Mose ngoma edikan ana Genesis ti baako. Mfitiase no Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase. Na asase yɛ sakasaka ne hunu. Na esum wɔ ebunu ani. Na Onyankopɔn honhom butu nsuo no ani. Na Onyankopɔn kaa sɛ, ɛnyɛ hann. Na ɛyɛ hann. Na Onyankopɔn hunu hann no sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn pae hann ne esum no mu. Na Onyankopɔn frɛ hann no sɛ awia. Na esum no deɛ ɔfrɛ no anadwo. Na adeɛ san, na adeɛ kyee, da a edi kan no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Ntrɛmu mmra nsuo no ntam, na ɛmɛpae nsuo ne nsuo mu. Na Onyankopɔn yɔɔ ahunumu ntrɛmu. Na ɔpae nsuo a ɛwɔ ntrɛmu no aseɛ ne nsuo a ɛwɔ ntrɛmu no so no mu. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ ntrɛmu no ɔsoro. Na adeɛ san, na adeɛ kyee, da a etia mmienu ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo a ɛwɔ ɔsoro aseɛ no mmoaboa ano wɔ faako, na wonhunu asase pɛsɛɛ. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ pɛsɛɛ no asase, na nsuo mu ano no ɔfrɛ no ɛpo. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mfumwura frɔmfrɔm, nhahan a ɛso aba, nnua a ɛso aduaba sɛdeɛ ne su tie a n'aba wɔ mu wɔ asase so. Na ɛyɛɛ sa. Na asase fifiri nwura, nhahane a ɛso aba sɛdeɛ ne su tie, ne nnua a ɛso aduaba a n'aba wɔ mu sɛdeɛ ne su tie. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nkanea mmra ɔsoro ntrɛmu no mu, na ɛmɛpae awia ne anadwo mu, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne bere nkyekyɛmu ne nna ne mfie, na ɛnyɛ nkanea wɔ ɔsoro ntrɛmu mu, na ɛnhran asase so. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn yɔɔ nkanea akɛseɛ mmienu no. Kanea kɛseɛ no, sɛ eni awia so, ne kanea ketewa no, sɛ eni anadwo so, ne nsoroma nso. Na Onyankopɔn de sisii ɔsoro ntrɛmu no mu sɛ ɛnhran asase so. Na eni awia ne anadwo so, na ɛmpae hann ne esum no mu. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so nnan no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo no nnɔre abɔdeɛ a ɛte aseɛ manyamanya, na ntakraboa ntu mfa asase so ɔsoro ntrɛmu no ani. Na Onyankopɔn bɔɔ nsuboa akɛseɛ ne abɔde a ɛte ase a ɛkeka ne ho a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ɛne nnoma a wɔwɔ ntaban nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn sɛ, monwo na monnɔ, na monyɛ ɛpo mu nsuo mu ma, na ntakraboa nnɔɔso asase so. Na adeɛ san, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so nnum ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mma abɔde a ɛtete aseɛ mfiri mmra, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ntɔteboa ne mmoa a wɔwea, ne asase so mmoadoma, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn yɔɔ asase so mmoadoma sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne afueboa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a wɔwea fam nyinaa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, momma yɛnyɛ onipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛsoɔ, na wɔne ɛpo mu mpataa ne ewiem nnomaa ne ntɔteboa ne asase nyinaa ne mmoa a wɔwea asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn bɔɔ onipa wɔ ne suban so. Nyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monwo na monnɔ, na monyɛ asase so ma, na monhyɛ so, na munni ɛpo mu mpataa ne wiem nnomaa ne mmoa a ɔkeka wɔn ho wɔ asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn kaa sɛ, hwɛ, mede nhahan a ɛso aba nyinaa a ɛwɔ asase nyinaa ani, ɛne nnua nyinaa a aduaba a n'aba wɔ mu mama mo, ɛnyɛ mo aduane. Na asase so mmoadoma nyinaa ne wiem nnomaa nyinaa ne mmoa a ɔwea asase so nyinaa a ɔkra a ɛte aseɛ wɔ wɔn mu no.
mede ahammoro mama wɔn sɛ oni. Na ɛyɛ sa, na Onyankopɔn hunu deɛ ɔyɛɛ nyinaa na hwɛ, ɛyɛ papa, na adeɛ san, na adeɛ kyɛn, da a ɛtɔ so 6 ne no. Genesis timienu. Na wowie ɔsoro ne asase ne emu asafo nyinaa bɔ. Na da a ɛtɔ so 7 no, Onyankopɔn wie n'adwuma a ɔyɛɛ no. Na da a ɛtɔ so 7 no, ɔhome firi n'adwuma a ɔyɛɛ nyinaa ho. Na Onyankopɔn hyiraa da a ɛtɔ so 7 no, na ɔtee ho, ɛfiri sɛ, ɛno mu na ɔhome firi n'adwuma a Onyankopɔn bɔɔyɛ na ɔyɛɛ nyinaa ho. Yenum ne ɔsoro ne asase a wɔn ntoatoasoɔ wɔ wɔn bɔ a wɔbɔɔ wɔn no mu. Ɛda a Awurade Nyankopɔn yɛɛ asase ne ɔsoro no, na afuo mu nnua nyinaa nya ma asase so, na afuo mu hahan nyinaa nya mfifiri, ɛfiri sɛ na Awurade Nyankopɔn nya ntɔ nsuo ngu asase so, na onipa a ɔbɛdɔ asase nni hɔ, na kusukuukuu firi asase so foroe, na ɛfɔɔ asase ani nyinaa. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene onipa, na ohun nkwa home gu ne hwene mu, na onipa yɛ ɔkra teasefoɔ. Na Awurade Nyankopɔn yɛ oturo bi wɔ Eden a ɛwɔ apueeɛ fam, na ɔde onipa a ɔnwono no tenaa hɔ. Na Awurade Nyankopɔn maa nnua ahodoɔ nyinaa wɔ hɔ a ɛyɛ fɛ, na ɛyɛ sɛ wodie fifiri asase no so, ne nkwa dua a esi turo no mfimfini, ne papa ne bɔne ho nimdeɛ dua. Na asuo bi firi Eden bɛfɔ turo no, na efiri hɔ ara na emu paapae yɛ Nsuterenan. Deɛ edi kan no din de Pison. Ɛno na ɛkonto ntwa Hawila asase a sika wɔ so no nyinaa ho. Na asase no so sika yɛ. Ɛhɔ na Bedola ne apopobibire boɔ wɔ. Na asu a etia mmienu no din de Gihon. Ɛno na ɛkonto ntwa Etiopia asase nyinaa ho. Na asu a ɛtɔ so 3 no ne Hidikel. Ɛno na ɛsene wɔ Asiria puyeɛ. Na asu a ɛtɔ so 9 ne Eufrate. Na Awurade Nyankopɔn de onipa no kodua Eden turom sɛ ɔnɔ na ɔnwɛn hɔ. Na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa no sɛ, turo mu ha nnua nyinaa di bi, na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua ne deɛ ni, ɛfiri sɛ da a wobɛdi bie no, wuo na wobɛwuo. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ, ɛnyɛ sɛ onipa nkotena, mɛyɛ ne nsɛsoɔ boafoɔ mama no. Na Awurade Nyankopɔn de dɔte anwuno wura mu mmoadoma nyinaa ne ewiem nnomaa nyinaa, na ɔde wɔn baa onipa no nkyɛn sɛ obehunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn. Na deɛ onipa de frɛ abɔde a ɛte ase biara no, ɛno ara ne ne din. Na onipa totoo ntɔteboa nyinaa ne ewiem nnomaa ne wura mu mmoadoma nyinaa din. Nanso onipa deɛ wɔanya ne nsɛsoboafoɔ ama no. Na Awurade Nyankopɔn maa Nahor tɔ onipa no so, na ɔdae, na oyii ne mpadeɛ mu baako, na ɔde nam tua anan mu. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a oyi firi onipa no mu no yɛ ɔbaa, na ɔde no brɛɛ onipa no. Na onipa no kaa sɛ, afei me nnompe mu dompe ne me honam mu nnam nie. Oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa, ɛfiri sɛ ɔbarima mu na oyii no firiɛ. Saa nti na ɔbarima begya ne gya ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbata ne yere ho, na wayɛ honam korɔ. Na wɔn baanu no deda adagya, onipa no ne ne yere, na wɔn ani ngu. Genesis timiɛnsa. Na ɔwɔ yɛ aniteɛ kyɛne wura mu mmoadoma a Awurade Nyankopɔn yɛɛ wɔn nyinaa. Na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, ampa ara Onyankopɔn aka sɛ, munni turom ha nnua nyinaa bi. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, turom ha nnua aba no yɛdi bi, nanso dua a esi turom no mfimfini no aba deɛ, Onyankopɔn aka sɛ, munni bi, nso momfa mo nsa nka na moanwu. Na ɔwɔ no ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, ɛnyɛ wuo na mobɛwuo. Onyankopɔn nim sɛ da a mobɛdi bie no, mo ani bɛbue, moayɛ sɛ Onyankopɔn ahu papa ne bɔne. Na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wodie, na ɛyɛ aniwa fɛ, na dua no yɛ akɔnnɔ, na ɛbɛte ani. Enti ɔtee n'aba bi, na odii, na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso, na odii. Na wɔn baanu ani buebuei, na ohunu sɛ ɔdeda adagya,
na ɔpempam borɔdoma hahan yɔ nkataanim fae. Na ɔtee Awurade Nyankopɔn nka sɛ ɔnam turo mu hɔ ɛwɔ anwummerɛ mfiri mu. Na onipa no ne ne yere kohunta firi Awurade Nyankopɔn anim. Wɔ turo mu hɔ nnua mu. Na Awurade Nyankopɔn frɛ onipa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wowɔ he? Na ɔse, metie wo nka wɔ turo mu hɔ no, mesuroe, ɛfiri sɛ meda adagya na mehuntae. Na ɔkaa sɛ, Hwan na wɔka kyerɛ wo sɛ woda adagya? Dua mehyɛɛ wo sɛ inni bie no na wadi yi. Na onipa no se, Ɔbaa wode no bɛkaa me ho no, ɔno na ɔmaa me dua no aba bie, na mediiɛ. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Adɛn na woyɛɛ saa? na ɔbaa no se, Ɔwɔ na ɛdaadaa me na mediiɛ. na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, Ɛnam sɛ wɔyɛ yei nti, wadome wo tɔteboa ne wura mu adome nyinaa mu. Wo yɛfono so na wobɛnanteɛ, na woadi dɔteɛ wo nkwa no nyinaa. Na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam, ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam. Ɔno na wɔbɛbɔ wo tiri, na wo nso woaka ne nantin. ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, Dɔ ne mɛma wo yaa ne wo nyinsɛn mu berɛ adɔɔso. Yaa mu na wobɛwo mma, na w'ani bɛgyina wo kunu, na wɔno na wobɛdi wo soɔ. na Adam deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ wotie wo yere ne, na wɔde dua a mehyɛɛ wo sɛ nnie no bie nti. Wo nti wadome asase. Yaa mu na wobɛdidi soɔ wo nkwa no nyinaa. Na nkasɛɛ ne nkyɛmsen na ɛbɛfifiri ama wo, na woadi afuo so ahahan. W'anim fifiri mu na wobɛdidi adi akɔsi sɛ wobɛsane akɔ dɔteɛ mu. Ɛfiri sɛ emu na woyii wo firii, na woyɛ dɔteɛ, na dɔteɛ mu na wobɛsane akɔ. na onipa too ne yere din Hawa, ɛfiri sɛ ɔno na wayɛ ateasefoɔ nyinaa na. Na Awurade Nyankopɔn yɛ nwoma ntadeɛ maa onipa ne ne yere de hyɛɛ wɔn. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ, Hwɛ, onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako, hunu papa ne bɔne. Na afei deɛ ɛbɛyɛ na wantene ne nsa ante nkwadua no nso bi anni antena ase daa nti. Awurade Nyankopɔn tuu no firi Eden turo mu hɔ sɛ ɔnkɔdɔ asase a ɔfaa no firi mu no. Na ɔpamoo onipa no, na ɔde kerubim ne ogyaframa afena a edi ahim besii Eden turo no anim. Apueyɛ fam sɛ wɔnwɛn nkwadua no ho kwan. Genesis 10:9. Na Adam hunu ne yere Hawa, na onyinsɛnee, na ɔwoo Kain, na ɔse, Awurade adaworo ma manya ɔbarima. Na ɔwoo ne nua Hebel kaa ne ho. Na Hebel yɛ odwanhwɛfoɔ, na Kain deɛ ɔyɛ okuafoɔ. Na ɛbaa sɛ nna bi akyiri no, Kain de afuom nneɛma bɛyɛɛ Awurade ayɛ. Na Hebel nso de ne nnuan mu mmakan ne wɔn a wɔadɔre no bi bɛmae. Na Awurade ani sɔɔ Hebel ne n'ayɛyɛdeɛ no. Nanso Kain ne n'ayɛyɛdeɛ deɛ, n'ani ansɔ. Na Kain bu fuw pii, na omunae. Na Awurade ka kyerɛɛ Kain sɛ, Adɛn nti na wobɔ afuo, na adɛn nti na wɔmuna yi? Sɛ woyɛ yie a anka w'anim rente anaa? Na sɛ woanyɛ yie a bɔne butu ɛpono ano, na wɔakyiri kwan na ɛrehwehwɛ, nanso di ne so. Na Kain ne ne nua Hebel kasae. Na ɛbaa sɛ ɔwɔ afuom no, Kain sɔre tiaa ne nua Hebel, na okum no. Na Awurade ka kyerɛɛ Kain sɛ, Ɛhe na wo nua Hebel wɔ? Na ɔse, Minim me nua sohwɛfoɔ ne me anaa? Na ɔse, Ɛdeɛn na woayɛ yi? Wo nua mogyaa ne team frɛ me firi asase so. Na afei wadome wo afiri asase a abue n'ano agye wo nua mogyaa afiri wo nsam no so. Sɛ wodɔ asase a, ɛrenkɔ so mma wo ne nnɔbae bio. Wobɛyɛ ɔkobɔni ne asesabɔni wɔ asase so. Na Kain ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Me bɔne so adeɛ so kyɛn sɛ metumi ma so a. Hwɛ, wapam me nnɛ afiri asase so, na mehu ntam afiri w'anim. Na mayɛ ɔkobɔni ne asesabɔni wɔ asase so. Na obiara a obehu me no, obeku me. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛno nti obiara a obekum Kain no, ɔbɛtɔ ne werɛ ahodoɔ nson. Na Awurade yɔɔ sɛnkyerɛnneɛ bi maa Kain, na obiara a obehu no no anku no.
Na Kain firi Awurade anim kɔe, na ɔkɔtenaa Nod asase so wɔ Eden apueyɛ. Na Kain hunu ne yere, na onyinsɛnee, na ɔwoo Henok. Na ɔkyekyeree kuro bi, na ɔde ne ba Henok dini too kuro no. Na wɔwoo Irad ma Henok, na Irad woo Mehuyal, na Mehuyal woo Metusal, na Metusal woo Lamek. Na Lamek faa mmaa baanu waree. Ɔbaako din de Ada, na deɛ ɔka ne ho no din de Sila. Na Ada woo Yabal. Ɔno na ɔyɛ ntomadan mu ne mmoa ho tenafoɔ agya. Na ne nua din de Yubal. Ɔno na ɔyɛ asankubɔfoɔ ne mmɛnhyɛnfoɔ nyinaa agya. Na Sila nso wɔ Tubal-Kain a ɔyɛ kɔbere ne dadeɛ adeɛ nyinaa atomfoɔ agya. Na Tubal-Kain ne nuabaa ne Naama. Na Lamek ka kyerɛɛ ne yerenom sɛ, Ada ne Sela, muntie me ne. Lamek yerenom, monyɛ asom amasɛm. Mikum ɔbarima sɛ opira me, na mikum aberanteɛ sɛ ɔborɔ me. Na sɛ wɔtɔɔ Kain so werɛ mprɛnson a, Lamek deɛ bɛyɛ 79. Na Adam hunu ne yere bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Set, aseɛ ne nsianan mu sɛ, Onyankopɔn de ɔba foforo asi me Hebel a Kain kum no anan mu. Na Set nso wɔwɔ ɔba maa no, na ɔtoo ne din Enos. Ɛberɛ no mu na ofiri aseɛ bɔɔ Awurade din. Genesis Tinum. Adam awɔ ntoatoasoɔ nwoma nie. Da a Onyankopɔn bɔɔ onipa no, ne suban so na ɔyɔɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn, na ohyiraa wɔn, na ɔtoo wɔn din onipa, ɛda a ɔbɔɔ wɔn no. Na Adam dii mfirihyia 130 na ɔwoo ɔba wɔ ne nsɛsoɔ so sɛ ne suban, na ɔtoo ne din Set. Na nna a Adam woo Set no akyiri no, odii yɛyɛ mfirinhyia 180. Na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Adam na a odii yɛ nyinaa yɛ mfie 930, na owui. Na Set dii mfirinhyia 105 na ɔwoo Enos. Na Set woo Enos no akyiri no, odii mfie 187, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Set nna nyinaa yɛ mfie 912, na owui. Na Enos dii mfirinhyia 90 na ɔwoo Kenan. Na Enos woo Kenan no akyiri no, odii mfie 115, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Enos nna nyinaa yɛ mfie 905, na owui. Na Kenan dii mfirinhyia 70 na ɔwoo Mahalalel. Na Kenan woo Mahalalel no akyiri no, odii mfie 140, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Kenan nna nyinaa yɛ mfie 910, na owui. Na Mahalalel dii mfirinhyia 65 na ɔwoo Yared. Na Mahalalel woo Yared no akyiri no, odii mfie 130, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Mahalalel nna nyinaa yɛ mfie 195, na owui. Na Yared dii mfirinhyia 162 na ɔwoo Henok. Na Yared woo Henok akyiri no, odii mfie 100, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Yared nna nyinaa yɛ mfie 962, na owui. Na Henok dii mfirinhyia 65 na ɔwoo Metusala. Na Henok woo Metusala no akyiri no, ɔne Onyankopɔn nantee mfirinhyia 300, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Henok nna nyinaa yɛ mfie 365. Na Henok ne Onyankopɔn nantee, na otu yerae, ɛfiri sɛ Onyankopɔn faa no kɔe. Na Metusala dii mfirinhyia 187 na ɔwoo Lamek. Na Metusala woo Lamek no akyiri no, odii mfie 782, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Metusala nna nyinaa yɛ mfie 969, na owui. Na Lamek dii mfirinhyia 182 na ɔwoo ba, na ɔtoo ne din Noa, na ɔkaa sɛ, Oyi na ɔbɛkyerɛ yɛn werɛ wɔ yɛn nnwuma ne yɛn nsa ano bere mu wɔ asase a Awurade adome no soɔ. Na Lamek woo Noa no akyiri no, odii mfie 595, na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Lamek nna nyinaa yɛ mfirinhyia 779, na owui. Na Noa dii mfirinhyia 500, na Noa woo Sem, Ham
ne Yafet. Genesis 10:9. Na nipa firi ase redɔɔso wɔ asase so na wɔwoo mmamaa maa wɔn no. Nyankopɔn mahunu nipa mmamaa sɛ wɔn ho yɛ fɛ, na ɔwareware wɔn mu biara a ɔpɛ. Na Awurade kaa sɛ, me honhom rentena onipa mu nkosi daa, ɛfiri sɛ ɔyɛ honam, enti wɔn nna nyɛ mfie 120. Nna no mu na abrane akɛseɛ wɔ asase so. Na akyire yi nso a Nyankopɔn mma kɔɔ nipa mmamaa ho na wɔwoo mma maa wɔn no. Yenum ne abrempɔne a wɔwɔ din firi teteete. Na Awurade hunu sɛ nipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so. Na wɔn akomam adwene nyinaa yɛ bɔne nko daa nyinaa. Na Awurade nuu ne ho sɛ ɔyɛɛ onipa wɔ asase soɔ. Na ɛyɛ no ya n'akoma mu. Na Awurade kaa sɛ, mɛpepa nnipa a mabɔ wɔn no afiri asase ani, ɛfiri onipa so kosi ntɔteboa ne mmoa a wɔwea ne wiem nnomaa so, ɛfiri sɛ menu me ho sɛ meyɔɔ wɔn. Na Noa deɛ onya adom Awurade anim. Yenum ne Noa awoɔ ntoatoasoɔ. Noa yɛ onipa tenenee a ɔyɛ pɛ wɔ ne brɛ so nnipa mu. Noa ne Onyankopɔn na ɛnanteeɛ. Na Noa wɔ mmabanim 3: Sem, Ham ne Yafet. Na asase asɛe wɔ Onyankopɔn anim. Na ɛneɛden ahyɛ asase so ma. Na Onyankopɔn hunu asase, na hwɛ, asɛe, ɛfiri sɛ honam nyinaa asɛe wɔn kwan wɔ asase so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, honam nyinaa wie yɛ aba m'anim, ɛfiri sɛ wɔn ani ɛden ahyɛ asase so ma. Na hwɛ, mɛsɛe wɔn ne asase. Fa ɔwawa yɛ adaka, na yɛ mpia wɔ adaka no mu. Na fa ɛhyɛ tare mu ne ho. Na sɛdeɛ ɛyɛ no nie, ne ntwimu basafa 3, ne trɛ basafa 50, ne kron basafa 30. Yɛ adaka no ho mpoma, kosi sɛ aka basafa baako na ɛduru soro. Na si adaka no ano pono ne nkyɛn mu, na yɛ nsamsoɔ 3, deɛ edi aseɛ, deɛ edi ntɛm, ne deɛ edi soro. Na hwɛ, mede nsuyiri bɛba asase so ma bɛsɛe honam a nkwa honhom wɔ mu nyinaa wɔ soro ase. Asase so ade nyinaa rebɛwuwu. Na me ne wo bɛpam ato hɔ, na woakɔ adaka no mu, wo ne wo mma, ne wo yere, ne wo mma yerenom. Na fa ade a ɛte aseɛ nyinaa, honam nyinaa mu 2, onini ne ɔbedeɛ, kɔ adaka no mu, na onya nkwa nka wo ho. Nnomaa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne ntɔteboa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne mmoa a ɔwe asase so nyinaa sɛdeɛ wɔn su teɛ. Wɔn nyinaa mu 2 mmra wo nkyɛn, na onya nkwa. Na wo deɛ, boaboa aduane a wodie nyinaa bi ano kɔ mu, na ayɛ wo ne wɔn aduane. Na Noa yɛ ɔsa, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no nyinaa no, saa ara na ɔyɛɔyɛ. Genesis 10:9. Na Awurade ka kyerɛɛ Noa sɛ, wo ne wo fie nyinaa, monkɔ adaka no mu, ɛfiri sɛ wo na mahu wo ɔteneneeni m'anim, awoɔ ntoatoaso yi mu. Mmoa a wɔn ho tie nyinaa mu, fa nsonson, ɛnini ne abedeɛ, na mmoa a wɔn ho ntie mu, fa 2, onini ne ɔbedeɛ. Ewiem nnomaa mu nso, nsonson, ɛnini ne abedeɛ. Na wɔn ase nya nkwa asase nyinaa ani, ɛfiri sɛ aka ɛha 7 na mato nsuo gu asase so adaduanan awia ne anadwo. Na mapepa deɛ ɛwɔ hɔ a mayɔ nyinaa afiri asase ani. Na Noa yɛɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no nyinaa. Na nsuyire no baa asase soɔ na Noa di mfirinhyia 600. Na nsu a ɛrebɛyere no nti, Noa ne ne mma, ne ne yere ne ne mma yerenom kɔɔ adaka no mu. Mmoa a wɔn ho teɛ ne mmoa a wɔn ho nteɛ ne nnomaa ne wɔn a wɔwe asase so nyinaa mu. 2 baa Noa nkyɛn adaka no mu. Onini ne ɔbedeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ Noa no. Na nanson akyiri no, nsuyire baa asase so. Noa nkwa mu afe a ɛtɔ so 600 mu, bosome a etia 2 so, bosome no dadu 9 so. Da no ara, ebunu kɛseɛ no nsuo ani nyinaa paepae, na ɔsoro mpoma buebue, na osuo tɔɔ asase so pii adaduanan awia ne anadwo. Saa da yi ara mu na Noa ne ne mma, Sem, Ham ne Yafet,
ne Noa yere ne ne mma yerenom baasa kɔɔ adaka no mu. Wɔn ne mmoadoma nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ ne ntɔteboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne ntuboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Nnomaa ne ntakraboa nyinaa baa Noa nkyɛn adaka no mu. Honam a nkwa home wɔ wɔn mu nyinaa mu mmienu, na wɔn a ɛbaeɛ no, honam nyinaa mu ani ne abedeɛ na ɛbaeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no, na Awurade too no mu. Na nsuyire no baa asase so adaduanan, na nsuo no dɔɔe, na ɛsoaa adaka no, na ɛmaa so firi asase so. Na nsuo no borɔ so na ɛyirii dodo wɔ asase so, na adaka no tɛɛ nsuo no ani. Na nsuo no borɔ so ara wɔ asase so, na ɛkataa mmepɔ atenten a ɛwɔ ɔsoro ase nyinaa so. Nsuo no borɔ so kɔɔ ɔsoro basafa dunum kataa mmepɔ so. Na honam a ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, nnomaa, ntɔteboa, wuram mmoa, mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, ne nnipa nyinaa, wɔn a nkwa honhom ahome wɔ wɔn hwenem, na wɔte asase pɛsɛɛ soɔ nyinaa wuwui. Na ɔpepaa biribiara a nkwa wɔ mu a ɛwɔ asase ani, ɛfiri nnipa so kosi ntɔteboa, ne mmoa a wɔwea ne ewiem nnomaa so. Na ɔpepaa wɔn firi asase so, na ɛkaa Noa nkɔ ne wɔn a wɔne no wɔ adaka no mu no. Na nsuo no boroo so wɔ asase so nna 150. Genesis 10:8. Na Onyankopɔn kaee Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntɔteboa nyinaa a wɔne no wɔ adaka no mu nyinaa. Na Onyankopɔn maa mframa bɔ faa asase so, na nsuo no ano brɛɛ ase, na ebunu no nsuo aniwa sisii, na ɔsoro mpoma mu totoe, na osu a ɛfiri soro no gyaee tɔ, na nsuo no twe firi asase so ara, na nna 150 akyiri no na nsuo no so rehwan. Na bosome a ɛtɔ so 7, bosome no da a ɛtɔ so 17 na adaka no kɔtaa Ararat mmepɔ soɔ. Na nsuo no kɔɔ so twe ara kosii bosome a ɛtɔ so 10 no so. Na bosome a ɛtɔ so 10 no, da a edi kan no na mmepɔ atifi deda adie. Na ɛno akyiri adaduanan no, Noa buee adaka no mpoma a ɔyɔɔɛ no. Na ɔsomaa anene, na ofiri adi, na odi akɔneaba de kosii sɛ nsuo no wee asase soɔ. Na ɔsomaa aburuburo firi ne nkyɛn sɛ ɔnkɔhwɛ sɛ nsuo no awe wɔ asase ani anaa. Nanso aburuburo no annya ne nan sibea, na ɔsane baa ne nkyɛn adaka no mu, ɛfiri sɛ nsuo no da so wɔ asase nyinaa ani. Na ɔtenee ne nsa faa no baa ne nkyɛn wɔ adaka no mu. Na ɔtwɛn nnanson bio, na ɔsomaa aburuburo firi adaka no mu bio. Na aburuburo no baa ne nkyɛn anwummerɛ, na hwɛ, ngudua hahan frɔmfrɔm tua n'ano. Na Noa hunu sɛ nsuo no awe asase so, na ɔtwɛn nnanson bio, na ɔsomaa aburuburo no, na wansane amma ne nkyɛn bio. Na afe a ɛtɔ so 601, bosome a edi kan no, da a edi kan no na nsuo no awe asase soɔ. Na Noa yii suhyɛ no firi adaka no so, na ɔhwɛe, na hwɛ, na asase ani awɔ. Bosome a etia 2 no, da a ɛtɔ so 27 no, na asase so awɔ koraa. Na Onyankopɔn kasa kyerɛɛ Noa sɛ, firi adaka no mu, wo ne wo yere ne wo mma ne wo mma yerenom a ɔka wo ho, mmoadoma a wɔka wo ho nyinaa a ɛfiri honam nyinaa mu, nnomaa ne ntɔteboa ne deɛ ɛwe asase so nyinaa ne wo mfiri adi, na ɔnyɛ asase so menyamenya, na wɔnwo na wɔnnɔɔso asase so. Na Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mma yerenom firi adi, mmoadoma nyinaa, wɔn a wɔwea nyinaa ne nnomaa nyinaa, deɛ ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn mmoa ban teɛ, firi adaka no mu firi adi. Na Noa si afɔrebɔkyia maa Awurade, na ɔfaa ntɔteboa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi ne nnomaa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi de wɔn bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ bɔkyia no so. Na Awurade tee afɔdeɛ no hwam, na Awurade kaa no n'akoma mu sɛ, onipa nti meremmɔ asase dua bio, ɛfiri sɛ onipa akoma mu adwene yɛ bɔne firi ne mmɔfraase. Na merensɛe deɛ ɛte aseɛ nyinaa bio, sɛdeɛ mayɛ yi. Na asase wɔ hɔ nyinaa, oguo ne wotwa, awɔ ne ahukuro, ɛsusɔ ne ɔpɛ,
awia ne anadwo rennyae da. Genesis 10:9. Na Onyankopɔn hyiraa Noa ne ne mma, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monwo na monnɔɔso, na monhyɛ asase so ma. Na mo huhu ne mo ho suro mmra asase so mmoadoma nyinaa, ne ewiem nnomaa nyinaa, deɛ awia fam nyinaa, ne ɛpo mu mpataa nyinaa so. Mo nsa na wɔde wɔn ahyɛ. Deɛ ɛkeka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa, ɛnyɛ mo aduane. Mede nyi nyinaa mama mo, sɛdeɛ mede nhamono memaa mo no. Nam a ɛwɔ ne kra, ɛne sɛ ne mogya mu nko na mu nie. Na mo mogya deɛ, mo kra nti mebisa. Aboa biara nsɛm na mebisa. Na onipa nsɛm, obiara a ɔyɛ ne nua mpo nsɛm, na mebisa onipa kra. Deɛ ohwie onipa mogya aguo no, onipa so na wɔnam behwie ne mogya aguo. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn suban so na wɔyɔɔ onipa. Na mo deɛ, monwo na monnɔ, na monyɛ asase so menyamenya, na monnɔɔso wɔ so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa ne ne mma a ɔka ne ho no sɛ, Na me nso hwɛ, merema mapam atim hɔ ama mo ne mo asefo a ebedi mo akyiri, ne akra a ɛtete ase a ɛka mo ho nyinaa, nnomaa, ntɔteboa ne asase so mmoadoma nyinaa a ɔne mo wɔ hɔ, wɔn a ɛfiri adaka no mu nyinaa. Na mama me ne mo apam yi agyina hɔ, sɛ meremfa nsuyiri me nsɛ honam nyinaa bio, na nsuyiri remma me sɛe asase bio. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Apam a merema no ada me ne mo ne akra ate asefo a ɛka mo ho nyinaa ntam akɔ na nsantene awoɔ ntoatoasoɔ no ho nsɛnkyerɛnne nie. Menya nkontɔn na mede masi mununkum mu, na ayɛ me ne asase ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na sɛ mede mununkum me ba asase so a, obehunu nyankontɔn no wɔ mununkum no mu. Na makae mapam a ɛwɔ me ne mo ne honam nyinaa mu akra ate asefoɔ ntam no. Na nsuo annane nsuyiri ansɛe honam nyinaa bio. Na nyankontɔn no bɛba mununkum mu. Na mahwɛ, na mede makae daa apam a ɛwɔ Onyankopɔn ne honam a ɛwɔ asase so nyinaa mu akra ate asefoɔ nyinaa ntam no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, Yei ne apam a mama no agyina me ne honam a ɛwɔ asase nyinaa ntam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na Noa mma a ofiri adaka no mu firi adie ne Sem, ne Ham, ne Yafet, na Ham ne Kanaan n'agya. Yenum ne Noa mma baasa no, wɔn mu na nipa firi petee asase nyinaa soɔ. Na Noa firi ase yɔɔ kuya, na ɔyɔɔ bobituro, na ɔnom nsa no bi, na ɔboroe. Na ɔda ne ntomadan mu a ne ho da hɔ. Na Kanaan agya Ham kohunuu n'agya adagya mu, na ɔkɔka kyerɛɛ ne nuanom baanu no wɔ adi hɔ. Na Sem ne Yafet faa ntoma, na wɔn baanu de gu wɔn matiri so nam nkyirinkyiri de kɔkataa wɔn agya adagya so, na wɔdanee wɔn ani kyerɛɛ akyire, na wɔanhunu wɔn agya adagya mu. Na Noa ani so tete firii ne nsaburo mu na ɔtee deɛ ne bakumaa no ayɛ no, ɔkaa sɛ, Wadome Kanaan, ɔbɛyɛ nkoa mu akoa ama ne nuanom. Na ɔkaa sɛ, Nhyira ne Sem Nyankopɔn Awurade, na Kanaan nyɛ wɔn akoa. Onyankopɔn ma Yafet asentrɛ, na ɔntena Sem ntomadan mu, na Kanaan nyɛ wɔn akoa. Na nsuyire akyiri no, Noa tena ase mfirinhyia 350, na Noa na odiiɛ nyinaa yɛ mfie 950, na owui. Genesis 10:10. Na yenum ne Noa mma, Sem, Ham, ne Yafet awɔ ntoatoasoɔ, na nsuyire no akyi wɔwɔ mma maa wɔn. Yafet mma nie: Goma ne Magog, ne Madai, ne Yawan, ne Tubal, ne Mesek, ne Tiras. Na Goma ma ne Askenas, ne Refat, ne Togama. Na Yawan ma ne Elisa, ne Tarsis, Kitim, ne Dodanim. Yenum mu na nsua no amanaman no firi kɔpete wɔn nsase so. Sɛdeɛ wɔn mu biara kasa ne wɔn mu suateɛ, wɔn amanaman mu. Na Ham ma ne Kus, ne Misrim, ne Put, ne Kanaan. Na Kus ma ne Seba, ne Hawila, ne Sabta, ne Rama, ne Sabteka. Na Rama ma ne Saba, ne Dedan. Na Kus woo Nimrod.
Na Kus wɔ Nimrod, ɔno na ofiri aseɛ yɛɛ otumfoɔ asase soɔ. Ɔno na ɔyɛ ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim. Enti na ɔka sɛ, ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim te sɛ Nimrod nie. Na n'ahenni mfitiaseɛ ne Babel, ne Erek, ne Akad, ne Kalne a ɛwɔ Senea asase soɔ. Asase no so na ofiri kɔɔ Asiria kɔkyekyere Niniwe, ne Rehobot ne Kala, ne Resen a ɛda Niniwe ne Kala ntam no, ɛne kuro kɛseɛ no. Na Misrim wɔ Ludim, ne Anamim, ne Lehabim, ne Naftuhim, ne Patrusim, ne Kasluhim a Filistifo firi wɔn mu, ne Kaftorim. Na Canaan wɔ n'abakan Sidon ne Het, ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ ne Gergasifoɔ, ne Hiwifoɔ ne Akifoɔ ne Sinifoɔ, ne Awadifoɔ ne Samarifoɔ ne Hamatifoɔ. Ɛno akyi na Kanaanfoɔ musua peteeɛ. Na Kanaanfoɔ hye firi Sidon koduru Gera de kosi Gasa koduru Sodom ne Gomora ne Adma ne Sebuem de kosi Lasa. Yenum ne Ham mma, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amanamanteɛ. Na wɔwɔ mama Sem a ɔne Heba ma nyinaa agya ne Yafet ne nua panin no nso. Sem ma ne Elam ne Asu ne Afasad ne Lud ne Aram. Na Aram ma ne Us ne Hul ne Geta ne Mas. Na Afasad wɔ Sela, na Sela wɔ Eba. Na wɔwɔ mma baanu ma Eba. Deɛ odi kan no din de Peleg, aseɛ ne nkyekyɛmu. Ɛfiri sɛ ne na mu na ɔkyekyɛɛ asase mu. Na ne nua din de Yoktan. Na Yoktan wɔ Almodad ne Selef ne Hasamawet ne Yera, ne Hadoram ne Usa ne Dikla, ne Obal ne Abimael ne Saba, ne Ofe ne Hawila ne Yobab. Yenum nyinaa ne Yoktan ma. Na wɔn tenabea firi Mesa koduru Sefa apueɛ bepɔ so. Yenum ne Samma, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amanamanteɛ. Yenum ne Noa ma musua, sɛdeɛ wɔn awɔ ntoatoasoɔ teɛ wɔ wɔn amanaman mu. Na efiri yenum mu na nsuyire no akyi amanaman petee asase soɔ. Genesis tidu baako. Na asase nyinaa sofoɔ yɛ anokorɔ kasakasakorɔ. Na wotuu kwan fa apueɛ no, wohunu asasetam bi wɔ Senea asase so, na wɔtenaa hɔ. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, Wiɛ, momma yɛnnwɔ ntayaa na yɛnto. Na ntayaa no yɛ wɔn aboɔ, na ama yɛ wɔn dɔteɛ. Ɛna wɔkaa sɛ, Wiɛ, momma yɛnkyekyere kuro, na yɛnto abantenten a n'atifi bɛduru soro, na yɛmfa nye din, na yɛanhwete asase nyinaa ni. Na Awurade duru bɛhwɛɛ kuro ne abantenten a nnipa mma retoɔ no. Na Awurade kaa sɛ, Hwɛ, ɔyɛ ɔman baako, na wɔn nyinaa kasakasa korɔ. Na deɛ wɔafiri aseɛ reyɛ nie. Na afei biribiara rentumi nsi wɔn deɛ osusu sɛ ɔbɛyɔ no biara ho kwan. Wiɛ, momma yɛnsane nkɔ hɔ, na yɛnkɔyɛ wɔn kasa basabasa. Na wɔn mu biara ante ne yɔnko kasa bi. Na efiri hɔnom na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ni, na wogyaee kuro no kyekyerɛ. Enti na wɔfrɛɛ hɔ Babel, aseɛ ne basabasa, efiri sɛ ɛhɔ na Awurade yɛɛ asase nyinaa kasa basabasa. Na efiri hɔ na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ani. Yenum ne Sem awoɔ ntoatoasoɔ. Sem di mfirinhyia 100 na ɔwoo Afasad, nsuyire no akyiri mfeɛ 2. Na Sem woo Afasad no akyiri no, odi mfeɛ 500 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Afasad di mfirinhyia 35 na ɔwoo Sela. Na Afasad woo Sela no akyiri no, odi mfeɛ 403 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Sela di mfirinhyia 30 na ɔwoo Eba. Na Sela woo Eba no akyiri no, odi mfeɛ 403 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Eba di mfirinhyia 34 na ɔwoo Peleg. Na Eba woo Peleg no akyiri no, odi mfeɛ 430 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Peleg di mfirinhyia 30 na ɔwoo Reu. Na Peleg woo Reu no akyiri no, odi mfeɛ 209 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Reu di mfirinhyia 32 na ɔwoo Serug.
na Reu woo Serug no akyiri no, odi mfeɛ 207 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Serug di mfirinhyia 30 na ɔwoo Nahor. Na Serug woo Nahor no akyiri no, odi mfeɛ 200 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Nahor di mfirinhyia 29 na ɔwoo Tera. Na Nahor woo Tera no akyiri no, odi mfeɛ 119 na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Tera di mfirinhyia 70 na ɔwoo Abram, Nahor ne Haran. Na yenum ne Tera awo ntoatoasoɔ. Tera woo Abram ne Nahor ne Haran. Na Haran woo Lot. Na Haran wuu n'agya Tera anim, asase a wɔwoo no soɔ no so, ɛne a ɛwɔ Kaldea. Na Abram ne Nahor waree yerenom. Abram yere din de Sarai, na Nahor yere din de Milka a ɔyɛ Haran babaa. Na Haran yɛ Milka ne Iska agya. Na Sarai yɛ obonini, onni ba. Na Tera faa ne ba Abram ne ne ba Haran ba Lot ne n'ase Sarai, ne ba Abram yere, na ɔne wɔn firi a ɛwɔ Kaldea sɛ wɔrekɔ Kanaan asase so. Na oduru Haran no, wɔtenaa hɔ. Na Tera na yɛ mfeɛ 205, na Tera wuu wɔ Haran. Genesis 12. Na Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, wo deɛ, firi w'asase so ne w'abusua mu, ne w'agya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so. Na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ, na mehyira wo, na mama wo din aso. Na woayɛ nhyira, na mehyira wɔn a wohyira wo, na wɔn a wɔdome wo no, mɛdome wɔn. Na wo mu na wobehyira asase so mmusua nyinaa. Na Abram kɔe sɛdeɛ Awurade kasa kyerɛɛ no no. Na Lot ne no kɔe. Na Abram firi Haran no, na wadi mfeɛ 75. Na Abram faa ne yere Sarai ne ne nuaba Lot ne wɔn ahode a wanya nyinaa ne akra a wanya wɔ Haran. Na ofiri hɔ sɛ ɔrekɔ Kanaan asase so. Na woduru Kanaan asase so. Na Abram twam asase no so koduru baabi a wɔfrɛ hɔ Sikem, koduru More ahahan pɔ ho. Nso berɛ no mu, na Kanaanfoɔ wɔ asase no so. Na Awurade yii ne ho kyerɛɛ Abram kaa sɛ, w'asefoɔ na mede asase yi bɛma wɔn. Na osii afɔrebɔkyia wɔ hɔ maa Awurade a oyii ne ho kyerɛɛ no no. Na otutu firi hɔ kɔɔ Betel apueɛ bepɔ bi so. Na osii ne ntomadan a Betel da atɔeɛ, na Ai da apueɛ. Na osii afɔrebɔkyia maa Awurade wɔ hɔ. Na ɔfrɛɛ Awurade din. Na Abram di atutena ara kɔɔ anafoɔ fam. Na ɛkɔm baa asase no so. Na Abram sane kɔtenaa Misraim kɔyɛɛ ɔhɔhoɔ wɔ hɔ, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den asase no so. Na ɔreyɛ aduru Misraim asase soɔ no, ɔka kyerɛɛ ne yere Sarai sɛ, hwɛ, minim sɛ woyɛ ɔbaa a wo ho yɛ fɛ, na sɛ Misraimfoɔ hu wo a, wɔbɛka sɛ, ne yere nie, na wakumi, na wama woatena ase. Enti ka sɛ, me nua ne wo, na wo nti wayɛ me yie, na wo nti me kra atena ase. Na Abram duru Misraim no, Misrifoɔ hunu ne yere no sɛ ne ho yɛ fɛ sɛ. Na Farao atitiri hunu no, na ɔkɔkamfoo no kyerɛɛ Farao, na ɔbɛfaa ɔbaa no kɔɔ Farao fie. Na ne nti ɔyɛɛ Abram yie, na onyaa nnwan ne anantwie ne mfunumu ne nkoa ne mfena ne mfunumbedeɛ ne yoma. Na Abram yere Sarai ho asɛm no nti, Awurade de ɔha kɛseɛ haa Farao ne ne fie. Na Farao frɛɛ Abram kaa sɛ, ɛdeɛ na wayɛ me? Adɛn nti na woanka nkyerɛ me sɛ ɔyɛ wo yere? Adɛn nti na wo se ɔyɛ me nua? Anka merefa no ma aware no, na afei hwɛ, wo yere nie, fa no na kɔ wo kwan. Na Farao tuo nnipa maa no sɛ wonkogya no ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Genesis 12. Na Abram firi Misraim, ɔno ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa, ne Lot nso, baa anafoɔ fam. Na Abram anya ne ho sɛ mmoa ne dwetɛ ne sika mu. Na odi atutena firi anafoɔ fam koduru Betel, deɛ aka ne na ne ntomadan sii no, wɔ Betel ne Ai ntam, deɛ afɔrebɔkye a osii wɔ hɔ kane no wɔ. Na Abram frɛɛ Awurade din wɔ hɔ.
Na Lot nso a ɔne Abram nam no wɔ enwan ne anantwie ne ntomadan. Na asase no nso mma wɔn sɛ wɔbɛtena faako. Efiri sɛ wɔn ahodeɛ dɔɔso sɛ, enti wɔantumi antena faako. Na akasakasa baa Abram mmoahwɛfoɔ ne Lot mmoahwɛfoɔ ntam. Na bere no mu na Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ tete asase no so. Na Abram ka kyerɛɛ Lot sɛ, mesrɛ wo, ma akasakasa mma me ne wo ntam, ne me mmoahwɛfoɔ ne wo mmoahwɛfoɔ ntam, na yɛyɛ anuanom. Ɛnyɛ asase no nyinaa na da w'anim yi. Mesrɛ wo, twe wo ho firi me ho. Sɛ wofa benkum a, mɛfa nifa, na sɛ wofa nifa a, mɛfa benkum. Na Lot maa n'ani so hwɛɛ Yordan kanko nyinaa, sɛ ne nyinaa so wɔ nsuo, ansa na Awurade resɛe Sodom ne Gomora no. Te sɛ Awurade turo, te sɛ Misraim de beduru Soa. Na Lot yii Yordan kanko no nyinaa, na otutu faa apueeɛ fam, na anuanom no dii mpaapaemu. Abram tenaa Kanaan asase so, na Lot deɛ, ɔtenaa Yordan kanko no nkuro mu. Na otutuu ne ntomadan ara de koduruu Sodom. Nso na Sodomfoɔ yɛ abɔnefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ kɛse Awurade anim. Na Lot tee ne ho firi Abram ho no, Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, Ma w'ani so, na firi deɛ wowɔ hɔ hwɛ atifi fam, ne anafoɔ fam, ne apueɛ ne atɔeɛ. Na asase a wohu yi nyinaa, wo ne w'asefoɔ na mede bɛma mo daa. Na mɛma w'asefoɔ adɔɔso sɛ asase so mfuturo. Na sɛ wobitumi kan asase so mfuturo a, ɛneɛ na wobitumi akan w'asefoɔ nso. Sɔre, fa asase no tɛntɛn ne tɛtrɛtɛ mu, na wo na mede bɛma wo. Na Abram tutuu ne ntomadan, na ɔbɛtenaa mammerɛ pɔ a ɛwɔ Hebron no mu, na osii afɔrebɔkyia maa Awurade wɔ hɔ. Genesis Tidunan. Na Siniahene Amrafel, Elasahene Ariok, Elamhene Kedolama, ne Amanamanhene Tidial breso. Wɔne Sodomhene Bera ne Gomorahene Bisa, Admahene Sinab, ne Seboimhene Semaba, ne Bela ɛne Sowahene Diako. Yenum nyinaa behyiaa Sidim bɔnhwa mu. Ɛno ne ɛnkyene po no. Mfirinhyia 12 na wɔsom Kedolama. Na afe a ɛtɔ so 12 no, wɔtee atua. Na afe a ɛtɔ so 14 no, Kedolama ne ahemfo a ɔkeka ne ho no bekum Rafam wɔ Asterot Karnaim, ne Susifoɔ wɔ Ham, ne Emifoɔ wɔ Kiriataim mpaprɛ so, ne Horifoɔ wɔ wɔn bepɔw Seir so de kosii El Parane a ɛwɔ ɛsrɛ soɔ no. Na wɔsane baa En-Mispat ɛne Kades, na wɔka Amalekfoɔ asase nyinaa ne Amorifoɔ nso a wɔte Haseson Tama no gui. Na Sodomhene ne Gomorahene ne Admahene, ne Seboimhene ne Bela ɛne Sowahene firi bae. Na wɔne Elam hene Kedolama ne Amanamanhene Tidial, ne Siniahene Amrafel, ne Elasahene Ariok, de bɛbɔɔ ani wɔ Sidim bɔnhwa mu. Ahemfo baanane a ɔreko atia baanum. Na Sidim bɔnhwa mu yɛ ama amena ara nko. Na wɔkaa Sodom ne Gomora ahemfo gui. Na wɔtotɔɔ wɔ hɔ. Na wɔn a aka no dwane kɔɔ bepɔ so. Na wɔfaa Sodom ne Gomora nneɛma nyinaa ne wɔn nnuane nyinaa de sim kɔe. Na wɔfaa Abram nuaba Lot a ɔte Sodom ne n'ahodeɛ kɔe. Na odwanefoɔ bi bɛka kyerɛɛ Hebrini Abram a ɔte Amorini mammerɛ Eskol ne Ane ne nua po mu, nso na ɔne Abram wɔ apam. Na Abram tee sɛ wafa ne nua domum no. Wɔde ne mmamarima a wawo wɔn wɔ ne fie 318 tuu ɔsa tii wɔn koduruu Dan. Na ɔne ne nkoa kyɛɛ wɔn humu baa wɔn so anadwo. Na ɔbobɔɔ wɔn, na ɔtaa wɔn koduruu Hoba a ɛda Damasko benkum no. Na ɔde nneɛma no nyinaa ne ne nua Lot, ne ne nneɛma ne mmaa no nso ne nkurɔfoɔ no sane bae. Na ɔsane firi Kedolama ne ahemfo a ɛkeka ne ho no kum no reba no. Sodomhene firi kohyia no wɔ Sawe bɔnhwa a ɛne ɔhene bɔnhwa no mu. Na Salemhene Melkisedek de paano ne bobesa brɛɛ no. Na ɔyɛ ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfo. Na ohyiraa no sɛ,
ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no nhyira nka Abram, na nhyira ne ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔde w'atamfoɔ ahyɛ wo nsa. Na Abram maa no nneɛma no nyinaa mu ntotosoɔ 2. Na Sodom hene ka kyerɛɛ Abram sɛ, fa nnipa no ma me na fa ahodeɛ no. Na Abram ka kyerɛɛ Sodom hene no sɛ, memma me nsa so mekyerɛ Awurade, ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no, sɛ efiri asaawa so de kosi mpaboa nhoma soɔ, meremfa biribiara a ɛyɛ wo deɛ. Na woanka sɛ, me na mama Abram anya ne ho. Gye deɛ mmeranteɛ no adie no nko, ne mmarima a wɔne me kɔɛ no, ane Eskol ne Mamrɛ kyɛfa, wɔn na ma wɔmfa wɔn kyɛfa. Genesis 15. Nsɛm yi akyi no, Awurade asɛm baa Abram nkyɛn anisoadehunu mu sɛ, Nsuro, Abram, me ne wo kyɛm, na w'akatua bɛdɔɔso pii. Na Abram se, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛn na wode bɛma me? Menni ba na menam, na deɛ ɔbɛfa me fie adie ne Damaskoni Eliezer. Na Abram se, hwɛ, me deɛ wɔama me asefoɔ, na hwɛ, me fie nipa na obedi m'adeɛ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, Ɛnyɛ oyi na obedi w'adeɛ, na deɛ obɛfiri wo ara wo yam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde no firi adi kaa sɛ, hwɛ ɔsoro yi, na kan nsoroma so wobɛtumi akan anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ w'asefoɔ bɛyɛ no no. Na ɔgye Awurade dii, na obuu yei sɛtenene maa no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Me ne Awurade a ɔde wo firi Ur a ɛwɔ Kaldea no, sɛ mede asase yi bɛma wo sɛ awunyadeɛ. Na ɔse, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛn na mede behu sɛ menya? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, fa nantwie ba a wɔde mfeɛ 3, ne abirekyi a wɔde mfeɛ 3, ne odwennini a wɔde mfeɛ 3, ne anyankuku ne aborɔnoma ba brɛ me. Na ɔde yɛn nyinaa brɛ no, na ɔpaapae wɔn mu mmienu. Na ɔde afaafa no kyerɛkyerɛɛ animu totoo hɔ, na nnomaa no deɛ wampaepae wɔn mu. Na nnomaa a wɔdi nam besisii mmoa afunu no so. Na Abram pamoo wɔn. Na owia reyɛ akɔtɔ no, Abram daa nahɔɔ, na hwɛ, ehu ne esum kabii duru no so. Na ɔka kyerɛɛ Abram sɛ, hunu ampa ara sɛ w'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ asase a ɛnyɛ wɔn deɛ so, na wasom wɔn, na wɔbɛha wɔn mfirinhyia 400. Na wɔn a wɔbɛsom wɔn no, mebu wɔn atɛn, na akyire yi no, wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ. Na wo deɛ, wobɛkɔ w'agyanom nkyɛn asomdwoe mu, na wasie wo nkɔkoraberɛ pa mu. Na wɔn ntoatoasoɔ 9 mu na wɔbɛsane aba ha, ɛfiri sɛ Amorifoɔ amumuyɛ nya nnuri. Na owia tɔe na esum kusuu duruiɛ no, hwɛ, fononoo a efiri wisie ne gyaframa a ɛdrɛ bɛfaa afaafa no ntam. Da no ara na Awurade ne Abram pam sɛ, w'asefoɔ nam de asase yi mama wɔn efiri Misraim asubɔnten ho de kosi asubɔnten kɛseɛ, Efrit asubɔnten no so, Kenifoɔ ne Kenisifoɔ ne Kadmonifoɔ, ne Hetifoɔ ne Perisifoɔ, ne Refemfoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Gergasifoɔ ne Yebusifoɔ. Genesis 16. Na Abram yere Sarai nwoma no. Na ɔwɔ afenaa bi a ɔyɛ Misraimni a ne din de Hagar. Na Sarai ka kyerɛɛ Abram sɛ, hyɛ Awurade asi ma wɔn ho kwan, enti kɔm afenaa nkyɛn ebi a menya ne ho mma. Na Abram tie Sarai. Na Abram tenaa Kanaan asase so mfirinhyia 10 no. Abram yere Sarai faa n'afenaa a ɔyɛ Misraimni no de no maa ne kunu Abram awadeɛ. Na ɔkɔɔ Hagar ho, na onyinsɛnee. Na ohunu sɛ wanyinsɛn no, obu n'awura animtia. Na Sarai ka kyerɛɛ Abram sɛ, asɛmmɔne a wadi me da wo so. Me na mede m'afenaa mato wo kukum, na ohuu sɛ wanyinsɛn nti obu me animtia. Awurade mmu me ne wo ntam atɛn. Ɛna Abram ka kyerɛɛ Sarai sɛ, hwɛ, w'afenaa wɔ wo nsam, yɛ no sɛdeɛ ɛyɛ w'ani soɔ. Na Sara brɛ no ase, na odwane firi ne nkyɛn. Na Awurade bɔfo hunu no nsuo aniwa bi ho wɔ ɛsrɛ so, sɛ kwan so, nsuo aniwa no ho.
na ɔkaa sɛ, Hagar, Sara afena, wofiri he na woreba, na worekɔ he ni? Na ɔse, Mifiri m'awura Sara anim na meredwane. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Sane kɔ w'awura nkyɛn, na kɔbrɛ wo ho ase hyɛ ne nsa ase. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Dɔ na mɛma w'asefo adɔ, na dodoɔ nti ɔrentumi nkan wɔn. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, woanyinsɛn, na wobɛwo ɔba, na wobɛto ne din Ismael, aseɛ ne Onyankopɔn tie. Ɛfiri sɛ, Awurade ate w'amanehunu, na ɔbɛyɛ onipa a ɔte sɛ ɛserɛ so afunumu. Ne nsa bɛtie nnipa nyinaa, na nnipa nyinaa nsa atia no, na ɔbɛtena ne nuanom nyinaa anim. Na ɔfrɛɛ Awurade a ɔne no kasaeɛ no din sɛ, Wone Onyankopɔn a ohunu adeɛ. Na ɔse, Mahunu deɛ ohumi na mpa. Enti wɔfrɛɛ asubura no sɛ Beer-lahai-roi, aseɛ ne ɔteasefo a ohumee no abura. Hwɛ, ɛwɔ Kades ne Bered ntam. Na Hagar wɔ ɔba maa Abram, na Abram frɛɛ ne ba a Hagar woo no Ismael. Na Hagar woo Ismael maa Abram no. Na Abram adi mfie 86. Genesis tidunson. Na Abram dii mfirinhyia 90 no, Awurade yii ne ho kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn twedi ampɔn, nante m'anim na yɛ pɛ, na mɛma mapam ada me ne wo ntam, na mama wadɔ kɛseɛ no ara. Na Abram de n'anim butuu fam, na Onyankopɔn ne no kasaa sɛ, Me deɛ, hwɛ, mapam da hɔ ma wo, na mɛyɛ wo aman pii agya, na ɔremfrɛ wo din Abram, aseɛ ne agya a wama no so bio, na mmom ɔbɛfrɛ wo Abraham, aseɛ ne nipakuo agya, ɛfiri sɛ mayɛ wo aman pii agya, na mɛma wadɔ pii pa, na mɛyɛ wo aman, na ahemfo afiri wo mu, na mɛma me ne wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no apam agyina wɔ wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu, na ayɛ daa apam, na mayɛ wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no Nyankopɔn, na mede asase a woyɛ so hɔ yi, Kanaan asase nyinaa, bɛma wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri, sɛ daa awunyadeɛ, na mayɛ wɔn Nyankopɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Wo deɛ, di m'apam so, wo ne w'asefo a ebedi w'akyi, wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu. Yei ne me ne w'asefo a ebedi w'akyi no ntam apam wɔ mo ni soɔ. Ontwitwa mo mmarima nyinaa twetia, na montwitwa mo ho twetia, na ayɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na ɔbabarima biara a wadi na ɔtwe no, montwa ne twetia, mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Deɛ wawo ne fie ne deɛ wɔde sika tɔɔ no wɔ hɔhoɔ biara a ɔnyɛ w'aseni nkyɛn. Twa ne twa deɛ wawo no wɔ fie ne deɛ wode wo sika tɔɔ no ntwetia, na mapam atena mo honam mu sɛ daa apam. Na ɔbarima amomonoto biara a ɔntwa ne twetia no, saa onipa no, obetwa no afiri ne man mu, wato mapam. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Wo yere Sarai deɛ, mfrɛ ne Sarai bio, na mmom Sara, aseɛ ne ɔhene babaa. Na mehyira no, na mama wo ne mu ɔba nso, na mehyira no, na ɔbɛyɛ aman ahemfo bɛfiri ne mu. Na Abraham de n'anim butuu fam seree, na ɔkaa no n'akoma mu sɛ, Wɔbɛwo ɔba ama deɛ wadi mfirinhyia 100, na Sara a wadi mfe 90 no bɛwo anaa? Na Abraham ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, O sɛ Ismael benya w'anim nkwa. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Ampaniampa wo yere Sara bɛwo ɔba ama wo, na wato ne din Isak, aseɛ ne Seruia. Na mɛma me ne no apam agyina, ayɛ daa apam ama n'asefo a ebedi n'akyiri no. Na Ismael ho deɛ, matie wo. Hwɛ, mehyira no, na mama no awo, na wadɔɔso pii pa, atitiri 12 na ɔbɛwoɔ, na mayɛ no ɔman kɛseɛ. Na mapam deɛ, me ne Isak a Sara bɛwo no ama wɔ afida sɛsɛɛ no, na ɛbɛpam ama no ogyina. Na ɔne no wie kasa no, Onyankopɔn firi Abraham nkyɛn kɔɔ ɔsoro. Na Abraham faa ne ba Ismael ne wɔn a wawo wɔn wɔ ne fie nyinaa ne wɔn a ɔde ne sika tɔɔ wɔn nyinaa. Abraham fiefoɔ mu mmarima nyinaa, na otwitwaa wɔn twetia da no ara.
sɛdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no no. Na Abraham adi mfirinhyia 90 na wotwaa no twetia. Na ne ba Ismael adi mfie 13 na wotwaa no twetia. Da no ara na wotwitwaa Abraham ne ne ba Ismael twetia. Na ne fiefo nyinaa, wɔn a wɔwoo wɔn ne fie ne wɔn a wɔde sika totɔɔ wɔn wɔ ahɔhoɔ nkyɛn, wɔtwitwaa wɔn twetia kaa ne ho. Genesis ti 18. Na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no wɔ Mamrɛ po mu, na ɔte ne ntomadan pono ano awia ketee. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ, mmarima baasa abegyina ne ntentensoɔ. Na ohunu wɔn no, ofiri ne ntomadan pono ano tuu mmirika kohyiaa wɔn, na ɔkotoo fam kaa sɛ, Awurade, sɛ manya w'anim anuonyam a, mesrɛ wo, nsan w'akoa ho nkɔ. Ma wɔnkɔsa nsuo kakra bi mmra, na monhohoro mo nan ase, na monhome dua yi ase, na merekɔ makɔfa paano kakra maba, na mode adwodwo mo akoma, na ɛno akyiri no moakɔ, na enti na mobɛfaa mo akoa nkyɛn yi. Na ɔse, yɛ sɛdeɛ waka yi. Na Abraham yɛ ntɛm kɔɔ Sara nkyɛn ntomadan mu kaa sɛ, yɛ ntɛm, fa sikyiresam pa susukura 3 fete to tatare. Na Abraham tuu mmirika kɔɔ anantwie mu kɔkyeree nantwie ba a ɔyɛ bɛtɛɛ, na ɔyɛ, na ɔde maa abɔfra bi, na ɔyɛ ntɛm siesie no. Na ɔfaa nufusuo anisradeɛ ne nufusuo ne anantwie ba a osiesie no, na ɔde besii wɔn anim, na ɔno deɛ, ogyinaa wɔn anim dua no ase, na odidii. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo yere Sara wɔ he? Na ɔse, hwɛ, ɔwɔ ntomadan mu. Na ɔkaa sɛ, ampa ara, mɛsane maba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ, na hwɛ, wo yere Sara anya ɔba. Na Sara tee no ntomadan pono a ɛwɔ n'akyiri no ano. Na Abram ne Sara nyinaa anyini, na wadi mfirinhyia pii, na deɛ ɛyɛ mmaa no to atwa wɔ Sara ho. Enti Sara seree ne mu kaa sɛ, sɛ menya awi abere wabɔ, na mewura nso abɔ akɔkora yi, na menya anigyeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Abraham sɛ, adɛn nti na Sara seree sɛ, ampaniampa ara manyini yi mɛwo ɔba. Biribi yɛ Awurade yɔna. Bere a mahyɛ no, mɛsane aba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ, na Sara anya ɔba. Na Sara sanee sɛ, menseree, ɛfiri sɛ na osuro, na ɔse, Dabi, na wasere. Na mmarima no sɔre firi hɔ danee wɔn ani kyerɛɛ Sodom, na Abraham ne wɔn kɔkogyaa wɔn kwan. Na Awurade kaa sɛ, memfa deɛ merebɛyi mi nsie Abraham anaa? Ɛfiri sɛ ampa ara Abraham bɛyɛ ɔman a ɛso a ɛyɛ den, na ne mu na wobɛhyerɛ wiase aman nyinaa. Na mahu no, mayi no sɛ ɔnhyɛ ne ma ne ne fiefo a ebedi n'akyiri sɛ onni Awurade kwan so, nyɛ tenenee ne atɛntenenee adeɛ. Na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba ne so. Na Awurade kaa sɛ, Sodom ne Gomora nteamu so, na wɔn ne bɔne yɛ durududu nti, merisane ma kɔhwɛ sɛ wɔayɔ sɛdeɛ nteamu a eduru me nkyɛn no teɛ anaa. Na sɛ ɛnte saa a mehu. Na mmarima no danee wɔn ani firi hɔ kɔɔ Sodom. Na Abraham deɛ, na ɔda so gyina Awurade anim ara. Na Abraham twe bɛn kaa sɛ, wobɛpra ɔteneneeni ne abɔnefo abɔ mu agu anaa? Ebia sɛsɛ ateneneefoɔ 50 wɔ kuro no mu, anka wobɛpra wɔn agu. Na ateneneefoɔ 50 a ɛwɔ kuro no mu nti wɔremfa mfiri kuro no anaa? Yei mpare wo sɛ wobɛdi saa asɛm yi, sɛ wobɛkum ɔteneneeni ne abɔnefo afra, na ɔteneneeni ayɛ sɛ ɔbɔnefoɔ. Yei mpare wo. Deɛ obu asase nyinaa atɛn no remmu atɛntenenee anaa? Na Awurade kaa sɛ, sɛ mehunu ateneneefoɔ 50 Sodom kuro mu a, wɔn nti mede bɛfiri kuro no nyinaa. Na Abraham buaa sɛ, hwɛ, meyɛ mfuturo ne nsodeɛ, nanso masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa. Ebia na aka ateneneefoɔ 50 no so 5. Anka 5 nti wobɛsɛe kuro no nyinaa. Na ɔse, sɛ mehunu aduane 5 wɔ hɔ a merensɛe hɔ. Na ɔtoaa so kasa kyerɛɛ no bio sɛ, ebia bɛhu aduane wɔ hɔ. Na ɔse,
aduanan no nti merenyɔ. Ɛna ɔkaa sɛ, ma Awurade bu mfu na ma me nkasa ebia obehu aduasa wɔ hɔ. Na ɔse, sɛ mehunu aduasa wɔ hɔ a merenyɔ. Na ɔkaa sɛ, hwɛ masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa ebia wobehu aduonu wɔ hɔ. Na ɔse, aduonu no nti merensɛe hɔ. Na ɔkaa sɛ, ma Awurade bu mfu na me nkasa prɛko pɛ yi ebia wobehu edu wɔ hɔ. Na ɔse, edu no nti merensɛe hɔ. Na Awurade ne Abraham wie ɔkasa no, ɔkɔe, na Abraham sane baa ne fie. Genesis tidum-krono. Na abɔfoɔ baanu no duru Sodom anwummerɛ. Na Lot te Sodom kuropɔn ano. Na Lot hunuu wɔn no, ɔsɔre kohyiaa wɔn, na ɔde n'anim butuu fam kaa sɛ, me wuranom, mesrɛ mo, momma no mmra mo akoa fie mɛsoɛ anadwo yi, na monhoro mo nan ase, na anɔpatutu mu asɔre akɔ mo kwan. Na wɔse, daabi, na yɛbɛda abɔntene so. Na ɔsrɛɛ wɔn dendenden, na ɔmanee ne nkyɛn baa ne fie, na ɔtoo wɔn pono, na ɔtoo apiti maa wodii. Na wonya nkɔdaeɛ no, kurom hɔfoɔ, Sodomfoɔ betwaa ɛdan no ho hyiae. Efiri mmɔfra so kosi mpanimfoɔ so, ɔman mu no nyinaa. Na wɔfrɛɛ Lot ka kyerɛɛ no sɛ, na Lot firi kɔɔ wɔn nkyɛn ɛpono no ano, na ɔtoo ɛpono no mu wɔ n'akyi, na ɔkaa sɛ, anuanom mesrɛ mo, monnyɛ bɔne sa. Hwɛ, mewɔ mmabaa baanu a wɔnhunu ɔbarima. Momma memfa wɔn memfiri me mmerɛ mo, na monnya wɔn sɛdeɛ ɛyɛ mo ani so. Na mmarima yi nko deɛ, monnyɛ wɔn hwee. Na ɛno nti na ɔbaa me suhwɛ nwinase yi. Na wɔkaa sɛ, twe wo ho firi hɔ. Na wɔse, saa onipa yi ba bɛyɛ ɔhɔhoɔ, ɛna afei ɔpɛ sɛ ɔyɛ otemmufoɔ yi. Afei yɛbɛyɛ wo bɔne akyɛn wɔn. Na wɔhyɛ ɔbarima Lot so denden twe baa sɛ wobebu ɛpono no. Na mmarima no tenee wɔn nsa twee Lot baa wɔn nkyɛn wɔ ɛdan no mu, na wɔtoo ɛpono no mu. Na nnipa a wogyina ɛpono no ano deɛ, wofirafira wɔn ani firi nketewa so kosii akɛseɛ so. Na wɔhwehwɛɛ ɛpono ano kwan brɛe. Na mmarima no ka kyerɛɛ Lot sɛ, wowɔ obi wɔ ha ka wo ho, aseɛ anaa mmabarima anaa mmamaa anaa biribiara a wowɔ wɔ kuro yi mu. Na momfiri ha, na yɛrebɛsɛe ha, ɛfiri sɛ wɔntie mu so Awurade ani. Na Awurade asoma yɛn sɛ yɛmmɛsɛe ha. Na Lot firi adi ne ne nsenom a wɔrebɛware ne mmammaa no kɔkasaa sɛ, monsɔre mfiri ha, na Awurade rebɛsɛe kuro yi. Nanso ɔyɛɛ ne nsenom ani so sɛ obi a ɔredi fɛw. Na adeɛ reyɛ akye no, abɔfoɔ no piapia Lot sɛ, sɔre, fa wo yere ne wo mmabaa baanu a wɔwɔ ha no kɔ. Anyɛ saa, wɔbɛsɛe wo, ɔman yi amumuyɛ mu. Na ɔtwentwɛn ne nan ase no, mmarima no sosɔɔ ɔne ne yere ne ne mmammaa baanu no nsa, ɛfiri sɛ Awurade rebehu no mmɔbɔ. Na wɔde no firi adi gyaa no kuro no akyi. Na wɔde wɔn firi adie no, wɔkaa sɛ, dwane gye wo kra nkwa, ɛnhwɛ w'akyi, nso ɛnyina ka nkwa yi mu baabiara. Bepɔ so na dwane korɔ, anyɛ saa a wɔbɛsɛe wo. Na Lot ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ao, wowura, mma no nyɛ sa. Hwɛ, w'akoa anyɛ w'anim adom, na ɔma w'adɔyɛ a wɔyɛ me aso sɛ worebɛgye me nkwa. Nanso merentumi nnwane nkɔ bepɔ so, na bɔne no ammɛto me, na manwu. Hwɛ, kuro yi na ɛbɛn sɛ wodwane kɔ hɔ, nanso esu a, ma menwane nkɔ hɔ ensu anaa, na me kra nya nkwa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, matie wo wɔ saa asɛm yi ho nso, na meremmutu kuro a waka ho asɛm yi. Yɛntɛm dwane kɔ hɔ, ɛfiri sɛ merentumi nyɔ hwee gye sɛ wɔkɔduru hɔ ansa. Enti na ɔfrɛ kuro no din sɛ Soa, aseɛ ne ade ketewa. Na Lot duru Soa no, na owia apue asase so. Na Awurade tɔɔ sɔfe ne ogya firi Awurade nkyɛn ɔsoro guu Sodom ne Gomora so. Na obutuu nkuro no ne kanko no nyinaa ne wɔn a wɔtete nkuro no mu nyinaa ne deɛ afifiri asase no soɔ. Na ne yere hwɛɛ n'akyi, na ɔdanee nkyene sie.
Na Abraham tuaa ahema kɔɔ deɛ ogyina Awurade anim hɔ. Na ɔdanee n'ani kyerɛɛ Sodom ne Gomora ne kanko no asase nyinaa. Na ɔhwɛe, na hwɛ, asase no so wisie foro sɛ fononoo mu wisie. Na Onyankopɔn sɛe kanko no nkuro no. Onyankopɔn kae Abraham, na ɔgyee Lot firi butu a obutuu nkuro a Lot te mu no mu. Na Lot firi so akɔtenaa bepɔ no so, ɔne ne mmammaa baanu no, ɛfiri sɛ osuro so atena. Na ɔne ne mmammaa baanu no kɔtenaa ɔbodan bi mu. Na abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ, yɛn agya anyini, na wɔbarima biara ni asase yi so a ɔbɛba yɛn ho, sɛdeɛ asase sofoɔ nyinaa amanneɛ teɛ. Bra, na yɛma yɛagya nsanom, na yɛne no nkɔda, na yɛnya yɛn agya ho ma. Na ɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no, na abakan no kɔɔ mu ne n'agya kɔdae, na wanhunu ne na ne ne sɔree mu. Na adeɛ kyeeɛ no, abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ, hwɛ, me ne m'agya akɔda anadwo yi, ma yɛma no nsanom nnɛ anadwo yi nso, na kɔ mu, na wo ne no nkɔda, na yɛnya yɛn agya ho ma. Na ɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no nso, na akumaa no sɔree ne no kɔdae, na wanhunu ne na ne ne sɔree mu. Na Lot mmammaa baanu no nyinaa nyinsɛn wɔn agya ho. Na abakan no wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Moab, ɔne Moabfoɔ agya de besi nnɛ. Na akumaa no nso wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ben-Ami, ɔne Amon mma agya de besi nnɛ. Genesis ti aduonu. Na Abraham tutu firi hɔ kɔɔ anafoɔ fam asase so, na ɔkɔtenaa Kades ne Sɔ ntam, na ɔkɔyɛɛ ɔhɔhoɔ wɔ Gera. Na Abraham kaa ne yere Sara ho sɛ, ɔyɛ me nuabaa. Na Gerahene Abimelek soma ma wɔbɛfaa Sara. Na Onyankopɔn baa Abimelek nkyɛn anadwo daeɛ mu, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, ɔba a wakɔfa no no nti worebewu, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere. Nso na Abimelek nnya nkaa no, na ɔkaa sɛ, Awurade, wobɛkum ɔmantenee nso. Ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nuane no. Na ɔbaa no so kaa sɛ me nuane no. Makoma mu kan ne me nsɛm teɛ na mede me yɔɔ yei. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no daeɛ mu sɛ, Me nso minim sɛ wakoma mu kan na wode yɔɔ yei. Na me nso misoo wo mu, na woanyɛ bɔne. Ɛno enti na mama wanka no. Na afei da na ɔbarima no yere kɔma no, ɛfiri sɛ ɔyɛ odiyifoɔ, na wapa akyɛw ama wo, na woanya nkwa. Na sɛ woannane no ankɔma no a, ɛneɛ, hu sɛ wuo na wobɛwuo. Wo ne deɛ ɛwɔ wuo nyinaa. Na Abimelek sɔree anɔpatutu frɛɛ ne nkoa nyinaa, na ɔkaa nsɛm yi nyinaa gu wɔn asom. Na nnipa no suroo pii. Na Abimelek frɛɛ Abraham ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na woayɔ yɛn yi, na bɔne bɛn na mayɛ woɔ, na wode bɔne kɛseɛ yi aba me ne m'ahenni soɔ. Ade a wɔnyɔ na woayɔ me yi. Na Abimelek ka kyerɛɛ Abraham sɛ, ɛdeɛn na wohunuyɛ na wodii saa asɛm yi? Na Abraham kaa sɛ, ɛfiri sɛ misusuw sɛ, ampa Onyankopɔn ho suro nni ha yi, na me yere nti obeku me. Nanso ɛwɔ mu ampa sɛ ɔyɛ me nua, m'agya ba ne no, na ɛnyɛ me nabaa, na wayɛ me yere. Na Onyankopɔn maa me firi m'agya fie. Mebekyiniyɛ no, mesee no sɛ, wadɔyɛ a wobɛyɛɛ me ne sɛ, baabiara a yebeduro no, ka no me ho sɛ ɔyɛ me nua. Ɛna Abimelek faa nnwan ne anantwie ne nkoa ne mfenaa de maa Abraham, na ɔdanee ne yere Sara maa no. Na Abimelek kaa sɛ, hwɛ, m'asase na ɛda w'anim yi, baabiara a ɛyɛ wɔ w'ani soɔ no, tena. Na Sara deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, mama wo nua nnwetɛbena pem. Hwɛ, ɛno na wɔn a wɔka wo ho nyinaa de bɛhunu wo tirim, na wo ho afi nnipa nyinaa anim. Na Abraham bɔɔ Onyankopɔn mpaeɛ, na Onyankopɔn saa Abimelek ne ne yere ne ne mfenaa yadeɛ maa wɔwowoe. Ɛfiri sɛ, Abraham yere Sara ho asɛm no nti, na Awurade ato Abimelek fiefoɔ nyinaa yafunu mu. Genesis ti aduonu baako.
Na Awurade bɛhwɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkae no, na Awurade yɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkasaeɛ no. Na Sara nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima ma Abraham ne nkɔkorabere mu, bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no mu. Na Abraham too ɔba a ɔwo maa no a Sara wo maa no no din Isak. Na Abraham ba Isak dii naawɔtwe no, otwaa no twetia sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na Abraham adi mfirihyia 100 na ɔwoo ne ba Isak maa no. Na Sara kaa sɛ, Onyankopɔn ama me sereɛ, obiara a ɔbɛteɛ no bɛsere ama me. Na ɔse, hwan na nka ɔbɛka kyerɛ Abraham sɛ, Sara bɛma ma nufoɔ, nanso ma wo ba ama no ne nkɔkorabere mu. Na abɔfra no nyinii, na otwaa no nufoɔ. Na da a otwaa Isak nufoɔ no, Abraham too pono kɛseɛ. Na Sara hunu Misrini Hagar ba a ɔwo maa Abraham no sɛ ɔredi fɛw. Na ɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, pam afenaa yi ne ne ba no, na ɛnyɛ afenaa yi ba ne me ba Isak na ebedi adeɛ. Na ne ba no nti, asɛm no yɛ Abraham ya yie. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, ma abɔfra no ne w'afenaa asɛm no nyɛ wo ya, na deɛ Sara ka kyerɛ wo nyinaa tie. Na Isak mu na wɔbɛfrɛ w'asefoɔ, na afenaa ba no nso bɛyɛ no ɔman kɛseɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛ w'aseni. Na Abraham sɔree anɔpatutu faa paano ne nsuo kotokuo, na ɔde maa Hagar, ɔde sii ne kɔn ho, ne abɔfra no, na ɔmaa no kɔe. Na ɔkɔe kɔkyinkyini biase basrɛ so. Na nsuo no san wɔ kotokuo no mu no, ogyaa abɔfra no wɔ dɔtɔ bi ase. Na ɔkɔkɔtenaa akyiri bɛyɛ sɛdeɛ wɔto bɛma a ɛbɛtɔ. Na ɔse, ma menhunu abɔfra yi wuo. Na ɔtenaa ne ntentensoɔ, na ɔmaa ne no so sui. Na Onyankopɔn tee abarimaa no nne. Na Nyankopɔn bɔfoɔ firi soro frɛɛ Hagar ka kyerɛɛ no sɛ, Hagar, ɛdeɛ na ɛreyɛ wɔ? Nsuro, na Onyankopɔn ate abarimaa no ne wɔ deɛ wɔ hɔ. Sɔre ma abarimaa no so, na fa wo nsa sɔ ne mu, na mɛyɛ no ɔman kɛseɛ. Na Onyankopɔn biee n'ani, na ohunu subura bi. Na ɔkɔkɔsaa bi hyɛɛ nwoma kotokuo no ma, na ɔde bi maa abarimaa no nomee. Na Onyankopɔn dii abarimaa no akyi na onyinii. Na ɔtenaa ɛsrɛ so hɔ yɛ agyantoni. Na ɔtenaa Paran srɛ so, na ne na kɔwaree yere firi Misrim asase so brɛɛ no. Na brɛ no mu no, Abimelek ne ne safohene titire Pikol bɛka kyerɛɛ Abraham sɛ, Onyankopɔn di w'akyi wɔ biribiara a woyɛ mu. Enti afei ka Onyankopɔn ntam kyerɛ me sɛ, worentwa me ne me mma nana nkontompo, na saa adɔyɛ a meyɛɛ wɔ no teɛ no, wode bɛyɛ me ne m'asase a wabɛyɛ hɔhoɔ wɔ so yi. Na Abraham kaa sɛ, mɛka ntam no. Na asubra bi a Abimelek nkoa nam aniɛden so gyeeɛ no nti, Abraham kaa Abimelek anim. Na Abimelek kaa sɛ, Minim deɛ ɔyɛɛ saa asɛm yi, na wo nso woanka nkyerɛ me, nanso mentee da gye nnɛ. Na Abraham de nnwan ne anantwie maa Abimelek, na wɔn baanu pamoe. Na Abraham yi nnwantemma abereɛ 7 gyinaa fa. Na Abimelek ka kyerɛɛ Abraham sɛ, nnwantemma bereɛ 7 a woyii wɔn gyinaa fa yi aseɛ ne sɛn? Na ɔkaa sɛ, nyantemma abereɛ 7 yi, gye wɔ me nsɛm, na ɛnyɛ me adanseɛ sɛ me na metuu abura yi. Enti ɔfrɛɛ hɔ Biaseba, aseɛ ne ntanka abura, ɛfiri sɛ ɛhɔ na wɔn baanu nyinaa kekaa ntam. Na wɔpamee wɔ Biaseba. Na Abimelek ne ne safohene titire Pikol sɔree, na wɔsane kɔɔ Filistifoɔ asase so. Na Abraham tɛɛ ɛsɛnteɛ wɔ Biaseba, na ɔfrɛɛ Awurade a ɔyɛ daa Nyankopɔn din wɔ hɔ. Na Abraham yɛɛ hɔhoɔ Filistifoɔ asase so nna pii. Genesis ti 22. Na nsɛm yi akyiri no, Onyankopɔn sɔ Abraham hwɛe, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Abraham. Na ɔse, minie. Na ɔkaa sɛ, fa wo ba koro a wodɔ no no, Isak, kɔ Moria asase so, na fa no kɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ hɔ, wɔ mmepɔ no mu biako a mɛkyerɛ wo so. Na Abraham sɔree anɔpatutu, na ɔhyehyɛɛ n'afunumu,
na ɔfaa ne mmɔfra mu baanu ne ne ba Isak kaa ne ho, na otwaa ɔhyeɛ afɔdeɛ nyina, na osiim kɔɔ deɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no hɔ. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, Abraham maa n'ani so, na ohunuu bea hɔ wɔ akyirikyiri. Na Abraham ka kyerɛɛ ne mmɔfra no sɛ, mo ne afurum yi ntena ha, na me ne abarimaa yi bɛkɔ no ho akɔsɔre, na yɛasane aba mo nkyɛn. Na Abraham faa ɔhyeɛ afɔdeɛ nyina no de soaa ne ba Isak, na ɔfaa ogya ne sekan kurae, na wɔn baanu kɔe. Na Isak ka kyerɛɛ n'agya Abraham sɛ, M'agya. Na ɔse, Minie me ba. Na ɔse, hwɛ, ogya ne nyina nie, na adwama a ɔde rekɔbɔ afɔdeɛ no wɔ he? Na Abraham se, Me ba, Onyankopɔn bɛkyerɛ ɔhye afɔdeɛ adwamaa no. Na wɔn baanu kɔe, na wokoduruu deɛ Onyankopɔn kyerɛɛ no hɔ. Na Abraham si afɔrebɔkyea wɔ hɔ, na osiesie nyina no, na ɔkyekyeree ne ba Isak, na ɔde no to afɔrebɔkyea no so wɔ nyina no so. Na Abraham tenee ne nsa faa sekan no sɛ ɔde rebekum ne ba no. Na Awurade bɔfoɔ firi soro frɛɛ no sɛ, Abraham, Abraham. Na ɔse, Minie. Na ɔse, Mfa wo nsa nka abarimaa no, nso nyɛ ne hwee. Na afei no mahunu sɛ wusuro Onyankopɔn, na woanka me wo ba korɔ no. Na Abraham maa n'ani so, na ohunui, na hwɛ, odwennini a dɔtɔ asɔ ne man mu wɔ n'akyi. Na Abraham kɔfaa odwennini no de no sii ne ba no anan mu bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na Abraham too bea hɔ din sɛ Yahwɛ Yire, aseɛ ne Awurade hunu. Enti wɔka no nnɛ ara sɛ, bepɔ a wohunu Awurade wɔ soɔ. Na Awurade bɔfoɔ firi soro frɛɛ Abraham bio sɛ, Sɛ Awurade sie nie, esiane sɛ woayɔ saa asɛm yi, na woanka me wo ba korɔ no nti, maka me ho ntam sɛ, hyira na mɛhyira wɔ, na dɔ na mɛma w'asefoɔ adɔre sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea. Na w'asefoɔ bɛfa wɔn atamfo nkuro ano apono adi so. Na w'asefoɔ mu na wobɛhyira asase so amanaman nyinaa, ɛfiri sɛ woatie me nne. Ɛna Abraham sane baa ne mmɔfra no nkyɛn. Na wɔsɔre siim baa Biase ba. Na Abraham tenaa Biase ba. Na nsɛm yi akyiri no, wɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, Hwɛ, Milka nso awo mma ama wo nua Nahor. Na Bakan Us ne ne nua Bus ne Kemuel a ɔyɛ Aram agya, ne Kesed ne Haso ne Pildas ne Yidlaf ne Betuel. Na Betuel wɔ Rebeka. Nnipa baawɔtwe yi na Milka womaa Abraham nua Nahor. Na ne yere baako bi a wɔfrɛ no Rehuma nso wɔ Teba ne Gaham ne Tahas ne Maaka. Genesis ti 23. Na Sara dii mfirinhyia 127. Sara nkwa mu mfie nie. Na Sara wuu wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no. Na Abraham ba begyam Sara na osuu no. Na Abraham sɔre firi namu no anim. Na ɔne Het mma kɔkasaa sɛ, Meyɛ mo nkyɛn hɔhoɔ ne mamfrani. Momma me amusie bia wɔ mo nkyɛn, na minsie mamu a ɔda m'anim yi. Na Het mma no buaa Abraham see no sɛ, Owura tie yɛn, Nyankopɔn pani bi ne wo wɔ yɛn mu. Ɛna da mu deɛ wɔpɛ no, sɛ wamu no wɔ mu. Yɛn mu biara renkame wɔ ne da, sɛ nsie wamu wɔ mu. Na Abraham sɔre gyinae, na ɔbɔɔ ne mu ase maa asase no so nkurɔfoɔ, Het mma no, na ɔne wɔn kasaa sɛ, Sɛ ɛyɛ mo pɛ sɛ misie mamu yi ma no firi m'ani so a, muntie me, na monsrɛ Efron sɛ ɔhaba ma me, na ɔmfa Makpela bodan a ɛyɛ ne deɛ na ɛwɔ n'afuwa ano no ma me. Ɔnye me n'abotene na ɔmfa ma me, na minya asieyɛ wɔ mo ha. Na Efron te Het mma no mu. Na Het ni Efron buaa Abraham ma Het mma no tee wɔ wɔn a wɔhyɛne ne kuropɔn mu no nyinaa anim sɛ, Dabi, me wura, tie me. Mede afuo no mema wo, na ɔbodan a ɛwɔ mu no nso mede mema wo. Me mma anim na mede ma wo yi, sie wɔ mu. Na Abraham bɔɔ ne mu ase wɔ asase no so nkurɔfoɔ no anim. Na ɔkasa kyerɛɛ Efron ma asase no so nkurɔfoɔ no tee sɛ, Sɛ wotie me a, mede afuo no tiri dwetɛ bɛma wo. Gye no me nsɛm na minsie mamu wɔ hɔ. Na Efron buaa Abraham see no sɛ,
me wura tie nnwetɛbena hanan asase yɛ deɛn wɔ me ne wo ntam wɔmu ara na sie. Na Abraham tie Efron, na Abraham karii dwetɛ a Efron bɔɔ din maa Het ma teeɛ no maa no nnwetɛbena ahanane a adwadefoɔ die no. Na wɔde Efron afuo a ɛwɔ Makpela a ɛda Mamrɛ ntentensoɔ no. Afuo no ne ɔbodane a ɛwɔ mu no ne afuo no so nnua nyinaa, deɛ ɛwɔ n'ahyeɛ nyinaa so. Hyɛ Abraham nsa wɔ Het ma no anim, wɔn a wɔhyɛ ne kuro pono mu no nyinaa anim. Na ɛno akyiri no, Abraham siee ne yere Sara wɔ Makpela afuo mu ɔbodan mu, wɔ Mamrɛ ntentensoɔ, ɛne Hebron a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no. Na Het ma de afuo no ne ɔbodane a ɛwɔ mu no hyɛ Abraham nsa sɛ amusiebea. Genesis ti 29. Na Abraham abɔ akɔkora, na wadi nna pii, na Awurade ahyira Abraham ade nyinaa mu. Na Abraham ka kyerɛɛ n'akoa ne fie panin a ɔhwɛ deɛ ɛwɔ nyinaa soɔ sɛ, fa wo nsa ka m'asene mu, na mɛma wo aka Awurade, ɔsoro Nyankopɔn ne asase Nyankopɔn ntam sɛ, worenware Kanaanfoɔ a mete wɔn mu yi mmaa mu bi mma me ba. Na kɔ me kurom ne m'abusua mu kɔware yere ma me ba Isak. Na akoa no ka kyerɛɛ no sɛ, ebia wɔbaa no rempɛ sɛ obedi m'akyiri aba asase yi soɔ. Ɛneɛ memfa wo ba no mensane menkɔ asase a wofiri so baeɛ no so anaa? Na Abraham ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ yie na woamfa me ba nsan ankɔ hɔ biom. Awurade, ɔsoro Nyankopɔn a ɔfaa me firi m'agya fie ne asase a ɔwoo me wɔ soɔ no so, na ɔne me kasae, na ɔka ntam kyerɛɛ me sɛ, w'asefoɔ nam de asase bɛma wɔn no, ɔbɛsoma ne bɔfoɔ adi w'anim, na woakɔware yere afiri hɔ abrɛ me ba. Na sɛ ɔbaa no mpɛ sɛ wodi w'akyiri a, ɛneɛ wo ho afi me ntam yi mu, nanso mfa me ba nsan nkɔ hɔ biom. Na akoa no de ne nsa kaa ne wura Abraham asene mu, na ɔkaa no ntam wɔ asɛm no ho. Na akoa no faa ne wura yoma mu du, na ɔkɔe. Na okura ne wura nnepa ahodoɔ nyinaa bi. Na ɔsɔre siim kɔɔ Mesopotamia, na hɔ kuro mu. Na ɔmaa ne yoma no butuu kuro no kurotia wɔ asubura bi ho anwummere a mmaa bɛsa nsuo. Na ɔkaa sɛ, Awurade, me wura Abraham Nyankopɔn, mesrɛ wo, ma no nsi me yie nnɛ, na yɛ me wura Abraham adɔeɛ. Hwɛ, megyina asubura yi so ha yi, na kurom hɔfoɔ mmabaa befiri abɛsa nsuo. Na ma no mmra sɛ ababaawa bɛse no sɛ, sua wo kuruwa ma mennom nsuo no bi. Na wɔbɛka sɛ, nom, na mɛma wo yoma no anom bie no. Ma ɔno ara ɛnyɛ deɛ wayi no ama w'akoa Isak. Na ɛno mu na mehunu sɛ woayɛ me wura adɔeɛ. Na onya nwie kasa no, hwɛ, Rebeka a wɔwoo no maa Betuel a ɔyɛ Abraham ne nua Nahor yere Milka babae. Na ne kuruwa si ne matiri so. Na ababaa no ho yɛ fɛ sɛ, ɔyɛ ɔbaabunu a ɔbarima biara nhu no da. Na ɔkɔ asubura no mu kɔhyɛɛ ne kuruwa ma, na ɔbae. Na akoa no tuu mmirika kohyiaa no sɛ, mesrɛ wo, ma menom wo kuruwa yi mu nsuo kakra. Na ɔse, me wura nom. Na ɔyɛ ntɛm soɛɛ ne kuruwa no sii ne nsɛm maa no nomoe. Na ɔmaa no nom wieeɛ no, ɔkaa sɛ, mɛkɔ makɔsɛ bi mabrɛ oyoma no nso akosi sɛ wobewie nom. Na ɔyɛ ntɛm kɔhwiee ne kuruwa mu nsuo no gu anomyɛ hɔ. Na otutuu mmirika kɔ abura no mu bio kɔsaa nsuo. Na ɔsa maa ne yoma no nyinaa. Na ɔbarima no hwɛɛ no ara. Na ɔyɛ komm sɛ obehunu sɛ Awurade ama ne kwankorɔ no ayɛ dwoodwoo anaasɛ ɛnte sa. Na yoma no wie nsuo nom no, ɔbarima no yie sika hwene mu kaa a ano si dwetɛbena fa ne nsa so nkapo mmienu a ano si sikabena 10 de hyɛɛ no. Na ɔse, hwan ba ne wo? Mesrɛ wo, kyerɛ me. Yebenya dabrɛ wɔ w'agya fie anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Betuel, Milka ba a ɔwɔ no maa Nahor no ba ne me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛwɔ ɛserɛ ne mmoa aduane pii ne deɛ mobɛda. Na ɔbarima no bɔɔ ne mu ase sɔree Awurade. Na ɔkaa sɛ, nhyira nka Awurade,
me wura Abraham Nyankopɔn a wamma n'adɔyɛ ne ne nokorɛ ammɔ me wura. Na me nso, Awurade akyerɛ me wura nuanom fie kwan. Na ababaa no tuu mmirika kɔkaa saa nsɛm yi kyerɛɛ onni fiefoɔ. Na Rebeka wɔ nuabarima bi a ne din de Laban. Na Laban de mmirika firi adi kɔɔ ɔbarima no nkyɛn wɔ asubura no ho. Na ohunuu hwenemu nkaa ne ne nsa so nkapo no. Na ɔtee ne nua Rebeka nsɛm no sɛ, sɛdeɛ ɔbarima no kasa kyerɛɛ me nie no, ɔbaa ɔbarima no nkyɛn, na hwɛ, na ogyina yoma no nkyɛn, asubura no ho, na ɔse, wo Awurade ahyira wɔ bra, adɛn nti na wogyina kootia, na masiesie dan mu ne baabi nso mama yoma no. Na ɔbarima no kɔɔ fie, na oyii yoma no so nneɛma, na ɔmaa yoma no ɛsrɛ ne aduane, na ɔmaa ɔno ne nnipa a ɔka ne ho no nsuo sɛ wɔnhoro wɔn nan ase, na ɔde aduane besii n'anim sɛ onni, na ɔse, merennidi gye sɛ mabɔ mama ne ansa. Na ɔse, Boy, na ɔse, Abraham akoa ne me, na Awurade ahyira me wura pii na wayɛ ɔkɛseɛ, na wama no nwan ne anantwie ne dwetɛ ne sikakɔkɔɔ, ne nkoa ne mfenaa, ne yoma ne mfunumu. Na me wura yere Sara wo ba wɔ ne mmerewabere mu ama me wura, na wɔde deɛ wɔn nyinaa ama no. Na me wura ama maka ntam sɛ, nware Kanaanfo a mete wɔn asase so yi mmamaa mu bi ma me ba. Ne mmom, kɔmagya fie ne m'abusua mu kɔware yere brɛ me ba. Na mesi me wura sɛ, ebia wɔbaa no renni m'akyi. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Awurade a menam n'anim no bɛsoma ne bɔfoɔ aka wo ho, na wama wo kwan so ayɛ dwoodwoo, na woakɔware yere wɔ m'abusua mu ne m'agya fie abrɛ me ba. Ɛno ansa na sɛ wokɔ m'abusua mu a, wo ho befi afiri me ntam no mu. Na sɛ wokɔ m'abusua mu na wɔamma wo bi a, ɛneɛ na wo ho afi me ntam no mu. Na meba asubura no ho ɛnɛ kaa sɛ, Awurade me wura Abraham Nyankopɔn, sɛ wo ara worema me kwan a matuo yi ayɛ dwoodwoo a, hwɛ megyina asubura yi ho, na ma no mmra sɛ ababaa a wobɛfiri abɛsa nsuo no, na mɛse no sɛ, mesrɛ wo, ma me wo kuruwa yi mu nsuo kakra menom. Na wobɛka kyerɛ me sɛ, nom, na menkɔsɛ bi memmrɛ wo yoma no nso no, ma ɔno ara nyɛ ɔba a Awurade ayi no ama me wuraba. Na menya me nwie makoma mu kasa no, hwɛ, Rebeka firi adi baeɛ a kuruwa si ne matiri so hɔ, na wɔkɔ abura no mu kɔsaa nsuo. Na mese no sɛ, mesrɛ wo, ma me bi menom. Na ɔyɛ ntam soɛɛ ne kuruwa no kaa sɛ, nom, na mɛma wo yoma no nso bi anom. Na menomee. Na ɔmaa yoma no nso bi nomee. Na bibisaa no sɛ, hwan ba ne wo? Na wɔse Betuel, na hɔ ba a meka wo maa no ba ne me. Na mede ahwinimukaa no mesɛnee ne hwenem, na mede nkapo no mehyehyɛɛ ne nsa. Na mebɔɔ me mu ase mesɔre Awurade. Na mehyia Awurade, me wura Abraham Nyankopɔn a ɔkyerɛ me nokorɛ kwan sɛ, menkɔware me wura nuaba mema ne ba no. Na afei sɛ mo ara moreyɛ me wura adɔyɛ adi no nokorɛ a, monka nkyerɛ me. Na sɛ ɛnte saa a, monka nkyerɛ me, na menane memfa nifa na abenkum. Ɛna Laban ne Betuel buaa sɛ, Awurade na asɛm yi firi no, yɛntumi nka no papa anaa bɔne nkyerɛ wo. Hyɛ Rebeka na wogyina w'anim yi, fa no kɔ ma no nkɔyɛ wo wura bayere sɛdeɛ Awurade aka no. Na Abraham akoa no tee wɔn nsɛm no, ɔkotow fam sɔree Awurade. Na akoa no yii dwetɛ nwiniɛ ne sika kɔkɔɔ nwiniɛ ne ntadeɛ de maa Rebeka. Na ɔde nneɛma a ɛsom boɔ maa ne nuabarima ne ne na. Na ɔne nnipa a ɔka ne ho no didii, na wɔnomee, na ɔdaa hɔ anadwo no. Na ɔsɔree anɔpa no, ɔkaa sɛ, Munya me kwan na menkɔ me wura nkyɛn. Na ne nua ne ne na kaa sɛ, Ma ababaa no ntena yɛn nkyɛn da tiaa bi, sɛ da du ansa na wakɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monro me, efiri sɛ Awurade ama me kwan ayeye. Munya me kwan ma menkɔ me wura nkyɛn. Na wɔse, Ma yɛmfrɛ ababaa no mmisa ɔno ara. Na wɔfrɛ Rebeka ka kyerɛɛ no sɛ, Wo ne ɔbarima yi bɛkɔ anaa? Na ɔse, Mɛkɔ. Na wogyaa wɔn nua Rebeka ne ɔbagyegyefoɔ ne Abraham akoa no ne nnipa no kwan. Na wohyiraa Rebeka see no sɛ, Yɛn nua baa,
da ne mpem du ahodoɔ mpempem na w'asefoɔ mfa wɔ n'atamfo apono ni. Na Rebeka ne ne mma wasɔree, na wɔtenatena yoma so di ɔbarima no akyi. Na akoa no de Rebeka siim kɔɔ ne kwan. Na Isak firi Lahai Roi abura ho bae, ɛfiri sɛ na ɔte anafo fam asase no so. Na Isak firi adi kɔɔ wiram anwummerɛ kɔdwenwene ne nsɛm ho. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ yoma reba. Na Rebeka maa n'ani so, na ohunu Isak no, ofiri yoma no so sii fam, na ɔka kyerɛɛ akoa no sɛ, Ɔbarima bɛn na ɔnam wuram rebehyia yɛn yi? Na akoa no se, ɛyɛ me wura. Na ɔfaa ne nkatanimu de kataa n'anim. Na akoa no kaa deɛ ɔyɛɛ no nyinaa kyerɛɛ Isak. Na Isak de no kɔɔ ne na Sara ntomadan mu, na ɔwaree Rebeka, na ɔyɛɛ no ɛyere, na ɔdɔ no, na Isak rɛkyekyeree ne nawuo no akyi. Genesis ti 25. Na Abraham waree yere bio, ne din de Ketura. Na ɔwoo Simran ne Yoksan ne Medan ne Midian ne Isbak ne Sua maa no. Na Yoksan woo Seba ne Dedan. Na Dedan ma ne Asoefoɔ ne Letusfoɔ ne Leumfoɔ. Na Midian ma ne Hefa ne Hefe ne Hanok ne Abida ne Elda. Yenum nyinaa yɛ Ketura ma. Na Abraham de deɛ ɔwɔ nyinaa maa Isak. Na mpram a Abraham wɔ no deɛ, bra Abraham te aseɛ no, ɔkyɛɛ wɔn adeɛ, na ogyaa wɔn kwan firi ne ba Isak ho maa wɔkɔɔ apueɛ asase no so. Na Abraham na odiiɛ yɛ mfie 175. Na Abraham gyaa ne honhom mu, na owu adwene pa mu, wabɔ akɔkoraa, na mfie amee no, na ɔboaboaa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ne mma Isak ne Ismael siee no Makpela bɔdan mu, wɔ Hetni Efron Sohaba, afuo no mu wɔ Mamrɛ tentensoɔ. Afuo a Abraham tɔɔ no Het mansɛm no. Ɛhɔ na wosiee Abraham ne ne yere Sara. Na Abraham wuo akyiri no, Onyankopɔn hyiraa ne ba Isak, na Isak tenaa Lahai Roi abura no ho. Na yei ne Abraham ba Ismael a Misrini Hagar Sara afenaa no womaa Abraham no awo ntoatoasoɔ. Na yei ne Ismael mma din a wɔde frɛɛ wɔn awo ntoatoasoɔ no. Ismael abakan ne Baot ne Keda ne Abdil ne Mipsam ne Misma ne Duma ne Masa, Hadad ne Tema, Yetor, Nafes ne Kedema. Yeinum ne Ismael mma, na yeinum ne wɔn din, sɛdeɛ nkuraa ne wɔn srabanteɛ, atitire 12 ne wɔn aman. Na Ismael nkwa mu mfe a odiiɛ nie, mfirinhyia 137. Na ogyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboaa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ɔtena firi Hawila kosii so a ɛwɔ Misraim ntentensoɔ de rekɔ Asiria no, na ɔtenaa ne nuanom nyinaa anim. Na yeinum ne Abraham ba Isak awo ntoatoasoɔ. Abraham woo Isak, na Isak dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Rebeka. Aramni Betuel ba a ofiri Mesopotamia no ne Aramni Laban nua. Na Isak srɛɛ Awurade maa ne yere, ɛfiri sɛ ɔyɛ obonini. Na Awurade tie n'adesrɛ no, na ne yere Rebeka nyinsɛnee. Na nkokoaa no pempem wɔn ho wɔ ne yam, na ɔse, Sɛ ɛte saa, na mete ase reyɛ den. Na okobisaa Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Aman 2 na ɛwɔ wo yam, na nkurɔfoɔ ahodoɔ 2 na ɛbɛtete wɔn ho mu afiri wo yafunu mu. Na ɔman no biako bɛdi biako so, na ɔpanin no asom akumaa no. Na ne na duu so sɛ ɔbɛwɔ no, na hwɛ, nta wɔ ne yam. Na deɛ odi kan no firi baeɛ no, na ne ho yɛ kɔɔ, ne ho nyinaa wɔ enwi kusuu. Enti wɔtoo ne din Esau, aseɛ ne enwiinwi. Na ɛno akyiri no, ne nua no firi bae. Na ne nsa kura Esau nantin. Enti wɔtoo ne din Yakob, aseɛ ne nantinkorafoɔ. Na wɔwoo wɔn no, na Isak adi mfeɛ 60. Na mmɔfra no nyinii. Na Esau yɛ onipa a onim ahayɔ ne ɔhamuni. Na Yakob deɛ, ɔyɛ onipa a ɔdwoɔ a ɔte ntomadan mu. Na Isak dɔ Esau, ɛfiri sɛ, na ne hanam yɛ no dɛ. Na Rebeka dɔ Yakob. Na Yakob noaa aduane bi.
Na Esau firi wuram baeɛ no, na wabrɛ, na Esau ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Mama de kɔkɔɔ yi bi me nneɛ na mabrɛ. Enti wɔde too ne din Edom, aseɛ ne ade kɔkɔɔ. Na Yakob kaa sɛ, Tɔn wo panin ma me nnɛ. Na Esau kaa sɛ, Hwɛ, wuo na merebɛwuo yi, na ɔpanin bɛyɛ me deɛn. Na Yakob kaa sɛ, Ka ntam kyerɛ me nnɛ. Na ɔkaa ntam kyerɛɛ no tɔn ne panin maa Yakob. Ɛna Yakob maa Esau paano ne asedua a wanoa. Na odii, na ɔnomee, na ɔsɔre kɔɔ ne kwan. Na sɛdeɛ Esau amu ne panin nie. Genesis ti 26. Na ɛkɔm baa asase no so. Ɛsono ɛkɔm a ɛbaa Abraham berɛ soɔ no. Na Isak kɔɔ Filistifoɔ hene Abimelek nkyɛn wɔ Gera. Na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no sɛ, Nsane nkɔ Misraim, tena asase a mɛkyerɛ wo yi so. Tena asase so sɛ ɔhɔhoɔ, na medi w'akyi mɛhyira wo, ɛfiri sɛ wo ne w'asefoɔ na mede nsase yi nyinaa bɛma mo. Na mama ntam a mekaa w'agya Abraham no agyina. Na mɛma w'asefoɔ adɔre sɛ ɔsoro nsoromma. Na mede nsase yi nyinaa mama w'asefoɔ, na w'asefoɔ mu na wobɛhyira asase so amanaman nyinaa. Ɛfiri sɛ Abraham tie me ne, na wodii me nsiesie, me mmara nsɛm, m'ahyɛdeɛ ne me mmara so. Na Isak tenaa Gera, na ɛhɔfoɔ no bisaa no ne yere ho asɛm no, ɔkaa sɛ, Me nua ne no. Na osuroo sɛ ɔbɛka sɛ, Me yere ne no. Ɛfiri sɛ ɔse, anyɛ saa a, Rebeka nti ɛhafoɔ bɛkume, ɛfiri sɛ ne ho yɛ fɛ. Na ɔkyɛree hɔ no, Filistifoɔ hene Abimelek hwɛɛ mpoma mu hunui. Na hwɛ, Isak ne ne yere Rebeka redi agorɔ. Na Abimelek frɛɛ Isak sɛ, Hwɛ, ampa ara ɔyɛ wo yere, na yɛɛ dɛn na wo se ɔyɛ me nua yi? Na Isak ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛfiri sɛ, me se, anyɛ saa a, ne nti mewu. Na Abimelek se, Ɛdeɛn na wɔayɛ yɛn yi? Ɛka akumaa bi na anka ɔman yi mu ni bi ne wo yere dae, na anka wode musuo aba yɛn so. Na Abimelek hyɛɛ ne nkurɔfoɔ nyinaa sɛ, Deɛ ɔbɛka ɔbarima yi anaa ne yere no, wuo na obɛwuo. Na Isak duaa wɔ asase no so, na onyaa nnɔbaeɛ mmɔho 100 afinhyia no ara mu. Na Awurade hyiraa no, na ɔbarima no yɛɛ ɔkɛseɛ, na ɔkɔɔ so ara yɛɛ ɔkɛseɛ kosii sɛ ɔyɛɛ ɔkɛseɛ pa ara. Na onyaa nnwankuo ne anantwikuo ne nkoa pii, na Filistifoɔ ani beree no. Na nsubere a n'agya Abraham nkoa tutuu no n'agya berɛ soɔ no, Filistifoɔ sisii ne nyinaa de dɔteɛ hyehyɛɛ no mama. Na Abimelek ka kyerɛɛ Isak sɛ, Firi yɛn nkyɛn kɔ, na wowɔ tumi dodo sene yɛn. Na Isak siim firi hɔ kosisii ne ntomadan wɔ Gera bɔnhwa mu, na ɔtenaa hɔ. Na Isak sane titii nsubere a n'agya Abraham berɛ so wɔtutuu yɛ a Abraham wu akyi Filistifoɔ sisii no no mu. Na ɔtotoo ne din sɛdeɛ n'agya totoeɛ no ara. Na Isak nkoa funu bɔnhwa no mu, na wohunu mmasuo abura wɔ hɔ. Na Gera mmoahwɛfoɔ ne Isak mmoahwɛfoɔ dii so aperepereɛ kaa sɛ, Nsuo no yɛ yɛn dea. Enti ɔfrɛɛ abura no din Esek, aseɛ ne ɔham, ɛfiri sɛ wɔne no hamee. Na wotuu asubura foforɔ, na ɛno ho nso wɔpereperee. Enti ɔfrɛɛ no Sitna, aseɛ ne apereperedie. Na wotutuu hɔ kotuu abura foforɔ, na ɛno deɛ wampere. Enti ɔtoo ne din Rehobot, aseɛ ne prama so, na ɔse, Afei deɛ Awurade atere mu ama yɛn, na yɛadɔre wɔ asase yi so. Na ofiri hɔ kɔɔ Biaseba, na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no anadwo no ara kaa sɛ, Mene w'agya Abraham Nyankopɔn, nsuro na medi w'akyi mehyira wo. Na makɔ Abraham nti mɛma w'asefoɔ adɔ. Na osii afɔrebukyia wɔ hɔ, na ɔfrɛɛ Awurade din, na osii ne ntomadan wɔ hɔ. Na Isak nkoa tuu asubura wɔ hɔ. Na Abimelek ne n'adamfo Ahusat ne ne safohene titire Pikol firi Gera baa ne nkyɛn. Na Isak ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛn nti na moaba me nkyɛn yi, sɛ motane me na moapam me afiri mo nkyɛn? Na wɔse, Yɛhunu pefee sɛ Awurade di w'akyi. Na yɛse, mantam na yɛn ɛne sɛ yɛne wo ntam,
na ma yɛne wɔn pam sɛ worenyɛ yɛn bɔne biara sɛdeɛ yɛanka woɔ ne ayɛ wo papa nko ara ne yɛgya wo kwa asomdwie mu no. Afei wo ne deɛ Awurade ahyira no. Na ɔtoo wɔn pono, na odidi nomoe, na wɔsɔree anɔpatutu kekaa ntam kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na Isak gyaa wɔn kwan, na ɔde asomdwie firi ne nkyɛn kɔe. Na da no ara Isak nko aba bɛkaa no abura a wotuiɛ no ho asɛm sɛ, yɛato nsuo. Na ɔfrɛɛ no Siba, enti kuro no din de Beer-Seba de besi nnɛ yi ara. Na Esau dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Hetini Beri babaa Yudit ne Hetini Elon babaa Basmat. Na wɔhyɛ Isak ne Rebeka awerɛhoɔ. Genesis ti 27. Na Isak bɔɔ akɔkora na n'ani so yɛɛ kusukusu na onhunu adeɛ yie no, ɔfrɛɛ ne ba panin Esau ka kyerɛɛ no sɛ, Me ba. Na ɔsee no sɛ, hwɛ, minie. Na ɔse, hwɛ, maba akora, na menni me wo da. Na afei fa wo nneɔma, wo bɛma ne wo kuntunu, kɔwuram kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, sɛdeɛ mepɛ, na fa brɛ me na menni, na me kra nhyira wo ansa na mawu. Nso Isak rekasa akyerɛ ne ba Esau no, Rebeka tee, na Esau kɔwuram sɛ ɔrekokum nam aba. Na Rebeka ka kyerɛ ne ba Yakob sɛ, hwɛ, metee sɛ w'agya rekasa kyerɛ wo nua Esau sɛ, kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, na minni, na menhyira wo Awurade anim ansa na mawu. Na afei me ba, tie me ne, sɛdeɛ merehyɛ wo yi, konwa no mu kɔkyere mmirekyire mapa 2 brɛ me, na memfa menyɛ akɔnnɔduane mema w'agya sɛdeɛ ɔpɛ, na fa kɔma w'agya, na onni, na onhyira wo ansa na wawu. Na Yakob ka kyerɛɛ ne na Rebeka sɛ, hwɛ, me nua Esau ho wɔ nwi, na me deɛ me ho yɛ torokaa. Ebi a m'agya bɛka me ho ahwɛ, na mayɛ n'ani so sɛ osisifoɔ, na mede duabɔ maba me so, na ɛnyɛ nhyira. Ɛna ne na ka kyerɛɛ no sɛ, wo duabɔ mmra me so, me ba, tie me ne ara, na kɔkyere wɔn brɛ me. Na ɔkɔkyeree wɔn brɛɛ ne na ne na de yɛ akɔnnɔduane sɛdeɛ n'agya pɛ. Na Rebeka faa ne ba panin Esau ntaadeɛ fɛɛfɛ a ɛwɔ ne nkyɛn wɔ ɛdan mu de hyɛɛ ne ba kumaa Yakob. Na ɔde mmirekyire mma no nwoma duradura ne nsa ne ne kɔn a ɛho yɛ torokaa no ho. Na ɔde akɔnnɔduane ne paano a wasiesie no hyɛɛ ne ba Yakob nsa. Na ɔde kɔɔ n'agya nkyɛn, na ɔse, m'agya. Na ɔse, minie, ɛyɛ wo hwana, me ba. Na Yakob ka kyerɛɛ n'agya sɛ, ɛyɛ me w'abakan Esau, mayɛ sɛdeɛ wokyerɛɛ me no. Mesrɛ wo sɔre tena ase, na di me hanam, na wo kra nhyira me. Na Isak ka kyerɛɛ ne ba no sɛ, ɛyɛ dɛn na wonyaa ne ntɛm sɛi, me ba? Na ɔse, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn na ɔmaa no behyiaa me. Na Isak ka kyerɛɛ Yakob sɛ, twe pini me, na menka wo menhwɛ, me ba, sɛ me ba Esau ne wo anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. Na Yakob twe pini n'agya Isak, na ɔde ne nsa kaa no hwɛe, na ɔkaa sɛ, ɛne no yɛ Yakob nne, na nsa no deɛ ɛyɛ Esau nsa. Na wanhu no, ɛfiri sɛ ne nsa ho wɔ nwi te sɛ ne nua Esau deɛ. Enti ohyiraa no, na ɔse, wo ne me ba Esau anaa? Na ɔse, me ne no. Na ɔse, fa pini me nkyɛn, na minni me ba hanam, na me kra nhyira wo. Na ɔde brɛɛ no, na odii, na ɔde bobisa brɛɛ no, na ɔnomee. Na n'agya Isak ka kyerɛɛ no sɛ, twe pini bɛfe m'ano me ba. Na ɔtwe pini kɔfee n'ano, na ohuaa n'ataadeɛ mu hua tiɛe, na ohyiraa no sɛ, hwɛ, me ba ho hua te sɛ afuo a Awurade ahyira soɔ mu hua. Onyankopɔn mma wo ɔsoro bosuo ne asase sradeɛ bi, ne aburo ne nsa pii. Aman nsom wo, na nkurɔfoɔ nkoto. Yɛ wo nuanom so wura, na wo na mma nkoto. Wadome wɔn a wɔdome woɔ, na wɔahyira wɔn a wɔhyira woɔ. Na Isak wie Yakob hyira,
Na Yakob firi n'agya nkyɛn firi adi ara pɛ na ne nua Esau firi n'ahayɔ bae. Na ɔno nso bɛnoa akonnoduane de brɛɛ n'agya ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya nsɔre na onni ne ba ha nam, na ɔkra nhyira me. Na n'agya Isak see no sɛ, Ɛyɛ wo hwana? Na ɔse, Ɛyɛ me, wo ba, ɔbakan Esau. Na Isak de ahopopo kɛseɛ pa kaa sɛ, Hwan mpo ne deɛ ɔkɔyɛɛ ha de brɛɛ me, na midii ne nyinaa ansa na woreba, na mihyiraa no no, nso ɔbɛyɛ deɛ wɔahyira no. Esau tee n'agya nsɛm no, ɔde su kɛseɛ ne awerɛhoɔ pii teɛm denden ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya, hyira me nso bi. Na ɔse, Wo nua de nnaadaa abɛgye wo nhyira. Na ɔse, Ne din ne Yakob anaa? Mprenu ni a ɔtwintwaa m'anan mu. Wafa me panin. Na hwɛ, afei nso wagye me nhyira. Na ɔse, Woamfa nhyira bi ansie me. Na Isak bua see Esau sɛ, Hwɛ, mede no mayɛ wo suwura, na mede ne nuanom nyinaa mayɛ ne nkoa, na mede aburo ne nsa ma wowa no. Na afei wo deɛ, ɛdeɛ na menyɛ woɔ, me ba? Na Esau ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya, nhyira baako pɛ na wowɔ. Hyira me nso, m'agya. Na Esau maa ne so sui. Na n'agya Isak bua see no sɛ, Hwɛ, asase asradeɛ ni mu, ne deɛ ɔsoro bosuo yɛ so na so na wobɛtena. Wo nkrantɛ so na wonam bɛtena aseɛ, na wobɛsom wo nua. Nanso ɛbɛba sɛ wobɔ mmɔden kentene wo ho a, wobɛyi ne konnua afiri wo kɔn so. Na Esau tane Yakob wɔ nhyira a n'agya de hyiraa no no nti. Na Esau kaa no n'akoma mu sɛ, Na odi bɛsum agya no reyɛ abɛn, na merebekum me nua Yakob. Na ɔkɔkaa ne ba panin Esau nsɛm yi kyerɛɛ Rebeka. Na ɔsoma maa wɔkɔfrɛɛ ne ba kumaa Yakob. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, wo nua Esau kyekyere ne werɛ sɛ ɔrebekum. Afei me ba, tie me nne. Na sɔre dwane kɔ me nua Laban nkyɛn wɔ Haran. Na tena ne nkyɛn na tia kosi sɛ wo nua anibere bɛfiri ne mu, kosi sɛ wo nua abufuo bɛdane afiri wo soɔ, na ne werɛ afiri deɛ woyɛɛ no no, ansa na masoma ama wabɛfa wo wɔ hɔ aba. Na ɛdeɛ mpo nti na menhwere mo baanu da koro. Na Rebeka ka kyerɛɛ Isak sɛ, Het mama nti masetena afono me. Sɛ Yakob kɔware yere Het mama mu, sɛ yeinom wɔ asase yi so mama mu a, nkwa yɛ deɛ na ɛma me. Genesis ti 28. Na Isak frɛɛ Yakob, na ohyiraa no hyɛɛ no sɛ, Enware Kanaan mama mu yere. Sɔre kɔ Mesopotamia kɔwo na n'agya Betuel fie, na kɔware wo na nua Laban mama mu yere wɔ hɔ. Na Onyankopɔn twedi ampɔn nhyira wo, na ɔma wo nnɔ, na ɔma wo nye bebree, na wayɛ aman asafo, na ɔmfa Abraham nhyira wo, wo ne w'asefo a wɔka wo ho, na woanya asase a woyɛ so hɔho a Onyankopɔn de ama Abraham yi. Na Isak gyaa Yakob kwan, na ɔkɔɔ Mesopotamia wɔ Aramni Betuel ba Laban a ɔyɛ Yakob ne Esau na Rebeka nuabarima no nkyɛn. Na Esau hunuu sɛ Isak ahyira Yakob, na wagya no kwan sɛ ɔnkɔ Mesopotamia nkɔware yere wɔ hɔ. Na ohyiraa no, na ɔhyɛɛ no sɛ, Nware Kanaan mama mu yere. Na Yakob tiee n'agya ne ne na ɔkɔɔ Mesopotamia. Na Esau hunuu sɛ Kanaan mama nyɛ wɔ n'agya Isak anisoɔ no, Esau sim kɔɔ Ismael nkyɛn kɔwaree Abraham ba Ismael babaa. Nebaot nuabaa Mahalat kaa ne yerenom no ho. Na Yakob firi Beer-Seba sim kɔɔ Haran, na oduru baabi, na ɔsoɛɛ hɔ anadwo no, ɛfiri sɛ na owia akɔtɔ, na ɔfaa hɔ aboɔ no bi sumii, na ɔdaa hɔ. Na ɔsoo daeɛ, na hwɛ, na atwedeɛ bi si fam a atifi pem soro, na hwɛ, Nyankopɔn abɔfoɔ redi so afiri sane, na hwɛ, Awurade gyina atifi, na ɔse, Mene Awurade, wagya Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn. Asase a woda so yi mede bɛma wo ne w'asefoɔ,
na w'asefoɔ bɛyɛ sɛ asase so mfuturo, na watrɛ akɔ atɔeɛ ne apueɛ, atifi fam ne anafoɔ fam. Na wo ne w'asefoɔ mu na wobehyira wiase mmusuakuo nyinaa. Na hwɛ, medi w'akyi, na mahwɛ wo so baabiara a wobɛkorɔ, na mama woasane aba asase yi so. Na merennya wo de bɛkɔ akosi sɛ mɛma deɛ maka makyerɛ wo yi aba mu. Na Yakob nyane firi ne na mu no, ɔkaa sɛ, Ampara Awurade wɔ ha yi, na me deɛ manhunu. Na osuroi, na ɔse, Ɛha yi yɛhu ampa. Ɛha nyɛ baabiara sɛ Nyankopɔn fie, na ɛha ne ɔsoro aboboa no. Na Yakob sɔree anɔpatutu, na ɔfaa ɔbo a osumyɛ no de yɛ odum sii hɔ, na ohwie ngo guu so, na ɔfrɛɛ hɔ Betel, aseɛ ne Nyankopɔn fie. Nanso akane no, na kuro no din de Lus. Na Yakob boaa aboadeɛ kaa sɛ, Sɛ Awurade Nyankopɔn bedi m'akyi ahwɛ me so ɔkwan a merebetue yi mu, na wama me aduane madi ne atadeɛ mahyɛ, na wasane me asomdwoe mu, de me aba m'agya fie a, ɛneɛ Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn, na ɔboɔ yi a mede mayɛ odum asi hɔ yi bɛyɛ Nyankopɔn fie, na deɛ wobɛma me nyinaa mɛma wo ntotosoɔ 10. Genesis ti 29. Na Yakob siim kɔ apueɛ ma asase so, na ohunui, na hwɛ, asubura bi wɔ wuram, na hwɛ, nwankuo 3 boaboa ho wɔ hɔ, ɛfiri sɛ abura no mu nsuo na ɔsa ma nwankuo no nom, na ɔboɔ kokoro da abura no ano. Ɛhɔ na ɔboɔ nwankuo nyinaa ano, na wɔmuni ɔboɔ no firi abura no ano, na wɔma nnwan no nom, na wɔmuni ɔboɔ no to abura no so bio wɔ ne dabrɛ hɔ. Na Yakob see wɔn sɛ, Me nuanom mufiri he? Na ɔse, Yɛfiri Haran. Na ɔse wɔn sɛ, Munim Nahor ba Laban anaa? Na ɔse, Yɛni no. Na ɔse wɔn sɛ, Ne ho yɛ. Na ɔse, Ne ho yɛ, na hwɛ, ne babaa Rahel ne nnwan na ɛreba yi. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Hwɛ, adeɛ nyansa koraa, na ɛberɛ a ɔboaboa mmoakoa no nya nnuri. Momma nnwan no nsuo nom, na monkɔ ma wɔnkɔdidi. Na wɔse, Yɛntumi, gye sɛ wɔaboaboa nnwankuo no nyinaa no, na wɔammuni wɔboɔ no afiri abura no ano, ansa na yɛama nnwan no anom. Na ɔne wɔn da so rekasa no, Rahel ne n'agya nnwan no bae, ɛfiri sɛ ɔyɛ odwanhwɛfoɔ. Na Yakob huu ne nanua Laban ba Rahel ne nanua Laban nnwan no. Ɔtwe pini kumunii ɔboɔ no firi asubura no ano, na ɔmaa ne nanua nnwan no nsuo nomoi. Na Yakob fee Rahel ano, na ɔmaa ne susui. Na Yakob ka kyerɛɛ Rahel sɛ ɔyɛ n'agya nua, na ɔyɛ Rebeka ba, na otutuu mmirika kɔka kyerɛɛ n'agya. Na Laban tee ne nuaba Yakob nka no, otutuu mmirika kɔhyiaa no, na ɔyɛɛ no atuu fee n'ano. Na ɔde no baa ne fie, na ɔka nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ Laban. Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ, Ampa woyɛ me dompe ne me honam. Na ɔtenaa ne nkyɛn bɛyɛ bosome. Na Laban se Yakob sɛ, Ɛnam sɛ woyɛ me nua nti, wobɛsom me kwa anaa? Kyerɛ me deɛ ɛnyɛ w'akatua. Nso Laban wɔ mmammaa 2. Ɔpanin no din de Lea, na akumaa no din de Rahel. Na Lea anim ayɛ muamua, na Rahel ho yɛ fɛ, na n'anim yɛ nyam. Na Yakob dɔ Rahel, na ɔkaa sɛ, Wo ba akumaa Rahel nti mɛsom wo mfeɛ 7. Na Laban se, Ɛyɛ sɛ mede no bɛma wo sen sɛ mede no bɛma onipa foforɔ bie. Tena me nkyɛn. Na Rahel nti Yakob som mfeɛ 7, na dɔ a ɔdɔ no nti ɛyɛ n'ani so sɛ nnamfuamfua bi. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Fa me yere ma me, na me nna no adu na menkɔ ne ho. Na Laban boaboa kurom hɔfoɔ nyinaa ano, na ɔtoo pono. Na anwummerɛ ɔde ne ba Lea brɛɛ no, na ɔkɔɔ ne ho. Nso Laban de n'abaawa Silpa maa ne ba Lea yɛɛ n'abaawa. Na adeɛ kyeeɛ no, na hwɛ, Lea nie, na ɔsee Laban sɛ, Ɛdeɛ na wayɛ me yi? Ɛnyɛ Rahel nti na mesom wɔ, na adɛn nti na wasisi me yi? Ɛna Laban se, Yɛn ha deɛ ɔnyɛ no sa. Wɔma akumaa no nware ansa na wɔde abakan ama. Di ne nkyɛn na awɔtwe yi, na yɛde oyi nso bɛma wo.
som a wobɛsom me mfeɛ 7 bio ho. Na Yakob yɛɛ sa, na odii ne nkyɛn na ɔtwe no. Na ɔde ne ba Rahel maa no aware. Na Laban de n'abaawa Bilha maa ne ba Rahel yɛɛ n'abaawa. Na ɔkɔɔ Rahel ho nso. Na ɔdɔ Rahel sene Lea, na ɔsom no mfeɛ 7 bio. Na Awurade hunu sɛ ɔta ne Lea no, obuee ne yam, na Rahel deɛ ɔyɛ obonini. Na Lea nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ruben, aseɛ ne monhwɛ babanin. Na ɔse, Awurade ahwɛ m'amanneɛ, na afei deɛ me kunu bɛdɔ me. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔkaa sɛ, Awurade ate sɛ wɔtaa me nti na wɔde oyi nso ama me. Na ɔtoo ne din Simeon, aseɛ ne otie. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Afei ansa na me kunu de ne ho bɛfa me ho, efiri sɛ me ne no awo mmabarima 3. Enti ɔtoo ne din Lewi, aseɛ ne ahofam. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Yɛ deɛ meyi Awurade ayɛ. Enti ɔtoo ne din Yuda, aseɛ ne ayɛyie, na na wɔ mu twɛn. Genesis ti 30. Na Rahel hunu sɛ ɔnwo mma Yakob no, ɔtwee ne nuabaa no ho kora, na ɔka kyerɛɛ Yakob sɛ, Ma me ma, na anyɛ saa mewu. Na Yakob bo fuw Rahel kaa sɛ, Mesi Nyankopɔn a ɔka me wɔ wo yam ma no anan mu anaa? Na ɔse, Hwɛ, m'afenaa Bilha nie. Kɔ ne ho, na ɔnwonwu me srɛ so, na me nso minya ne ho mma. Na ɔde n'abaawa Bilha maa no aware. Na Yakob kɔɔ ne ho, na Bilha nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima maa Yakob. Na Rahel kaa sɛ, Onyankopɔn adi m'asɛm, na watie me nne nso ama me ɔba. Enti ɔtoo ne din Dan, aseɛ ne ɔsɛnifoɔ. Na Rahel abaawa Bilha nyinsɛnee bio. Na ɔwoo ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Yakob. Na Rahel kaa sɛ, Ako akɛseɛ na me ne me nuabaa adie nso matumi no. Na ɔtoo ne din Naftali, aseɛ ne makodie. Na Lea hunu sɛ na wɔ mu atwe no, ɔde n'abaawa Silpa maa Yakob aware. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Aba yie. Na ɔtoo ne din Gad, aseɛ ne yiedie. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, M'ahotɔ nie, na mmaa bɛfrɛ me deɛ wɔahyira no. Na ɔtoo ne din Aser, aseɛ ne nhyira. Na ayuotwabere mu no, Ruben firi adi kohunu dudan mu, aseɛ ne ɔdɔ aduaba wɔ wuram, na ɔde brɛɛ ne na Lea. Na Rahel ka kyerɛɛ Lea sɛ, Ma me wo ba dudaa yi bie. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnɔɔso sɛ wafa me kunu, na worebɛgye me ba dudaa nso anaa? Na Rahel se, Wo ba dudaa no nti, ma ɔne nkɔda anadwo yi. Na anwummere a Yakob firi wuram reba no, Lea firi adi kohyiaa no kaa sɛ, Bra me nkyɛn, efiri sɛ ampa ara mede me ba dudaa matɔ wo. Na ɔne no daa anadwo no, na Onyankopɔn tiee Lea, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 5 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Onyankopɔn atua me ka, sɛ mede m'abaawa mama me kunu awareɛ. Na ɔtoo ne din Isaka, aseɛ ne akatua nie. Na Lea nyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 6 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Onyankopɔn akyɛ me akyɛdeɛ pa, afei deɛ me kunu ne me bɛtena, efiri sɛ mawo mmabarima 6 mama no. Na ɔtoo ne din Sebulon, aseɛ ne atenayie. Na ɛno akyiri no, ɔwɔ ɔbabaa, na ɔtoo ne din Dina. Na Onyankopɔn kaee Rahel, na Onyankopɔn tiee no, na obiee ne yam, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Onyankopɔn ayi m'ahohora. Na ɔtoo ne din Yosef, aseɛ ne ɔnka ho sɛ, Awurade ma me ɔba foforɔ ɛnka ne ho. Na Rahel woo Yosef no, Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Gya me kwan na menkɔ me kurom ne m'asase so. Fa me yerenom ne me mma a wɔn nti mesom wɔ no ma me. Na wara wunim me som a masom wɔ. Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ,
ɛmenya w'anim animuonyam na mahunu sɛ wo nti Awurade ahyira me. Na ɔse, kyerɛ me w'akatua a wɔregye me na mɛma. Na ɔse, wara wonim sɛdeɛ masom wafa ne sɛdeɛ wo mmuakuo ayɛ wɔ m'aseɛ, ɛfiri sɛ mebaa wo nkyɛn no na deɛ wowɔ no sua, na afei ase akye ayɛ pii, na Awurade ahyira wo baabiara a mefa. Na afei da bɛn na menhwɛ me fie nso? Na ɔse, ɛdeɛ na mema woɔ? Na Yakob se, ma me biribiara. Sɛ wobɛyɛ saa die ama me di a, mɛsan mabɛyɛ ne wo nwan na mahwɛ wɔn. Ɛnnɛ mɛkɔ makɔfa wo nwan nyinaa mu, na mayiyi emu nwan a wɔn ho yɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ nyinaa, ne nnwammerɛ nyinaa wɔ nnwanten no mu ne mmerɛkyerɛ no mu nworɔnworɔ ne ntokontrama. Wɔn a wɔtete sɛɛ na ɛnyɛ m'akatua, na daakye bi a wobɛba m'akatua soɔ no, me trenee abua ama me wɔ w'anim. Mmerɛkyerɛ no mu biara a ne ho nyɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ ne nnwanten no mu deɛ ɔnyɛ odwammere no, ma wɔmmu no awifudeɛ wɔ me nsam. Na Laban se, hwɛ, ma no nyɛ sɛdeɛ woaka yi ɛ. Na da no ara, oyiyii mpapo a wɔn ho yɛ nsensan ne nworɔnworɔn, ne mmerɛkyerɛ bere a wɔn ho yɛ ntokɔntrama ne nworɔnworɔn nyinaa. Obiara a fufuo wɔ ne ho, ne nnwanten no mu nnwammere nyinaa, na ɔde wɔn hyɛɛ ne mmabarima nsa. Na ɔde nansa kwanto ɔne Yakob ntam. Na Yakob yɛ ne Laban nnwane a ɛkaeɛ no. Na Yakob faa sɛsɛdua ne adwinudua ne kyɛnkyɛndua man mo no. Na oyiyii ho nsɛm fitafitaa maa mmaa no ho fitaa no fifirii adi. Na ɔde mmaa a oyiyii ho no guu anomeyɛ, adaase a enwan no rebɛnom mu nsuo no mu wɔ enwan no anim. Na wɔba nsu no mu a wanyenyem so. Na enwan no nyenyem mmaa no so. Na wɔwɔwoo nsensan ntokontrama ne nworɔnworɔn. Na Yakob yiyii nnwammaa no, na ɔde nnwan no ani kyerɛɛ Laban nnwan no mu nsensan ne nnwammere nyinaa. Na ɔyɛ ɔno ara nnwankuo nko wɔ fa baabi, na wamfa wɔn amfra Laban nnwan no mu. Na sɛ daa nnwane a wɔn ho yɛ den no nyenyem a, na Yakob de mmaa no akogu adaaseɛ no mu wɔ nnwan no anim, na wanyenyem mmaa no so. Na nnwan no yɛ nofonofodeɛ a ɔmfa ngu mu. Na wɔn a wɔyɛ mmerɛ no yɛ Laban dea, na wɔn a wɔn ho yɛ den no yɛ Yakob dea. Na ɔbarima no yɛ kɛseɛ paara, na onyaa nnwan pii ne mfenaa ne nkoa ne yoma ne mfunumu. Genesis ti 31. Na ɔte Laban mmabarima nsɛm a ɔkaeɛ no sɛ, Yakob afa deɛ ɛyɛ agyadeɛ nyinaa, na deɛ ɛyɛ agyadeɛ na ɔde anya saa nnuomnyam yi nyinaa. Na Yakob hunu Laban anim, na hwɛ, ɛnte no sɛdeɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Na Awurade ka kyerɛɛ Yakob sɛ, sane kɔ w'agyanom asase so ne w'abusua mu, na medi w'akyi. Na Yakob soma ma wɔkɔfrɛɛ Rahel ne Lea baawuram wɔ ne nnwan no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mihunu mogya anim sɛ ɛnte me sɛdeɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Nanso mogya Nyankopɔn adi m'akyi, na mo ara munim sɛ m'ahoɔden nyinaa na mede masom mogya, na mogya asisi me adane m'akatua ni mprɛdu. Nanso Onyankopɔn amma no kwan amma no anyɛ me bɔne biara. Sɛ wɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ ntokontrama no nyɛ w'akatua a na nnwan no nyinaa awowo ntokontrama. Na sɛ wɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ nsensan no nyɛ w'akatua a na nnwan no nyinaa awowo nsensan. Na Onyankopɔn agye mogya mmoakuo ama me. Na bere a nnwan no nyenyem no, memaa m'ani so na mihu wɔ dayam, na hwɛ, adwennini hurihuri kɔ nnwan a wɔn ho yɛ nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Na Nyankopɔn bɔfoɔ ka kyerɛɛ me dayam sɛ, Yakob, na mesi minie, na wɔse ma w'ani so hwɛ, adwennini nyinaa hurihuri kɔ nnwan nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Ɛfiri sɛ, mahu deɛ Laban ayɛ wɔ nyinaa. Me ne Betel a wosraa ɛhɔ dum, na woboa aboadeɛ a ɛhɔ maa me no Nyankopɔn, afei sɔre firi asase yi so, na san kɔ w'abusua asase so. Na Rahel ne Lea bua see no sɛ, yɛda so wɔ kyɛfa anaasɛ agyapadeɛ bi wɔ yɛn agya fie anaa? Wɔammu yɛn ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ watɔn yɛn, na wɔde yɛn tiri sika awie.
na ahonyade a Onyankopɔn gyee yɛn yɛgya nsɛm no yɛ yɛn ne yɛn madea. Enti afei yɛde Onyankopɔn aka kyerɛ wɔn nyinaa. Na Yakob sɔre faa ne mma ne ne yerenom tenatena yoma so. Na ɔfaa ne mmuakuo nyinaa ne n'ahode a onyaayɛ nyinaa ne mmuakuo a onyaayɛ wɔ Mesopotamia no siim sɛ ɔrekɔ n'agya Isak nkyɛn wɔ Kanaan asase so. Na Laban kɔ ne nnuan ho nwi twitwa. Na Rahel wiaa n'agya abusua hɔ ni. Na Yakob wiaa ne ho dwanee Aramni Laban sɛ wanka nkyerɛ no sɛ ɔredwane. Na ɔne deɛ wɔ nyinaa dwaneeɛ, na ɔsɔre twaa asubɔnten no, na ɔde n'ani kyerɛɛ Gilead bepɔ. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔkɔka kyerɛɛ Laban sɛ Yakob adwane. Na ɔfaa ne nuanom kaa ne ho tii no nanso kwan. Na ɔbɛtoo no Gilead bepɔ so. Na Onyankopɔn baa Aramni Laban nkyɛn anadwo daeɛ mu sɛ, hwɛ yie na woankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na Laban kɔtoo Yakob. Na Yakob asi ne ntomadan wɔ bepɔ no so. Na Laban ne ne nuanom nso sii wɔn deɛ Gilead bepɔ so. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, ɛdeɛn na woayɛ yi? Sɛ wowia wo ho adwane me, na woasoa me ma maakɔ sɛ wɔn a wɔde nkranta afa wɔ nnommum yi. Adɛn nti na woahwinta adwane na woawia wo ho afiri me nkyɛn? Na woanka nkyerɛ me, na mamfa anigyeɛ ne nnwom, mpintin ne nsankuo manya wo kwan. Na woama mamfe me mmabarima ne me mama ano. Yɛ deɛ, wadi ne nkwasea so. Mewɔ tumi sɛ anka me ne mu di no bɔne. Nanso nnura anadwo no, mo agya ne Nyankopɔn kasa kyerɛɛ me sɛ, hwɛ yie na woankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na afei deɛ, korɔ na worekoro yi. Ɛfiri sɛ, gyina no ani agyina w'agya fie. Na adɛn nti na wawia manya me? Na Yakob bua sɛ Laban sɛ, na misuro ɛfiri sɛ misusuw sɛ wobɛgye wo mama afiri me nsɛm. Na deɛ wobɛhu w'anyame wɔ ne nsɛm no rentena ase. Yɛn nuanom yi anim na hwehwɛ deɛ ɛyɛ wo dea wɔ me nkyɛn na fa kɔ. Ɛfiri sɛ, na Yakob nnim sɛ Rahel na owiaeɛ. Na Laban kɔɔ Yakob ntomadan mu ne Lea ntomadan ne mfena baanu no ntomadan mu. Nanso wanhunu. Na ofiri Lea ntomadan mu kɔɔ Rahel ntomadan mu. Na Rahel afa abusua honi no de ahyehyɛ yoma so adwa mu atena so. Na Laban de ne nsa kekaa ntomadan mu hɔ nyinaa, nanso wanhunu. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, ma no nyɛ me wura abufu, sɛ mentumi mensɔre wɔ w'anim ɛfiri sɛ mabu me nsa. Na ɔpɛɛpɛɛpɛɛ, nanso wanhunu ahoni no. Na Yakob bu fui, na ɔne Laban hamee. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, me mfomsoɔ ne sɛn na me bɔne ne sɛn na wosa me yerɛ dedede yi? Na wokekaa me nneɔma nyinaa yi, wo fie mu nneɔma nyinaa mu adeɛ bɛn na woahunu wɔ mu? Fa bɛto me nuanom ne wo nuanom anim wɔ ha, na wɔmmu yɛn baanu ntam atɛn. Mfinhyia 20 ni a metenaa wo nkyɛn, wo nnuammerɛ ne wo mmerɛkyire ampɔn, na wo nnwan mu adwanini nso maani bi. Wɔn a mmoakum wɔn no mamfa mammrɛ wo. Me na metua so ka. Deɛ owia no awia ne deɛ owia no anadwo me nsɛm na wobisae sɛ ɛyɛɛ me nie. Awuro dii me awia na awɔ dii me anadwo na m'ani soroe. Saa na medii wo fie mfinhyia 20. Wo mama baanu ho mesom wo mfie 14 ne wo mmoakuo ho nso mfie 6. Na wodane makatua ni mprɛdu sɛ m'agya ne Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn ne Isak suro anyina m'akyiri a anka afei wugyaa me kwan nsapan. Mamanneɛ ne me nsa no adwumayɔ na Onyankopɔn hunuiɛ, na ɔkaa w'anim nnora anadwo. Na Laban bua sɛ Yakob sɛ, mama yi, me mmaa, na mmabarima yi, me mmaa, na nnwan yi, me nnwanea, na deɛ wuhunu yi nyinaa me dea. Na me mama yi, anaasɛ wɔn mma a wɔwo wɔn yi, menyɛ wɔn dɛn nnɛ. Afei, brama yɛ mpam, me ne wo, na nyɛ me ne wo ntam adanseɛ. Na Yakob fa ɔboɔ de yɛ odum sii hɔ. Na Yakob ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, mommoaboa aboa no. Na wɔtasee aboɔ yɛ no kuo, na odidii wɔ ekuo no so hɔ. Na Laban frɛ hɔ Yɛga Sahaduta, aseɛ ne adanseɛ kuo. Na Yakob deɛ, ɔfrɛ hɔ Gal-Ed. Na Laban kaa sɛ,
ekuo yi ne me ne wo ntam adanseɛ ne. Enti wɔfrɛ hɔ Gal-ed, aseɛ ne adanseɛ kuo, ne Mispa, aseɛ ne ahwɛyɛ, ɛfiri sɛ ɔse, yɛtete mu a Awurade nhwɛ me ne wo ntam sɛ worenteetee me mama na worenware yerenom nka me ma ho. Obi nka yɛn ho. Hwɛ, Onyankopɔn ne me ne wo ntam danseni. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, hwɛ ekuo yi, na hwɛ odum a mama so asi me ne wo ntam yi. Ekuo yi ne adanseɛ, na odum yi ne adanseɛ. Sɛ me deɛ, merensane ekuo yi ho memma wo nkyɛn, na wo nso, worensane ekuo yi ne odum yi ho mma me nkyɛn mɛyɛ bɔne. Abraham Nyankopɔn ne Nahor Nyankopɔn, wɔn agya, ne Nyankopɔn mu yɛ ntam atɛn. Na Yakob kaa n'agya suro ho ntam. Na Yakob bɔɔ afɔdeɛ wɔ bepɔ no so. Na ɔfrɛɛ ne nuanom sɛ wɔmmɛdidi. Na wodidii, na wɔtenaa bepɔ no so anadwo no. Na Laban sɔree anɔpatutu, na ɔfee ne nananom ne ne mmamaa no ano hyiraa wɔn. Na osiim, ɔsane kɔɔ ne kurom. Genesis ti 32. Na Yakob sii ne kwan so, na Nyankopɔn abɔfoɔ behyiaa no. Na Yakob hunuu wɔn no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn asafo nie. Na ɔtoo hɔ din Mahanaim. Na Yakob tuu abɔfoɔ dii n'anim kɔɔ ne nua Esau nkyɛn, Seir asase so wɔ Edom wuram. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ monka nkyerɛ me wura Esau ne sɛ, wakoa Yakob se, mekɔtenaa Laban nkyɛn na ɛhɔ na mewɔ de abeduru sɛsɛɛ, na manya anantwie ne mfunumu, nwan ne nkoa ne mfenaa, na masoma sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me wura na manya w'anim adom. Na abɔfoɔ no sane baa Yakob nkyɛn bɛkaa sɛ, yɛakɔ wo nua Esau nkyɛn, na wɔno nso ne mmarima ha na reba behyia wo. Ɛna Yakob suroo sɛ, na ne ho yeraa no, na obu nkurɔfo a wɔwɔ ne nkyɛn ne nnwan ne anantwie ne yoma no mu akuo mmienu kaa sɛ, sɛ Esau ba kuro baako so beku wɔn a, ekuo a ɛbɛka no benya kwan adwane. Na Yakob kaa sɛ, m'agya Abraham Nyankopɔn ne m'agya Isak Nyankopɔn, Awurade a wosii me sɛ, san kɔ w'asase so ne w'abusua mu na mɛyɛ wo yie no, w'adɔyɛ ne wo nokware a wode akyerɛ w'akoa yi mu biara nsɛme. Efiri sɛ mede me poma na metwaa Yordan yi, na afei mayɛ akuo mmienu. Mesrɛ wo yi me firi me nua nsɛm, Esau nsɛm, efiri sɛ mesuro no sɛ ɔbɛba abeku me, ɛnanom ne wɔn mma nyinaa. Wo na wokaa sɛ yie na mɛyɛ wɔ, na mɛma w'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea a dodoɔ nti ontumi nkan. Na ɔtenaa hɔ anadwo no, na oyii deɛ ɛwɔ ne nsɛm bi sɛ ɔde rekɔkyɛ ne nua Esau. Mmirekyi bereɛ 200 ne mpapo 20, nnwammereɛ 200 ne adwennini 20, yoma a wɔma nufoɔ ne wɔn mma 30, anantwibereɛ 40 ne anantwinini 10, mfunumu bereɛ 20 ne mfunumu anini 10. Na ɔde hyɛɛ ne nkoa nsa akuakuo, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa no sɛ, monsin ni m'anim na momma kuo ne kuo ntam ntwe. Na ɔhyɛɛ deɛ odi kan no sɛ, sɛ me nua Esau behyia wo, na obisa wo sɛ, hwan nipa ne wo, na ɛhe na worekorɔ? Na yeinom a edi w'anim yi yɛ hwan deɛ a, ka kyerɛ no sɛ, wakoa Yakob dea, ɛyɛ ayɛyɛdeɛ a wasoma de rebrɛ me wura Esau, na hwɛ, ɔno nso wɔ yɛn akyi. Na ɔhyɛɛ deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne wɔn a wodi mmuakuo no akyiri nyinaa nso sɛ, sɛ mokohu Esau a, monka asɛm yi nkyerɛ no, na monka nsi so sɛ, hwɛ wakoa Yakob wɔ yɛn akyi. Na ɔse, mede ayɛyɛdeɛ a edi m'anim yi merekɔpata no, ansa na mahu n'anim, ebi a ɔbɛhwɛ m'anim. Na ayɛyɛdeɛ no sene dii n'anim, na ɔno deɛ ɔtenaa nsraban no mu anadwo no. Na anadwo no ɔsɔree, na ɔfaa ne yerenom 2 ne ne mmaawa 2 no ne ne mma 12 no de wɔn kotwaa Yabok asutwareɛ. Na ɔde wɔn twaa asubɔntene no, na ɔmaa deɛ ɔwɔ nyinaa twae. Na ɛkaa Yakob nko, na ɔbarima bi ne no bɛtentamee koduruu adekyeeɛ. Na ohunuu sɛ ontumi no, ɔkaa n'asene tokuro mu. Na Yakob dwonku hwanee tentam a ɔne no tentameyɛ no mu. Na ɔse, ma menkɔ na adeɛ rekyi. Na ɔse,
merema wo nkɔ gye sɛ wohyira me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo din de sɛn? Na ɔse, Yakob. Na ɔkaa sɛ, ɔremfrɛ wo din Yakob bio, na ɔbɛfrɛ no Israel. Aseɛ ne Nyankopɔn kofo ni. Ɛfiri sɛ, wo ne Onyankopɔn ne nnipa ako, na woatumi. Na Yakob bisaa no sɛ, mesrɛ wo kyerɛ me wo din. Na ɔse, adɛn nti na worebisa me din? Na ohyiraa no wɔ hɔ. Na Yakob too ɛhɔ din Peniel, aseɛ ne Nyankopɔn anim. Ɛfiri sɛ ɔse, me ne Onyankopɔn adi nhunanimu, nso me kra anya nkwa. Na otwaa mu wɔ Peniel no, na owia piee no, na ohwan dwonkuo. Enti Israelfoɔ ni ntina a ɛwɔ asene mu akwaa tokuro mu no de beduru nnɛ. Ɛfiri sɛ, ɔkaa Yakob dwonkuo tokuro mu, na asene mu ntini no so. Genesis ti 33. Na Yakob maa n'ani so hunii, na hwɛ, Esau reba, na mmarima 400 ka ne ho. Na ɔkyɛɛ ne mma mu maa Lea ne Rahel ne mmaawa baanu no. Na ɔde mmaawa no ne wɔn mma dii anim. Na Lea ne ne mma dii hɔ. Na Rahel ne Yosef dii akyire. Na ɔno ara deɛ, ɔsene dii wɔn anim. Na ɔbɔɔ ne mu ase kɔɔ fam mprɛnson de kosii sɛ oduruu ne nua nkyɛn. Na Esau tuu mmirika behyiaa no yɛɛ no atuu. Na ɔde ne tiri too ne kɔn ho, na ɔfee n'ano, na wosui. Na ɔmaa n'ani so hunu mmaa no ne wɔn mma no, ɔkaa sɛ, hwan ne yɛnum a ɔka wo ho yi? Na ɔse, ɛyɛ mma a Onyankopɔn de adom w'akoa. Na mmaawa no twi pinii, wɔn ne wɔn mma, na ɔbobɔɔ wɔn mu ase. Na Lea nso ne ne mma twi pinii bobɔɔ wɔn mu ase. Na akyire yi no, Yosef ne Rahel twi pinii bobɔɔ wɔn mu ase. Na ɔkaa sɛ, na ɛdɔm a mehyiaa wɔn yi ase ne sɛn? Na ɔse, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na menya me wura anim adom. Na Esau kaa sɛ, deɛ mewɔ dɔɔso, me nua, ma wadeɛ ntena hɔ ma wo. Na Yakob se, daabi da, mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, gye mayɛyɛdeɛ a ɛwɔ me nsɛm yi. Na w'anim a mahu yi te sɛdeɛ obi hunu Nyankopɔn anim, ɛfiri sɛ w'ani asɔ me. Mesrɛ wo, gye nhyira a ɔde abrɛ wo yi, ɛfiri sɛ Onyankopɔn adom me, na mewɔ ade nyinaa. Na ɔhyɛɛ no, na ɔgyee, na ɔkaa sɛ, ma yɛnsim nkɔ na menni w'anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, me wura nim sɛ mma a wɔyɛ mmerɛ ne nnwan ne anantwie a wɔma nufoɔ ka me ho, na sɛ opia wɔn dodo da koro a, nyankuo no nyinaa bɛwuwu. Enti ma me wura nsi ni n'akoa anim, na me deɛ mɛnante brɛbrɛ sɛdeɛ mmoa a odi m'anim ne mma no bɛtumi de akɔsi sɛ meduru me wura nkyɛn wɔ Seir. Na Esau kaa sɛ, ma menya wo nnipa a ɔka me ho yi bi. Na ɔse, na wɔnyɛ dɛn, ma menya me wura anim adom. Ɛna Esau sanee da no ara sii kwan so kɔɔ Seir. Na Yakob siim kɔɔ Sukot. Na osii dan maa ne ho. Na ɔbobɔɔ asese maa ne mmoa. Enti wɔfrɛ hɔ Sukot. Aseɛ ne asese. Na Yakob firi Mesopotamia no, ɔnam dwoodwoo baa Sekem kuro a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no mu. Na osisii ne ntomadan wɔ kuro no anim. Na ɔtɔɔ asase a osii ne ntomadan wɔ soɔ no wɔ Sekem n'agya Hamor mma nkyɛn maa nnwetɛbena 100. Na osi afɔrebukyia wɔ hɔ. Na ɔtoo no El Elohe Israel, aseɛ ne Onyankopɔn, Israel Nyankopɔn. Genesis ti 34. Na Lea babaa Dina a ɔwoo no maa Yakob no firi adi sɛ ɔrekɔhwɛ asase no so mmaa. Na asase no so otitire Hewini Hamor ba Sekem hunu no. Na ɔfaa no ne no da hodwoo no. Na ne kra fam Yakob ba Dina ho. Na ɔdɔɔ ababaa no, na otwaa ne bo too ne yam. Na Sekem ka kyerɛɛ n'agya Hamor sɛ, kɔgye ababaa yi awareɛ ma me. Na Yakob tee sɛ wasɛe ne babaa Dina. Enso na ne mmabarima wɔ ne mmoa nkyɛn wɔ wuram. Enti Yakob yɛɛ kom de kosii sɛ ɔbaa fie. Na Sekem agya Hamor firi adi kɔɔ Yakob nkyɛn sɛ ɔne no rekɔkasa. Na Yakob mmabarima teeɛ no, ofiri wuram bae, na ɛyɛɛ mmarima no ya. Na wɔn bo fuu sɛ wadi Israel ho nkwaseasɛm sɛ ɔne Yakob babaa akɔda.
ade a ɛnsɛ sɛ wɔyɔ. Na Hamor ne wɔn kasaa sɛ, meba Sekem kra fa mo babaa no ho, mesrɛ mo, momfa no ma no aware. Na mo ne yɛn ni ayewareɛ, na momfa mo mamaa ma yɛn. Na mo nso monware yɛn mamaa, na mo ne yɛn ntena. Na asase na ɛda mo anim yi, montena so nyɛ so adwuma nya so adeɛ. Na Sekem ka kyerɛɛ Dina n'agya ne ne nuanom sɛ, momma menya mo anim adom, na biribiara a mobɛsɛ me no, mɛma. Monye me etire adeɛ dodoɔ ne akyɛde biara, na biribiara a mobɛsɛ me no, mɛma. Na momfa ababaa no ma me awareɛ. Na Yakob mmabarima no kasa de nnaadaa buaa Sekem ne n'agya Hamor, ɛfiri sɛ wagu wɔn nuabaa Dina ho fi. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛntumi saa adeɛ yi yɔ, sɛ yɛde yɛn nua bɛma ɔbarima a ɔyɛ momononto, ɛfiri sɛ ɛno yɛ ahohoro ama yɛn. Na yɛn mu nko na yɛbɛpene mo sɛ mobɛdane ayɛ sɛ yɛn, na wɔtwitwa mo mu mmarima nyinaa twetia. Ɛno na yɛde yɛn mamaa bɛma mo, na yɛabɛfa mo mamaa nso aware, na yɛne mo atena, na yɛayɛ ɔman korɔ. Na sɛ moantie yɛn, na moantwitwa twetia a, ɛne yɛbɛfa yɛn babaa akɔ. Na wɔn nsɛm no sɔɔ Hamor ne Hamor ba Sekem ani. Enti aberanteɛ no antwetwe ne ho sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no, ɛfiri sɛ na Yakob babaa no sɔ n'ani, na ɔwɔ animonyam sene n'agya fiefoɔ nyinaa. Na Hamor ne ne ba Sekem kɔɔ wɔn kuro aboboa no, na ɔne wɔn kuro mmarima kɔkasaa sɛ, nnipa yi, wɔne yɛ te asomdwoe mu, enti momma wɔn tena asase yi so, na wɔnyɛ so adwuma. Na asase yi hwɛ, ɛda wɔn anim bayaa. Momma yɛmfa wɔn mamaa nware, na yɛmfa yɛn mamaa nso ma wɔn. Na yɛn nkumu na nnipa no bɛpene sɛ wɔne yɛn bɛtena, na yɛayɛ ɔman korɔ, sɛ yɛn mu mmarima nyinaa bɛtwitwa twetia, sɛdeɛ wɔatwitwa no. Wɔn mmoa ne wɔn ahonyadeɛ ne wɔn afieboa nyinaa renyɛ yɛn deɛ anaa? Momma yɛmpene wɔn ara, na wɔne yɛn ntena. Na wɔn a wɔnam Hamor kuro pono ano firi adie nyinaa tie no ne ne ba Sekem. Na mmarima nyinaa, wɔn a wɔnam ne kuro pono ano firi adie nyinaa twitwaa twetia. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa a ne yea kaa wɔn no, Yakob mmabarima baanu, Simeon ne Lewi a wɔyɛ Dan n'anuanom, fefaa wɔn nkrante kɔɔ kuro no so mpofirim kokum mmarima nyinaa. Na wɔde nkrante kum Hamor ne ne ba Sekem, na wɔde Dina firi Sekem fie hɔ bae. Yakob mmabarima no baa atɔfoɔ no so bɛfom kuro no mu nneɛma fae, ɛfiri sɛ wagu wɔn nua no ho fi. Wɔn nwan ne wɔn anantwie ne wɔn mfunumu ne deɛ ɛwɔ kuro no mu ne deɛ ɛwɔ mfuo mu no wɔfae. Na wɔn ade nyinaa ne wɔn mma nyinaa ne wɔn yerenom, wɔfaa wɔn nnommumfom deɛ ɛwɔ fie nyinaa. Na Yakob ka kyerɛɛ Simeon ne Lewi sɛ, moaha me ama me ho abɔn wɔn a wɔte asase yi so, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ, na me deɛ meyɛ asafo a mesua yi, ɔbɛboaboa wɔn ano aba me so abɛkume, na wasɛe me ne me fie. Na wɔse, ɔnyɛ yɛn nuabaa sɛ odwamanfo anaa? Genesis 35. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Yakob sɛ, sɔre kɔ Betel kɔtena hɔ, na si afɔrebukyia wɔ hɔ ma Onyankopɔn a oyii ne ho kyerɛɛ wo ɛda a woredwane afiri wo nua Esau anim no. Ɛna Yakob ka kyerɛɛ ne fiefoɔ ne wɔn a ɔka ne ho nyinaa sɛ, montoto anyame ananafo a ɛwɔ mo mu no ngu, na monnwira mo ho, na monsakyera mo ntadeɛ, na momma yɛnsɔre nkɔ Betel, na minkosi afɔrebukyia wɔ hɔ memma Onyankopɔn a m'ahohiahia da otie me, na odii m'akyire wɔ kwan a mekɔɔyɛ no mu no. Ɛna ɔde wɔn anyame ananafo a ɛwɔ wɔn nsam nyinaa ne wɔn asom nkaa maa Yakob. Na Yakob de koraa dupɔn bi a ɛwɔ Sekem ho no ase. Na wosiim, na Nyankopɔn honhom baa nkuro a atwa wɔn ho ahyia no so, na wanti Yakob mma no. Na Yakob ne nkurɔfo a wɔka ne ho nyinaa duru Lus a ɛwɔ Kanaan asase so a ɛne Bet-El. Na osi hɔ afɔrebukyia, na ɔfrɛɛ hɔ El Bet-El, aseɛ ne Bet-El Nyankopɔn, ɛfiri sɛ da a ɔredwane afiri ne nua anim no, ɛhɔ na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ no. Na Rebeka bagyegyefoɔ Debora wui. Na osiee no Bet-El aseɛ fam wɔ odum bi ase, na ɔtoo ne din Alon Bakut. Na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ Yakob bio, ne ba a ofiri Mesopotamia bae no mu, na ohyiraa no,
na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, wo din de Yakob, nanso ɔremfrɛ wo Yakob bio, na mmom Israel ne wo din. Na ɔtoo ne din Israel, na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn Twediampɔn. Dɔre na yɛ bebree, ɔman ne aman asafo befiri wo mu aba, na ahemfo firi w'asene mu bɛba. Na asase a mede mama Abraham ne Isak no, wo na mede bɛma wo, na w'asefo a wobedi w'akyire no na mede asase no bɛma wɔn. Na Onyankopɔn firi ne nkyɛn wɔ deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ kɔɔ ɔsoro. Na Yakob de odum sii deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ, ɔbɔ odum, na ohwie ɔnom afɔdeɛ guu so, na ɔde ngo guu so. Na Yakob frɛɛ deɛ ɔne Onyankopɔn kasaeɛ hɔ Bet-El. Na otutu firi Bet-El kɔe, na aka kwantia bi na waduru Efrat no. Awoɔ kaa Rahel, na awoɔ no dene no, na wɔ mu yɛɛ den no, awogyefoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Nsuro, na yɛn nso wobɛwo ɔbabarima. Na ne kra refiri ne mu na ɔreyɛ awuo no, ɔtoo ne din Ben-Oni, aseɛ ne mama ne hunu mu ba. Na n'agya deɛ, ɔfrɛ no Benyamin, aseɛ ne ahotɔba. Na Rahel wui, na wosie no Efrata ɛne Betlehem no kwan nkyɛn. Na Yakob sii ne da so dum, ɛne Rahel da so dum de besi nnɛ. Na Israel tutu kosii ne ntomadan wɔ Ɛda abantentene akyiri nohoa. Na ɛbaa sɛ Israel te asase no soɔ no, Ruben ne n'agya abaawa yere Bilha kɔdae, na Israel tee. Nso Yakob mmabarima yɛ 12, Lia ma, ne Yakob abakan Ruben, ne Simeon, ne Lewi, ne Yuda, ne Isaka, ne Sebulon. Rahel ma, ne Yosef, ne Benyamin. Na Rahel abaawa Bilha ma, ne Dan, ne Naftali. Na Lia abaawa Silpa ma, ne Gad, ne Aser. Yenum ne Yakob mmabarima a wɔwoo wɔn maa no wɔ Mesopotamia. Na Yakob baa n'agya Isak nkyɛn wɔ Mamrɛ, wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron, deɛ Abraham ne Isak tenaeɛ sɛ ahɔhoɔ no. Na Isak na nyinaa yɛ mfirinhyia 180. Na Isak gyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa ano kaa ne nkurɔfoɔ ho, wabɔ akora, na nnaamee no, na ne ma Esau ne Yakob sie no. Genesis ti 36. Na yenum ne Esau a ɔfrɛ no Edom no awɔ ntoatoasoɔ. Esau waree Kanaanfoɔ maa, Hetini Elon babaa Ada, ne Hewini Sibeon ba Ana babaa Oholibama, ne Ismael babaa Basmat, ne Boat nuabaa. Na Ada woo Elifas maa Esau, na Basmat woo Ruel, na Oholibama woo Yeus ne Yalam ne Kora. Yenum ne Esau maa wɔwoo wɔn maa no wɔ Kanaan asase soɔ. Na Esau faa ne yerenom ne ne mmabarima ne ne mmamaa ne ne fiefo nyinaa ne ne mmoa ne n'anantwie nyinaa ne n'ahonyade a onyaeɛ wɔ Kanaan asase soɔ nyinaa. Na ofiri ne nua Yakob ho kɔɔ asase bi so, ɛfiri sɛ wɔn ahonyadeɛ dɔɔso sene deɛ wɔde tena faako. Na asase a wɔyɛ so ahɔhoɔ no, wɔn mmoa dodoɔ nti na wɔn sene so. Na Esau kɔtenaa Seir bepɔ so. Esau ɔne Edom. Na yenum ne Edomfoɔ agya Esau a ɔte Seir bepɔ soɔ no awɔ ntoatoasoɔ. Esau mmabarima din nie: Esau yere Ada ba Elifas, Esau yere Basmat ba Reuel. Na Elifas ma ne Teman, Omar, Sefo, ne Gatam, ne Kenas. Na Timna yɛ Esau ba Elifas mpena. Na ɔwɔ Amalek ma Elifas. Yenum ne Esau yere Ada ma. Na yenum ne Reuel ma. Nahat ne Sera, Sama ne Misa. Yenum ne Esau yere Basmat ma. Na yenum ne Esau yere Oholibama. Sibeon ba Ana babaa no ma. Ɔwɔ Yeus ne Yalam ne Kora ma Esau. Yenum ne Esau ma mu atitire. Esau abakan Elifas ma. Otitire Teman, otitire Omar, otitire Sefo, otitire Kenas, otitire Kora, otitire Gatam, otitire Amalek. Yenum ne Elifas atitire wɔ Edom asase so. Yenum ne Adam ma. Na yenum ne Esau ba Reuel ma. Otitire Nahat, otitire Sera, otitire Sama,
otitire Misa. Yenum ne Ruel atitire wɔ Edom asase so. Na yenum ne Esau yere Basmat ma. Na yenum ne Esau yere Oholibama ma. Otitire Yeus, otitire Yalam, otitire Kora. Yenum ne Esau yere Oholibama Anaba atitire no. Yenum ne Esau ma. Na yenum ne wɔn atitire no, ɔne Edom. Yenum ne Hori ne sie ma asase no sofoɔ. Lotan ne Sobal ne Sibion ne Ana ne Dison ne Esa ne Disan. Yenum ne Horifoɔ a wɔyɛ sie ma a wɔte Edom asase soɔ no atitire. Na Lotan ma ne Hori ne Hemam. Na Lotan nuabaa ne Timna. Na yenum ne Sobal ma Alwa ne Manahat ne Ebal, Sefo ne Onam. Na yenum ne Sibion ma Aya ne Ana. Oyi ne Ana na ɔhwɛ n'agya Sibion mfunumu no. Ohunu nsuohye aniwa wɔ ɛsrɛ soɔ no. Na yenum ne Ana ma Dison ne Oholibama, Ana babaa. Na yenum ne Dison ma Hemdan ne Esban ne Itran ne Keran. Yenum ne Eser ma Belham ne Sawan ne Akan. Yenum ne Disan ma Us ne Aran. Yenum ne Horifoɔ atitire. Otitire Lotan, otitire Sobal, otitire Sibion, otitire Ana, otitire Dison, otitire Esa, otitire Disan. Yenum ne Horifoɔ atitire a wɔyɛɛ wɔn atitire wɔ Sia asase soɔ. Yenum ne ahemfo a wodii Edom asase so ansa na obi redi Israel mma so hene. Na Bela Bioaba di Edom hene, na ne kuro din de Dinhaba. Na Bela wui, na Sara ba Yobab a ofiri Bosra bedii n'adeɛ. Na Yobab wui, na Husam a ofiri Teman asase so no bedii n'adeɛ. Na Husam wui, na Bedad ba Hadad a okum Midian wɔ Moab petee mu no bedii n'adeɛ. Na ne kuro din de Hawit. Na Hadad wui, na Samla a ofiri Masreka bedii n'adeɛ. Na Samla wui, na Sol a ofiri Rehobat a ɛda asuo no ho no bedii n'adeɛ. Na Sol wui, na Agbo ba Baal Hanan bedii n'adeɛ. Na Agbo ba Baal Hanan wui, na Hada bedii n'adeɛ. Na ne kuro din de Pau. Na ne yere din de Mehatabel, Mesaha baba Matred baba. Na yenum ni Esau atitire no din, sɛdeɛ wɔn musuakuo wɔn tenabea ne wɔn din teɛ. Otitire Timna, otitire Alwa, otitire Yetet, otitire Oholibama, otitire Ela, otitire Pinon, otitire Kenas, otitire Teman, otitire Mibsa, otitire Magdiel, otitire Iram. Yenum ne Edom a ɔne Esau, Edomfoɔ agya no atitire, sɛdeɛ wɔn tenabea teɛ wɔ asase a wonyaeɛ no so. Genesis ti 37. Na Yakob tena asase a n'agya yɛɛ so hɔho a ɛne Kanaan asase no so. Na yenum ne Yakob awoɔ ntoatoasoɔ. Yosef di mfirinhyia 17 no, ɔne ne nuanom kɔhwɛɛ nnwan. Na abrantewa no ne n'agya yerenom Belha ne Silpa ma na ɛwɔ hɔ. Na Yosef bɛbɔ wɔn dimmɔne kyerɛ n'agya. Na esiane sɛ Yosef yɛ ne nkɔkorabere mu ba nti, na Israel dɔ no sene ne mma nyinaa. Enti ɔpam batakari bi maa no. Na ne nuanom hunuu sɛ wɔn agya dɔ no sene ne nuanom nyinaa no, wɔtanee no. Na wɔmfa abodwoɔ ne no nkasa. Na Yosef soo daeɛ, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom, na ɔtanee no sene akane no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, muntie daeɛ a maso yi, na hwɛ, na yɛrekyekyere ayuo afiafi wɔ afuom. Na hwɛ, mafi no sɔre gyina akyerebe. Na hwɛ, mo afiafi no atwa ho ahyia, na ɛrekoto mafi no. Na ne nuanom ka kyerɛɛ no sɛ, die na wobɛdi yɛn so hene, anaasɛ hyɛ na wobɛhyɛ yɛn soɔ? Na ne daeɛ ne ne nsɛm no nti, wɔkɔɔ so tanee no bebree. Na ɔsoo daeɛ foforo bio, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, hwɛ, maso daeɛ bio, na hwɛ, owia ne ɔsrane ne nsoromma 12 akoto me. Na ɔka kyerɛɛ n'agya ne ne nuanom no, n'agya kaa n'anim sɛ, daeɛ bɛn na woaso yi? Ba na me ne wo na ne wo nuanom bɛba abɛkoto fam wɔ w'anim. Na ne nuanom ani beree no, na n'agya deɛ ɔde nsɛm no siee.
Na ne nuanom kɔyɛ ne wɔn agya nnwan wɔ Sekem. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, wo nuanom nyɛ ne nnwan wɔ Sekem anaa? Bra na mensoma wo wɔn nkyɛn. Na ɔse, Minie. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, kɔ na kɔhwɛ sɛ wo nuanom ne nnwan no ho yɛ anaa, na san bɛka kyerɛ me. Na ɔsomaa no firi Hebron bɔnhwa mu. Na okoduu Sekem. Na ɔbarima bi hunu no. Na hwɛ, na ɔrewɔ wura no mu ntwɛtwɛdɛ. Na ɔbarima no bisaa no sɛ, wɔrehwehwɛ deɛn? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Me nuanom na merehwehwɛ wɔn. Mesrɛ wo, kyerɛ me deɛ wɔyɛ ne wɔn mmoa hɔ. Na ɔbarima no se, wɔtu ha, na metee sɛ wɔreka sɛ momma yɛnkɔ Dotan. Na Yosef tii ne nuanom, na okohunuu wɔn wɔ Dotan. Na wohunu no wɔ akyirikyiri, na onnya nnuru wɔn nkyɛn no. Wɔpam ne tiri so sɛ wobeku no, na wɔsesee wɔn ho sɛ, hwɛ, dayɛsofo no na ɔreba no. Afei mommra ma yɛnku no, mfa no nto mmura yi bi mu. Na yɛnka sɛ, aboa bɔne bi na awe no, na yɛahwɛ deɛ ne dayɛ ne bɛyɛ. Na Ruben teeɛ no, ɔgyee no firi wɔn nsɛm kaa sɛ, Momma yɛnku no. Na Ruben se, Monhwie mogya ngu, na momfa no nto ɛsrɛ so ha abura yi mu, na momfa mo nsa nka no. Ɔreɛ na anka wayi no afiri wɔn nsɛm de no asane akɔma n'agya. Na Yosef duruu ne nuanom nkyɛn no, wɔworɔɔ n'ataadeɛ ne batakari a ɔhyɛ no. Na ɔde no kɔtoo abura no mu. Nso na abura no da mpan, nsuo ni mu. Na wɔtenaa ase didii, na wɔmaa wɔn ani so hwɛe, na hwɛ. Ismaelfoɔ akwantufoɔ kuo bi a wofiri Gilead rekɔ Misraim ne wɔn yom a wɔsoso hyehwam ne akyenkyennuro ne kurobo reba. Na Yuda ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, sɛ yekum yɛn nua na yesi ne mogya so a, ɛmfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Mommra ma yɛntɔn no ma Ismaelfoɔ no. Na momma yɛmfa yɛn nsa nka no, ɛfiri sɛ ɔyɛ yɛn nua ne yɛn honam. Na ne nuanom tiee no. Na Midianfoɔ adwadifoɔ bi bɛsenee. Na wɔtwetwee Yosef yii no firi abura no mu. Na wɔtɔn Yosef maa Ismaelfoɔ no gye nnwetɛbena 20. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim. Na Ruben sane baa abura no so. Na hwɛ, na Yosef ni abura no mu. Na osunsanee ne ntaadeɛ mu. Na ɔsane baa ne nuanom nkyɛn bɛkaa sɛ, Abɔfra no nni hɔ, na me deɛ menyɛ no dɛn? Na ɔfaa Yosef ataadeɛ no, na wokum ɔpapom bi. Na ɔde ataadeɛ no bɔ mogya no mu. Na wɔsoma ma ɔde batakari no brɛɛ wɔn agya bɛkaa sɛ, Yei na yɛahunu. Hwɛ, sɛ ɔba no ataadeɛ ni anaa? Na ɔhwɛeɛ no, ɔkaa sɛ, ɛyɛ me ba no ataadeɛ a, aboa bɔne bi na awe no, ampara watete Yosef mu. Ɛna Yakob sunsanee ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma bɔɔ n'asene, na osuu ne ba no kyɛree. Na ne mmabarima nyinaa ne ne mmamaa nyinaa sɔree sɛ ɔbɛkyekyere ne werɛ, nanso wɔamma wankyekyere ne werɛ, na ɔse, mede awerɛhoɔ yi ara bɛkɔ me ba nkyɛn wɔ asamado. Na n'agya suu no. Na Midianfoɔ no kɔtɔn no wɔ Misraim maa Potifar a ɔyɛ Farao piani ne nankɔbeafoɔ so panin no. Genesis 38. Na ɛbaa sɛ berɛ no ara mu Yuda firi ne nuanom nkyɛn kɔe, na ɔkɔtenaa Adulamni bi a ɔfrɛ no Hira nkyɛn. Na Yuda hunu Kanani bi a ɔfrɛ no Sua babaa bi wɔ hɔ, na ɔfaa no kɔɔ ne ho. Na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Onan. Na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Sela. Na ɔwoo no, na ɔwɔ Kasib. Na Yuda waree yere bi a wɔfrɛ no Tamar maa n'abakan Na Yuda abakan yɛ ɔbɔnefoɔ Awurade anim, na Awurade kum no. Na Yuda ka kyerɛɛ Onan sɛ, kɔ wo nua yere no ho, na fa no kunafoɔ, na wo mma ma wo nua. Na Onan nim sɛ mma no renyɛ ne dea. Na ɛbaa sɛ ɔkɔ ne nua no yere no ho a, ɔma no gu fam sɛe, na wɔanwo mma a ama ne nua. Na deɛ ɔyɛɛ no yɛɛ bɔne wɔ Awurade anim. Enti okum ɔno nso. Na afei Yuda ka kyerɛɛ n'ase Tamar sɛ, kɔtena kuna mu wɔ w'agya fie, kosi sɛ me ba Sela benyini. Ɛfiri sɛ ɔse, anyɛ saa a, ɔno nso bewu sɛ ne nuanom.
Na Tamar kɔkɔtenaa n'agya fie, na ɛkyɛreekyɛreeɛ no, Sua babaa Yuda yere no wui. Na Yuda werɛ kyekyereeɛ no, ɔne n'adamfo Hira Adulamni no kɔɔ ne nnwan ho twitwafoɔ no nkyɛn wɔ Timnat. Na ɔkɔka kyerɛɛ Tamar sɛ, hwɛ, wasere kɔ Timnat akɔtwitwa ne nnwan ho. Na oyii ne kuna ntaadeɛ firi ne ho, na ɔde nkataanimu kataa n'anim, na ɔbobɔɔ ne ho, na ɔkɔtenaa Enaim kurotia wɔ Timnat kwan ho, ɛfiri sɛ wahunu sɛ Sela anyini, na wamfa no amma no aware. Na Yuda hunu no, esiane sɛ wakata n'anim nti, obu no sɛ odwamanfoɔ, na ɔma ne kɔɔ ne nkyɛn ɔkwan no ho kaa sɛ, ma menkɔ wo ho ɛ. Nso na onim sɛ n'asea, na ɔse, ɛdeɛn na wobɛma me na woaba me ho? Na ɔse, mɛma wɔde ɔpapo afiri nnwan mu abrɛ wo. Na ɔse, ɛneɛ ma me awowadeɛ kosi sɛ wode bɛba. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na memfa mensi wo awowa? Na ɔse, wo nsɔano kaa ɛne wo homa ne wo nsɛm poma. Na ɔde maa no, na ɔkɔɔ ne ho, na ɔne no nyinsɛnee, na ɔsɔree na ɔkɔe, na oyii ne nkataanimu no firi ne ho, na ɔhyɛɛ ne kura ntaadeɛ no. Na Yuda de ɔpapo no maa n'adamfo Adulamni no sɛ ɔmfa nkɔgye n'awowadeɛ no wɔ ɔbaa no nsɛm mmrɛ no, nanso wanhu no. Na obusaa kurom hɔfoɔ sɛ, odwamanfo a ɔte Enam kwan ho no wɔ he? Na wɔse, odwamanfo biara ni ha. Na ɔsane baa Yuda nkyɛn bɛkaa sɛ, manhu no, nanso kurom hɔfoɔ se, odwamanfo biara ni hɔ. Na Yuda se, ma no mfa, na yɛani angu. Hwɛ, mama wode ɔpapo yi akɔma no, na woanhu no. Na ɛbɛyɛ abosome 3 akyiri no, wɔbɛka kyerɛɛ Yuda sɛ, wase Tamar abɔ adwaman, nanso hwɛ, wanyinsɛn adwamammɔ no mu. Na Yuda se, monkɔfa no mmra, na wɔnhye no. Na ɔkɔfaa no baeɛ no, ɔsoma ma ɔkɔka kyerɛɛ n'ase sɛ, ɔbarima a ne nneɔma nie no, ne ho na manyinsɛn. Na ɔse, hwehwɛ mu na hwɛ, hwan nsoano kaa ne homa ne poma nie. Na Yuda ani hunuiɛ no, ɔkaa sɛ, ɔtene sene me, ɛfiri sɛ mamfa no mamma me ba Sela. Nanso wankɔ ne ho bio, na eduu n'awo so no, hwɛ, na nta na ɛwɔ ne yam, na ɔrewɔ no, ɔbaako yii ne nsa, na awogyefoɔ no sɔɔ mu de asaawa kɔkɔɔ kyekyeree ne nsa no kaa sɛ, oyi na ofiri adi kane. Na ɔtwee ne nsa kɔɔ mu no, hwɛ, ne nua no firi adi, na ɔkaa sɛ, adɛn na wate mu, wo so na ɛntimu no wɔ. Enti wɔtoo ne din Peres, na akyire yi no, ne nua a asaawa kɔkɔɔ bɔ ne nsa soɔ no bae, na ɔtoo ne din Sera, aseɛ ne kɔkɔɔ. Genesis ti 39. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim, na Farao piani Potifar ɔyɛ ankɔbeafoɔ so panin, na ɔyɛ Misraimni tɔɔ no Ismaelfoɔ a ɔde no kɔɔ hɔ no nsam. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔyɛ ɔbarima a ne ho wɔ siadeɛ, na ɔtenaa ne wura Misraimni no fie. Na ne wura hunuu sɛ Awurade di n'akyi na Awurade ma deɛ ɔyɛ nyinaa yɛ yie n'abasa soɔ no. Yosef nyaa n'anim adom, na ɔsom no, na ɔde no sii ne fie so, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ ne nsa. Na efiri bere a ɔde no sii ne fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa soɔ no, Yosef nti Awurade hyiraa Misraimni no fie. Na Awurade nhyira baa deɛ ɔwɔ nyinaa so, efie ne afuom, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Na ɔwɔ hɔ nti, ɔnhwɛ biribiara gye aduane a ɔnoa ara die. Nso na Yosef ho ne n'anim yɛ fɛ, na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyiri no, ne wura yere tuu n'ani si Yosef so, na ɔkaa sɛ, wo ne me mmɛda. Nanso wampene, na ɔka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ deɛ ɛwɔ ne fie, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa. Obiara nyɛ kɛseɛ nsene me efie ha, na ɔnkame me biribiara gye wo. Ɛnam sɛ ne yere ne wo ntira, na adɛn na menyɛ amumuyɔ kɛseɛ yi, na menyɛ bɔne mentia Onyankopɔn. Na ɔka kyerɛ Yosef saa daadaa, nanso Yosef antie sɛ ɔne no bɛda na wakɔ ne ho. Na saa bere no mu,
dabi ɔkɔɔ ɛdan no mu sɛ ɔrekɔyɛ n'adwuma, na efie no mu biara nni hɔ no, ɔsɔɔ n'ataadeɛ mu kaa sɛ, wo ne me mmɛda. Na ogyaa n'ataadeɛ no wɔ ne nsam dwane firii adi. Na ohunuu sɛ wagya n'ataadeɛ wɔ ne nsam adwane afiri adie no, ɔfrɛfrɛ ne fiefoɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ, wakɔfa Hebroni yi aba rebedi yɛn ho fɛw. Waba me nkyɛn sɛ ɔne me rebɛda, na mede ne kɛseɛ meteaa mu. Na wɔtee sɛ me maa me ne soɔ meteaa mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firi adi. Na ɔde n'ataadeɛ no guu ne nkyɛn kosii sɛ ne wura baa fie. Na ɔkaa saa nsɛm yi ara kyerɛɛ no sɛ, akoa Hebroni a ɔkɔfaa no brɛɛ yɛn no aba me nkyɛn sɛ ɔrebedi me ho fɛw. Na me maa me ne soɔ meteaa mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firi adie. Na ne wura tee ne yere nsɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ, saa deɛ yi na wakoa no ayɛ me no. Ne bo fui. Na Yosef wura no faa no de no kɔtoo afiase. Deɛ ɔhene nneduafoɔ guo, na ɔdaa afiase hɔ. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔdom no. Na ɔmaa n'anim baanyam wɔ afiase hwɛni no anim. Na afiase hwɛni no de nneduafoɔ a wɔwɔ afiase hɔ nyinaa hyɛ Yosef nsa. Na biribiara a na wɔyɔ no wɔ hɔ no, ɔno na ɔyɔ. Afiase hwɛni no anhwɛ biribiara a ɛwɔ Yosef nsam, ɛfiri sɛ Awurade dii n'akyi, na deɛ ɔyɔe nyinaa Awurade maa no yɛ yie. Genesis ti 40. Na nsɛm yi akyi no, Misraimhene nsahyɛne ne ne paanotuni fom wɔn wura Misraimhene no. Na Farao bu fuw n'apiafoɔ baanu no, nsahyɛfoɔ panin ne paanotofoɔ panin no. Na ɔde wɔn koguu afiase wɔ ankɔbeafoɔ panin no fie, faako a Yosef da hɔ. Na ankɔbeafoɔ panin no maa Yosef hwɛɛ wɔn so som wɔn. Na ɔkyɛree afiase hɔ kakra. Na Misraimhene nsahyɛne ne ne paanotuni a na ogu afiase hɔ no baanu nyinaa sosoo daeɛ anadwo korɔ. Ɛsono oyi ne ne daeɛ ase kyerɛ, na ɛsono oyi nso daeɛ. Na Yosef kɔɔ wɔn nkyɛn anɔpa kɔhwɛɛ wɔn. Na hwɛ, na wɔayɛyɛ mosomoso. Na obisaa Farao apiafo a wɔne no gu nnua mu wɔ ne wura fie no sɛ, adɛn nti nnɛ mo nim ayɛ bosabosa asɛe? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛsoso dae, ɛnso obiara nni hɔ a ɔbɛkyerɛ aseɛ. Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Onyankopɔn na nkyerɛaseɛ wɔ no. Monka nkyerɛ me ɛ. Ɛna nsahyɛfoɔ panin no kaa ne daeɛ no kyerɛɛ Yosef sɛ, me dae mu no, na hwɛ, bobe bi sii m'anim, na bobe no apae nkorabata 3, na ayɛ sɛdeɛ ɛrefefɛ, na anyini agu nhyerɛnne, na abɔ esa ayɛ aba a abereɛ. Na Farao kuruwa kura me, na metetee bobe aba no mikyi guu Farao kuruwa no mu, na mede kuruwa no hyɛɛ Farao nsa. Na Yosef ka kyerɛɛ no sɛ, ne nkyerɛaseɛ nie, nkorabata 3 no yɛ nansa, na aka nansa na Farao ama wo tiri so de wo asane akodi wo dibea bio. Na wode Farao kuruwa ahyɛ ne nsa sɛ kanea na woyɛ ne nsa hyɛni no. Nanso sɛ yɛ a kae me, na sɛ si wo yi a yɛ me adɔeɛ, na bɔ me din kyerɛ Farao, na bɛyi me ɛdan yi mu. Ɛfiri sɛ wia na wowiaa me Hebrifoɔ asase soɔ, na ɛha nso menyɛɛ hwee a anka ɛsɛ sɛ wɔde me bɛto amena yi mu. Na paanotofoɔ panin no hunuu sɛ nkyerɛaseɛ no yɛ no, ɔka kyerɛɛ Yosef sɛ, me nso medae mu na hwɛ, paano nkyerɛnkyerɛ 3 a esisi soɔ wɔ m'atifi. Na kyerɛnkyerɛ di soro no mu na Farao anom atɔduane nyinaa bi wɔ. Na ɛnomaa redidi wɔ kyerɛnkyerɛ no wɔ m'atifi. Na Yosef buaa sɛ, ne nkyerɛaseɛ nie, nkyerɛnkyerɛ 3 no yɛ nansa, na aka nansa na Farao ama wo tiri so ayi afiri so. Na wasane wo dua so ma nnomaa adi wo nam afiri wo ho. Na da a ɛtɔ so 3 a ɛyɛ Farao awoda no, ɔtoo ne nkoa nyinaa pono, na ɔmaa nsahyɛfoɔ panin ne paanotofoɔ mu panin no ti so wɔ ne nkoa mu. Na ɔsane de nsahyɛfoɔ mu panin no sii ne nsahyɛ so bio a ɔde kuruwa hyɛ Farao nsa. Na paanotofoɔ panin no deɛ, ɔsanee no, sɛdeɛ Yosef kyerɛɛ wɔn aseɛ no. Nanso nsahyɛfoɔ panin no ankae Yosef, na ne werɛ firii no. Genesis ti 41. Na mfeɛ 2 akyi no, Farao soo daeɛ, na hwɛ,
ogyina asubɔntene no ho. Na hwɛ, anantwibereɛ nson a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho firi asubɔntene no mu ba bedidii ɛserɛ no mu. Na hwɛ, anantwibereɛ nson foforɔ a wɔn ho yɛ tane na wafonfɔn nso firi asubɔntene no mu dii wɔn akyiri bae. Na wobegyinaa anantwie nson no nkyɛn wɔ asubɔntene no nsu no a. Na anantwie a wɔn ho yɛ tane na wafonfɔn no memene nson a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho no. Na Farao nyanee, na ɔdae, na ɔso dae bio. Na hwɛ, ayuo mɛtem nson a ɛtoatoasoɔ na ɛyɛ refifiri wɔn nan korɔ so. Na hwɛ, mɛtem nson nkorowankoro a apueeɛ mframa kusa no fifiri dii akyiri bae. Na mɛtem nkorowankorowa no memene mɛtem nson a ɛtoatoasoɔ na ayuo wɔ mu no. Na Farao nyanee, na hwɛ, ɛyɛ daeɛ. Na anɔpa no, ne honhom ho dwanee no. Na ɔsoma ma ɔkɔfrɛfrɛ Misraim atwerɛfoɔ nyinaa, ne ɛhɔ anyansafoɔ nyinaa. Na Farao kaa ne daeɛ no kyerɛɛ wɔn. Nanso obiara antumi ankyerɛ Farao aseɛ. Ɛna nsahyɛfoɔ mu panin no ka kyerɛɛ Farao sɛ, mekae me mfomsoɔ nɛ. Farao bu fuu ne nkoa, na wɔde me nnipa na ɔtofoɔ panin no kɔtoo duam ankɔbiafoɔ panin fie no. Yɛsosoo daeɛ anadwo korɔ no ara. Me ne no, ɛsonsono yɛn daeɛ a yɛsosoe ne ebiara nkyerɛ aseɛ. Na Hebrini aberanteɛ bi a wɔyɛ ankɔbiafoɔ panin no akoa ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na yɛkeka kyerɛɛ no, na wɔkyerɛɛ yɛn daeɛ no ase, sɛnea ebiara teɛ. Na sɛdeɛ ɔkyerɛɛ yɛn aseɛ no, saa ara na ɛbae. Wɔde me san kɔdii me dibea, na ɔno deɛ wɔsɛnee no. Na Farao soma ma wɔkɔfrɛɛ Yosef, na wɔyɛ ntɛm yii no firi afiase hɔ. Na oyii, na ɔsakyerɛɛ ne ntaadeɛ, na ɔbaa Farao anim. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, maso daeɛ, nso obiara nni hɔ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na wo na mate wo nka sɛ, wote daeɛ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na Yosef buaa Farao sɛ, ɛnni me fam, na mmom Onyankopɔn na ɔmfa mmuaeɛ pa ma Farao. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, me daeɛ mu no, hwɛ, na migyina subɔnten no nso noa. Na hwɛ anantwie nson a wɔn ho tua wɔn ho, na wɔn ho yɛ fɛ firi nsuo no mu ba bedidii wɔ wura mu hɔ. Na hwɛ anantwie nson foforɔ nso a wɔyɛ kasaa na wɔn ho yɛ tane yie. Na wafonfɔn a mihunu wɔn ho tane no so bi wɔ Misraim asase nyinaa so da dii wɔn akyiri bae. Na nantwie a wafonfɔn na wɔn ho yɛ tane no, memene kanea nantwie nson a wadɔre no. Na oduru wɔn yɛfunu mu no, obi anhunu sɛ waduru wɔn yɛfunu mu, na wɔn ho da so yɛ tane sɛ kane no ara. Ɛna minyaneeɛ, na mihunu wɔ me daeɛ mu sɛ yuo mɛtem nson a ɛtoatoasoɔ na ɛyɛ refifiri nankorɔ so. Na hwɛ, mɛtem nson ahoa na ɛyɛ ntrantra na apue mframa ama no akusa di akyire fifiri. Na mɛtem ntrantra no memene mɛtem nson a ɛyɛ no. Na maka makyerɛ atwerɛfoɔ no, nso obiara ntumi ankyerɛ me aseɛ. Na Yosef ka kyerɛɛ Farao sɛ, Farao daeɛ no yɛ bafua. Onyankopɔn rekyerɛ Farao deɛ ɔrebɛyɔ. Anantwie pa nson no yɛ mfie nson, na mɛtem nson pa nso yɛ mfie nson. Ɛyɛ daeɛ korɔ. Na anantwie nson a wafonfɔn a wɔn ho yɛ tane a wodii wɔn akyiri bae no yɛ mfie nson. Na mɛtem nson nkorowankorowa a apueɛ mframa akusa no bɛyɛ mfirinhyia nson kɔm. Ɛne asɛm a maka makyerɛ Farao, deɛ Onyankopɔn rebɛyɛ no na ɔde akyerɛ Farao yi. Hwɛ, mfirinhyia nson reba a aduane bebree bɛba Misraim asase nyinaa soɔ. Na ɛno akyiri no, ɛkɔm bɛba mfirinhyia nson ama werɛ afiri aduane bebrebe no nyinaa wɔ Misraim asase so. Na ɛkɔm no bɛhye asase no. Na ɛkɔm a ebedi akyire no nti wɔrenhunu asase no so aduane bebrebe no bio, ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu bɛyɛ dendenden. Na daeɛ no a ɛyɛ mmɔho mmienu maa Farao no ase ne sɛ, Onyankopɔn ahyɛ saa adeɛ no ampa. Na Onyankopɔn rebɛyɛ no ntɛmtɛm. Na afei ma Farao nhwehwɛ onipa a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafoɔ mfa no nsi Misraim asase so. Na Farao nyɛ yii, na onsisi asase no so ahwɛfoɔ. Na wɔnyegye Misraim asase so aduane so ntutusuo num mfie nson a aduane bebree wɔ mu no mu. Na ma wɔmmoaboa mfirinhyia pa a ɛrebɛba yi mu aduane nyinaa no.
na wɔmfa ayuo ngugu asan so sɛdeɛ Farao bɛhyɛ, na ɛnyɛ nkurom aduane, na wɔmfa nsie, na ayɛ aduane a wakora ma asase no de asie mfirinhyia 7 kɔm a ɛbɛba Misraim asase soɔ no, na asase no ansɛe wɔ ɛkɔm no mu. Na asɛm no sɔɔ Farao ne ne nkoa nyinaa ni. Na Farao ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, "Yɛbɛtumi anya onipa bi a ɔte sɛ oyi a Nyankopɔn honhom wɔ ne mu yi anaa?" Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Ɛnam sɛ Onyankopɔn de yei nyinaa kyerɛ wo yi, obiara ni hɔ a ɔyɛ ɔbadwenma ne onyansafoɔ sɛ woɔ. Wobɛdi me fie so, na w'anum asɛm so na me man nyinaa bedie. Gye ahengua nko so na mɛsene woɔ." Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Hwɛ, mede wo mɛsi Misraim asase nyinaa so." Na Farao yii nsoano kaa firi ne nsa de hyɛɛ Yosef nsa, na ɔhyɛɛ no nwera pa ataadeɛ, na ɔde sika atwe abantoo ne kɔn mu. Na ɔmaa no tenaa ne teaseɛnam a ɛtɔ so 2 mu, na wɔteɛm dii n'anim sɛ, "Monkoto!" Na ɔde no sii Misraim asase nyinaa so. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Mene Farao, na obiara renkwatiw mma ne nsa anaa ne nan so wɔ Misraim asase nyinaa so." Na Farao frɛɛ Yosef Safnat Pania, na ɔde On sɔfoɔ Potifera babaa Asnat maa no aware. Na Yosef firi adi kokyinii Misraim asase so. Na Yosef kogyinaa Misraimhene Farao anim no, na wadi mfirinhyia 30. Na Yosef firi Farao anim hɔ kokyinii Misraim asase nyinaa so. Na mmorosoɔ 7 no mu no, asase no baa aduane pii maa no buu so. Na ɔboaboaa 7 a ɛbaa Misraim asase so no mu aduane nyinaa ano. Na ɔde aduane no sie nkuro no mu. Nkuro a atwa ahyia no mu aduane na ɔde sie nkuro no mu. Na Yosef boaboaa ayuo ano pii paara sɛ mpoano anwea de kosii sɛ wogyae kan. Ɛfiri sɛ na ɛni ano, na wɔwɔ mmaa baanu maa Yosef ansa na ɛkɔm mfirinhyia no reduru. Wɔn na On sɔfoɔ Potifera ba Asnat wɔ maa no. Na Yosef too abakan no din Manase, ɛfiri sɛ ɔse, "Onyankopɔn ama me werɛ firi m'amanneɛ ne m'agya fie nyinaa." Na ɔtoo deɛ ɔtɔ so 2 no din Efraim, ɛfiri sɛ ɔse, "Onyankopɔn ama m'adɔ wɔ m'amanehunu asase yi so." Na mmoroso a ɛbaa Misraim asase so 7 no to twae. Na ɛkɔm 7 no firi aseɛ bae, sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Na ɛkɔm baa nsase nyinaa so, na Misraim asase nyinaa so deɛ na aduane wɔ hɔ. Na ɛkɔm kaa Misraim asase nyinaa no, na ɔman no kosu kɔm kyerɛ Farao. Na Farao ka kyerɛɛ Misraim nyinaa sɛ, "Monkɔ Yosef nkyɛn, deɛ ɔbɛka kyerɛ mo no, monyɔ." Na ɛkɔm no baa asase no so nyinaa. Na Yosef buebue aduane koradan no nyinaa, na ɔtɔn aburo maa Misraimfoɔ no. Na ɛkɔm no mu yɛ den Misraim asase so. Na aman nyinaa baa Misraim bɛtɔɔ aduane wɔ Yosef nkyɛn, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase nyinaa so. Genesis ti 42. Na Yakob hunu sɛ aduane wɔ Misraim no, Yakob ka kyerɛɛ ne mmabarima no sɛ, "Adɛn na mohwehwɛ mo ho anim yi?" Na ɔse, "Monhwɛ, mate sɛ aduane wɔ Misraim. Monsan kɔ hɔ nkɔtɔ bi wɔ hɔ mmrɛ yɛn, na yɛntena ase na yɛnwu." Ɛna Yosef nuanom mu 10 sane kɔɔ Misraim aduanetɔ. Na Yosef nua Benyamin deɛ, Yakob ansoma no anka ne nuanom ho ankɔ. Na ɔse, ebia abie bi bɛbi no. Na Israel ma no de wɔn ho fraa wɔn a wɔbaa aduantɔ no mu, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no aba Kanaan asase so bi. Na Yosef ne asase no so tumfoɔ, ɔne deɛ ɔtɔn aduane ma asase no sofoɔ nyinaa. Na Yosef nua no ba bɛkotoo no de wɔn anim butubutuu fam. Na Yosef ani bɔɔ ne nuanom anim no, ohunu wɔn, nanso ɔyɛɛ ne ho sɛ ɔnanani wɔ wɔn anim. Na opoopoo n'ani kasa kyerɛɛ wɔn sɛ, "Ɛhe na mufiri bae?" Na wɔse, "Yɛfiri Kanaan asase so na yɛbaa aduantɔ." Na Yosef hunu ne nuanom no, na wɔn deɛ wɔanhu no. Na Yosef kaee daeɛ a ɔsosoo no wɔn ho no, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Moyɛ akwansrafoɔ. Asase adagya na morebɛhwehwɛ." Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, "Dabi, me wura, na aduantɔ na wɔn nkoa baeɛ. Yɛn nyinaa yɛ ɔbarima baako mma. Yɛyɛ anokwafoɔ,
wɔn ko anyɛ akwansrafoɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Dabi, na asase adagya na moreba abɛhwehwɛ. Ɛna wɔse, wɔn ko ayɛ anuanom 12, yɛyɛ ɔbarima baako ma wɔ Kanaan asase so. Na hwɛ, ɔka kyerɛ no wɔ yɛn agya nkyɛn ne, na ɔbaako deɛ onni hɔ. Ɛna Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ tiara ne sɛ meka me kyerɛɛ mo sɛ, moyɛ akwansrafoɔ. Yei ho na mɛsɔ mo ahwɛ. Sɛ Farao te ase yi, moremfiri ha nkɔ gye sɛ mo nua kumaa no ba ha ansa. Monsoma mo mu baako, na ɔnkɔfa mo nua no mmra, na mo deɛ mungu nnuam, na ɔnhwɛ mo nsɛm mu, sɛ nokorɛ wɔ mu anaa. Anyɛ saa deɛ a, sɛ Farao te ase yi, moyɛ akwansrafoɔ. Na ɔde wɔn koguu nnua mu nnansa, na da ɛtɔ so 3 no, Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyɛ yei na montena ase, na me deɛ misuro Onyankopɔn. Sɛ moyɛ anokwafoɔ a, momma wɔnkyere mo nua yi mu baako ntena mo nnadua fie ha. Na mo deɛ, ɛkɔm a ɛwɔ mo afie mu nti, monsoa aduane nkɔ, na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mo nsɛm ayɛ nokorɛ, na moangu. Na wɔyɛ ɔsa, na ɔsesee wɔn ho sɛ, Ampa ara, yɛdi yɛn nua no ho fɔ. Sɛ yɛhuu ne kra ahohiahia, na wɔsrɛ yɛn mmɔborɔhu na yɛntie. Enti na saa ahohiahia yi aba yɛn so. Na Ruben buaa wɔn sɛ, Manka nkyerɛ mo sɛ monyɛ abɔfra no bɔne biara, na moantie. Na hwɛ, ne mogya na wɔrehwehwɛ yi. Na wonim sɛ Yosef te, ɛfiri sɛ ɔkyea me na odi wɔn ntam yi wɔn ano. Na ɔdanee ne ho firi wɔn nkyɛn kosui, na ɔsane baa wɔn nkyɛn bio ne wɔn bɛkasae. Na oyie Simeon wɔ wɔn mu, na ɔkyekyeree no wɔ n'anim hɔ ara. Ɛna Yosef hyɛɛ sɛ wɔmfa aburo nhyehyɛ wɔn kotokuo mama, na wɔnane wɔn mu biara dwetɛ nhyɛ ne kotokuo mu. Na wɔma wɔn akwansoduane, na wɔyɔɔ wɔn nsa, na wɔde wɔn aburo no soasoa wɔn funumu, na ofiri hɔ kɔe. Na wɔn mu baako buee ne kotokuo ano sɛ ɔrema n'afunumu aduane wɔ asoɛe no, ohunii. Na hwɛ, na ne dwetɛ no hyɛ ne kotokuo ano, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Wadane me dwetɛ no ama me, na hwɛ, ɛhyɛ me kotokuo mu. Na wɔn akoma tutui, na ɔde ahopopoɔ sesee wɔn ho sɛ, Ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɛ yɛn yi? Na ɔbaa wɔn agya Yakob nkyɛn Kanaan asase so, na wɔkaa deɛ ɛyɛɛ wɔn nyinaa kyerɛɛ no sɛ, Ɔbarima a ɔyɛ asase no wura no poopoo n'ani kasa kyerɛɛ yɛn, na obuu yɛn asase no srafoɔ, na yɛsee no sɛ, yɛyɛ anokwafoɔ, yɛnyɛ srafoɔ. Yɛyɛ yɛn agya mma anuanom 12. Ɔbaako na onni hɔ, na akumaa no wɔ yɛn agya nkyɛn wɔ Kanaan asase so seesei. Na ɔbarima a ɔyɛ asase no wura no ka kyerɛɛ yɛn sɛ, yei na mede behunu sɛ moyɛ anokwafoɔ. Monnya mo nua no baako wɔ me nkyɛn, na momfa aduane no nkɔhwɛ mo afi, na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mahunu sɛ monyɛ akwansrafoɔ, na moyɛ anokwafoɔ, na mayi mo nua no ama mo, na modi asase yi so dwa. Na ɛbaa sɛ wɔreyi wɔn kotokuo mu adeɛ no, na hwɛ, wɔn mu biara dwetɛ boa hyɛ ne kotokuo mu. Na wɔne wɔn agya hunu wɔn dwetɛ mmoa no, wosuroe. Na wɔn agya Yakob ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moagye me nsɛm mma, Yosef ni hɔ, Simeon ni hɔ, na morebɛfa Benyamin so akɔ. Me so na yɛn nyinaa ba. Na Ruben ka kyerɛɛ n'agya sɛ, Sɛ mamfa no mansane mammrɛ wo a, kum me mmabarima baanu. Fa no hyɛ me nsa, na mede no bɛsane abrɛ wo. Na ɔse, Me ba ne mo renkɔ, ɛfiri sɛ ne nua awu, na aka ɔno nko. Na sɛ abea bi kɔbe no wɔ kwan a morekorɔ no mu a, ɛneɛ mode medwu no bɛkɔ asamado awerɛhoɔ mu. Genesis ti 43. Na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase no so. Na wowie aduane a wɔde firi Misraim baeɛ no die no, wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monsan kɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na Yuda ka kyerɛɛ no sɛ, Ɔbarima no hyɛɛ yɛn ketee sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim, na sɛ woremma yɛn nua no yɛn akɔ a, ɛneɛ yɛbɛsane akɔtɔ aduane abrɛ wo. Na sɛ woremma no nkɔ a, ɛneɛ yɛrensane nkɔ hɔ, ɛfiri sɛ ɔbarima no ka kyerɛɛ yɛn sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim.
Na Israel se, adɛn nti na moyɛ me bɔne sɛyie sɛ moka kyerɛ ɔbarima no sɛ mowɔ nua bie? Na wɔse, bisa na ɔbarima no bisaa yɛn, yɛne yɛn abusua ho asɛm sɛ, mo agya da so te ase anaa? Mowɔ nua bi anaa? Deɛ obisa yi ara na yɛbuaeɛ. Yɛnim sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ momfa mo nua mmra anaa? Na Yuda ka kyerɛ n'agya Israel sɛ, ma abɔfra no ne me nkɔ, na yɛnsi mu nkɔ, na yɛne wo ne yɛn mma atena ase, na yɛanwu. Medi ne ho agyina mu, me nsɛm na hwehwɛ no. Sɛ mamfa no mammrɛ wo a megyina w'anim a, ɛne ma yɛ wo bɔne daa nyinaa. Sɛ yɛantwentwɛne a, anka sɛ yɛakɔ aba mprenu. Na wɔn agya Israel ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ ɛte saa a, ɛnea monyɛ yei, momfa asase yi so aduapa nwuma adeɛ mu, na momfa ayɛyɛdeɛ nkɔma ɔbarima no, akyenkyennuro kakra ne ɛwoɔ kakra, ohwam ne kurobo, nkateɛ ne sorono aba, na momfa dwetɛ foforɔ nkura ne dwetɛ a wɔdane maa mo wɔ mo nkotokuro ano no, munkura nsan nkɔ, ebia ɛyɛ anifasoɔ. Na momfa mo nua no na monsim nsan nkɔ ɔbarima no nkyɛn, na Onyankopɔn twɛdi ampɔn ma ɔbarima no nhu mo mmɔbɔ, na onyaa mo nua no ne Benyamin ma mo. Na me deɛ, memma firi me nsa a na wafiri me nsa. Na mmarima no faa ayɛyɛdeɛ no, na wɔfaa dwetɛ mmɔho kurae ne Benyamin. Na wɔsɔre sane kɔɔ Misraim kogyinaa Yosef anim. Na Yosef hunuu Benyamin sɛ ɔka wɔn ho no, ɔka kyerɛɛ ne fie panin sɛ, fa nnipa yi kɔ fie, na kum mmoa siesie, na nnipa yi ne me rebɛdidi awiei. Na ɔbarima no yɔɔ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Na ɔbarima no de nnipa no kɔɔ Yosef fie. Na nnipa no suroo sɛ ɔde wɔn akɔ Yosef fie. Na wɔse, dwetɛ a ɛsane kekaa yɛn kotokuo mu kane no nti na wɔde yɛn aba ha yi. Na wɔbɛtoa yɛn ato ahyɛ yɛn so afa yɛn ne yɛn funumu ayɛ nkoa. Na wɔtwe pinii Yosef fie panin no ne no kasae wɔ efie no pono ano sɛ, Owura yɛpa wo kyɛw. Yɛsane baa ha kane bɛtɔɔ aduane, na yɛkoduru asoɛeɛ na yɛsane yɛn kotokuo ano no, na hwɛ, na yɛn nyinaa dwetɛ hyehyɛ yɛn kotokuo ano. Yɛn dwetɛ sɛdeɛ wɔkareeɛ no pɛ, na yɛkura de asane aba. Nso yɛkura dwetɛ foforɔ aba de rebɛtɔ aduane. Yɛnnim oneeku a ɔde yɛn dwetɛ no hyehyɛɛ yɛn kotokuo no mu. Na ɔse, asomdwoe nka mo, munnsuro. Mo Nyankopɔn ne mo agya Nyankopɔn ama mo nkotokuo mu ademudeɛ. Mo dwetɛ no kaa me nsa. Na oyii Simeon brɛɛ wɔn. Na ɔbarima no de nnipa no hyɛ ne Yosef fie. Na ɔmaa wɔn nsuo hohoro wɔn nan ho. Na ɔmaa wɔn mfunumu aduane. Na osiesie ayɛyɛdeɛ no twɛn baa Yosef baa awigyina no, ɛfiri sɛ na wate sɛ wɔrebɛdidi hɔ. Na Yosef baa fie no, wɔde ayɛyɛdeɛ a okura no kɔɔ ɛdan mu kɔmaa no. Na ɔkotoo fam wɔ n'anim. Na obisaa wɔn sɛ wɔn ho yɛ anaa. Na ɔse, mo agya akɔkora a moka ne ho asɛm ne ho yɛ anaa? Ɔda so te ase anaa? Na wɔse, wakoa, yɛn agya no ho yɛ, ɔda so te ase. Na ɔbobɔɔ wɔn mu ase kotoo no. Na ɔmaa n'ani so hunuu ne nua Benyamin, oniba no. Ɔkaa sɛ, mo nua kumaa a mokaa me ne ho asɛm no ni anaa? Na ɔse, Onyankopɔn nom wo, me ba. Na Yosef yɛɛ no ntɛm, ɛfiri sɛ na ne yam hyehye no ma ne nua no. Na ɔrehwehwɛ baabi akosu. Na ɔhyɛnee ne pia mu kosuu wɔ hɔ. Na ɔhohoroo n'anim, na ofiri adi. Na ɔhyɛɛ ne ho so kaa sɛ, momfa aduane mmesisi hɔ. Na ɔde ne deɛ sii fa, na ɔde wɔn deɛ sisii fa. Na ɔde Misrifoɔ a wɔne no redidi no deɛ sisii fa, ɛfiri sɛ Misrifoɔ ne Hebrifoɔ ntumi ne di, na Misrifoɔ kyi. Na ɔbɛtenatena n'anim, ɔpanin sɛdeɛ ne panin teɛ, ne akumaa sɛdeɛ n'akumaa teɛ. Na ɛyɛ nnipa no nyinaa nwanwa. Na ɔgyegyee aduane no firi n'anim brɛɛ wɔn. Na Benyamin deɛ boroo wɔn nyinaa deɛ so mprɛnum. Na ɔnonomoe, na ɔne no ani gyee. Genesis ti 49. Na ɔhyɛɛ ne fie panin no sɛ, fa aduane dodoɔ a wobetumi asoa hyehyɛ nnipa no nkotokuo mu amaama,
na fa wɔ mu biara dwetɛ hyɛ ne kotokuo ano. Na fa me kuruwa, dwetɛ kuruwa no, hyɛ akumaa no kotokuo ano ka na buro dwetɛ no ho. Na ɔyɛ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no, adeɛ kyee ara pɛ na wogyaa Marima no ne wɔn mfunumu kwan. Wofiri kurow no mu kɔe na wonya nu akyirikyiri no, Yosef ka kyerɛɛ ne fie panin no sɛ, Sɔre, ti Marima no, na sɛ woto wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ, adɛn nti na mode bɔne tua papaka? Ɛnyɛ deɛ me wura no mu na ɔkena mu anaa? Deɛ moayɛ yi, moayɛ bɔne. Na ɔkɔtoo wɔn no, ɔkaa nsɛm yi kyerɛɛ wɔn, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na me wura ka saa nsɛm yi? Ɛmpare wɔn koa sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ yi. Hwɛ, dwetɛ a yɛhunu no yɛn kotokuo ano no, yɛde asan afiri Kana asase so abrɛ wo. Na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛwia wo wura fie dwetɛ anaa sika? Wɔn nkoa yi mu, deɛ wobɛhunu no ne nkyɛn no, ma no ngu, na yɛn nso yɛbɛyɛ me wura nkoa. Na ɔse, ɛnyɛ sɛdeɛ moseɛ no, deɛ obɛhunu no ne nkyɛn no nyɛ makoa, na mo deɛ mubedi bem. Ɛna wɔn nyinaa yɛ ntɛm soɛsoɛ wɔn kotokuo totoo fam, na ɔsanesanee wɔn kotokuo ano. Na ɔhwehwɛe, ofiri aseɛ firi ɔpanin no deɛ so de kosii akumaa no deɛ so. Na ohunuu kuruwa no wɔ Benyamin kotokuo mu. Ɛna osunsuane wɔn ntaadeɛ mu, na ɔde wɔn ne soasoasoa wɔn mfunumu sane kɔɔ kurow no mu. Na Yuda ne ne nuanom baa Yosef fie, na ɔda so wɔ hɔ, na wɔhwehwee n'anim ase. Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛdeɛ adeɛ na moayɛ yi? Munim sɛ onipa ɔte sɛ me nim nkɔmhyɛ anaa? Na Yuda se, ɛdeɛn na yɛnsi me wura, na ɛdeɛn na yɛnka? Na yɛnyi ya no sɛn? Onyankopɔn ahunu wɔn nkoa mumuyɔ. Hwɛ, yɛyɛ me wura nkoa, yɛne deɛ wohunu ne nsɛm kuruwa no. Na ɔse, ɛmpare me sɛ mɛyɛ saa, na deɛ wohunu kuruwa no wɔ ne nsɛm no, ɔno ara na ɔbɛyɛ makoa. Na mo deɛ, munsi mfa asomdwie nkɔ mo agya nkyɛn. Ɛna Yuda twipini no kaa sɛ, me wura, mesrɛ wo, ma w'akoa nkasa me wura so mu. Na ma wo bo mfu w'akoa, na wote sɛ Farao ara. Me wura bisaa ne nkoa sɛ, mowɔ agya anaa nua bi? Na yɛka kyerɛ me wura sɛ, yɛwɔ agya akɔkoraa ne ne nkwakoraa bɛkumaa bi. Ne nua awu, na oni ba nko a aka ara ne no, na n'agya dɔ no. Na woka kyerɛ wo nkoa sɛ, momfa no mmrɛ me, na memfa m'anim nhwɛ no. Na yɛsi me wura sɛ, abɔfra no ntumi nya n'agya hɔ. Na sɛ ogya n'agya hɔ a, n'agya bɛwu. Na wo se wo nkoa sɛ mo nua kumaa no anka mo ho ama a, morenhunu m'anim bio. Na yɛkɔɔ w'akoa m'agya nkyɛn no, yɛkaa me wura nsɛm no kyerɛɛ no. Na yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, monsane nkɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na yɛse, yɛrentumi nsane nkɔ. Sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho a, yɛbɛsane akɔ. Yɛrentumi nkohunu ɔbarima no anim, gye sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho. Ɛna w'akoa, yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, mo ara monim sɛ mma baanu na me yere wo maa me, na ɔbaako firi me nkyɛn kɔe. Na me se, ampa ara teteɛ na watete no mu, na efiri hɔ no, menhunuu no. Na sɛ mofa oyi nso firi me nkyɛn na abie bi kɔbe no a, mode me tiri dwono nam awerɛhoɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na afei, sɛ mekɔ w'akoa m'agya nkyɛn, na abɔfra yi nka yɛn ho a, nso ne kra fam abɔfra yi deɛ ho. Ɛbɛba sɛ ohunu sɛ abɔfra yi nka yɛn ho a, obewu. Na wɔn nkoa de w'akoa, yɛn agya, dwono nam awerɛhoɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na w'akoa di abɔfra yi ho agyinamu wɔ m'agya anim sɛ mamfa no mammrɛ wo a, ɛneɛ na mayɛ m'agya bɔne daa nyinaa. Na afei mesrɛ wo, ma w'akoa ntena ha nsi abɔfra no anan mu, nyɛ me wura akoa, na ma abɔfra no ne ne nuanom nkɔ. Na sɛ abɔfra no nka me ho a, mɛkɔ m'agya anim sɛn, ɛneɛ na merekɔhunu bɔne a ɛbɛto m'agya no. Genesis ti 45. Na afei, na Yosef ntumi nhyɛ ne ho so wɔ wɔn a ogyinagyina ne ho no nyinaa anim. Na ɔteɛɛ mu sɛ, momma nnipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Na Yosef reyi ne ho adie akyerɛ ne nuanom no, na onipa biara nyina ne nkyɛn. Na ɔmaa ne so sui, na Misrifoɔ no ne Farao fiefoɔ tee. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, me ne Yosef, m'agya da so te ase anaa?
na ne nuanom antumi ammua no, na mmom wɔn ho dwiri wɔn wɔ n'anim. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Montwe mpene me. Na ɔtwe pinii no, na ɔse, Mene mo nua Yosef a motɔɔ no baa Misraim no. Na afei, momma no nyɛ mo ya. Nso, mo bu mfu mo ho sɛ motɔn me baa ha. Ɛfiri sɛ nkwagye nti, na Onyankopɔn somaa me dii mo anim. Na mfie 2 ni a ɛkɔm baa asase yi soɔ. Na aka mfie 5 bio a funtum ne otwanim. Na Onyankopɔn somaa me dii mo anim sɛ, mema monya nkaeɛ wɔ asase so. Na menye mo nkwa a ɛbɛma dodoɔ nara afiri mu afiri. Na afei, ɛnyɛ mo na mosomaa me baa ha. Na mmom, Onyankopɔn na ɔde me abɛyɛ sɛ Farao n'agya ne ne fie nyinaa awura ne Misraim asase nyinaa sodifoɔ. Munyɛ ntɛm kɔ m'agya nkyɛn nkɔka nkyerɛ ne sɛ wo ba Yosef sie nie. Onyankopɔn de me ayɛ Misraim nyinaa so wura. Sane bra me nkyɛn nkyɛ. Na bɛtena Gosen asase so. Na wabɛn me. Wo ne wo ma, ne wo mama, ne wo nwan, ne w'anantwie, ne deɛ ɛwɔ nyinaa. Na mɛhwɛ wo wɔ hɔ, ɛfiri sɛ mfie 5 kɔm da so reba. Na ohia anhia wo ne wo fiefoɔ ne deɛ ɛwɔ nyinaa. Na hwɛ, mo ani ahunu, me nua Benyamin ani ahunu, sɛ m'ano na mede mekasa mekyerɛ mu yi. Na monka m'ani onyam a mewɔ wɔ Misraim nyinaa nkyerɛ m'agya, ne deɛ moahu nyinaa. Na monyɛ ntɛm fa m'agya nsane mmra ha. Ɛna ɔsɔɔ ne nua Benyamin kɔn mu na osuiɛ. Na Benyamin nso sui wɔ ne kɔn ho. Na ɔfefee ne nuanom nyinaa ano, na osuu wɔ wɔn so. Na ɛno akyiri no, ne nuanom no ne no kasae. Na wɔtee nka wɔ Farao fie sɛ Yosef nuanom aba. Na ɛsɔɔ Farao ne ne nkoa ani. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Ka kyerɛ nuanom sɛ, yei na monyɔ. Momfa nneɔma nsɔɔsoa mo mmoa no, na monkɔ Kanaan asase so. Nkɔfa mo agya ne mo fiefoɔ mmra me nkyɛn. Na mɛma mo Misraim asase so deɛ ɛyɛ. Na mo adi asase no sradeɛ. Wɔhyɛ wo sɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, yei na monyɔ. Momfa nteaseɛ na mfiri Misraim asase so nkɔma mo mma, ne mo yerenom, na monkɔfa mo agya mmra. Na mo nso, monwenwene mo nneɔma ho. Na Misraim asase nyinaa so deɛ ɛyɛ mo dea. Na Israel ma no yɛ ɔsa. Na Yosef ma wɔn nteaseɛ nam sɛdeɛ Farao anum asɛm seɛ. Na ɔmaa wɔn akwansoduane. Ɔmaa wɔn nyinaa ntadeɛ nsakyeraho maako. Na Benyamin deɛ, ɔmaa no nnwetɛbena 300 ne ntadeɛ nsakyeraho 5. Na deɛ ɔde kɔmaa n'agya nso nie, mfunumu 2 a ɔsoso Misraim ne pa no bie ne mfunumu bereɛ 2 a ɔsoso aburo ne paano ne akwansoduane a ɛbɛyɛ n'agya dea. Na ogyaa ne nuanom kwan ma ɔkɔe. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo bu nkɔfu mo ho wɔ ɔkwan so o. Ɛna wofiri Misraim foro kɔɔ Kanaan asase so wɔn agya Yakob nkyɛn. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Yosef da so te ase, na odi Misraim asase nyinaa so. Na n'akomam yɛɛ no na ɛfiri sɛ na ɔnye wɔn nni. Na wɔka nsɛm a Yosef aka kyerɛ wɔn no nyinaa kyerɛɛ no. Na ohunu nteaseɛ nam a Yosef asomade rebɛfa no. Wɔn agya Yakob honhom sanee no. Na Israel kaa sɛ, Ɛdɔɔso, me ba Yosef da so te ase. Mɛkɔma kohu no ansa na mawu. Genesis ti 46. Na Israel ne deɛ ɔwɔ nyinaa sim. Na oduru bi ase ba. Na ɔbɔ afɔdeɛ maa n'agya Isak Nyankopɔn. Na Onyankopɔn nam anadwo anisoadeɛ hunu mu ka kyerɛɛ Israel sɛ, Yakob, Yakob. Na ɔse, Minie. Na ɔse, Mene Onyankopɔn, w'agya Nyankopɔn no. Nsuro sɛ wobɛsane akɔ Misraim, na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ wɔ hɔ. Mene wobɛsane akɔ Misraim, na mede wo asan aba nso. Na Yosef deɛ, ne nsa bɛka w'ani amua so. Na Yakob sim firi bi ase ba. Na Israel ma de wɔn agya Yakob ne wɔn mma ne wɔn yerenom tenatena nteaseɛ nam a Farao soma ma a wɔde kɔfaa no mu. Na wɔfaa wɔn mmoa ne wɔn ahode a wɔanya wɔ Kanaan asase soɔ no kɔɔ Misraim. Yakob ne n'asefoɔ nyinaa, ne mmabarima ne ne mmabarima mma ne ne mmamaa ne ne mmabarima mmamaa
ne n'asefo nyinaa, na ɔne wɔn kɔɔ Misrim. Na yenum ne Israel mma a wɔkɔɔ Misrim no din: Yakob ne ne mma. Yakob abakan Ruben, na Ruben mmabarima ne Hanok ne Palu ne Hesron ne Kami. Na Simeon mmabarima ne Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Soha ne Kenani baa Basol. Na Lewi mmabarima ne Gerson ne Kahat ne Marari. Na Yuda mmabarima ne ne Onan ne Sela ne Peres ne Sera. Na ne Onan wu Kenan asase so. Na Peres mmabarima ne Hesron ne Hamul. Na Isaka mmabarima ne Tola ne Puwa ne Yob ne Simron. Na Sibelon mmabarima ne Sered ne Elon ne Yaklil. Yenum ne Lea mmabarima a ɔwo maa Yakob wɔ Mesopotamia ne ne babaa Dina. Ne mmabarima ne ne mmamaa nyinaa yɛ akra 33. Na Gad mmabarima ne Sifion ne Hagi, Suni ne Esbon, Eri ne Arodi ne Areli. Ase mmabarima ne Yimna ne Usuya ne Usui ne Beria ne wɔn nua baa Sira. Na Beria mmabarima ne Heba ne Malkiel. Yenum ne Silpa Laban de no maa ne babaa Lea no maa ɔwo maa Yakob. Wɔyɛ akra 16. Yakob yere Rahel mmabarima ne Yosef ne Benyamin. Na Yosef maa On sɔfo Potiferia babaa Asnat wo maa no Misraim asase so ne Manase ne Efraim. Na Benyamin mmabarima ne Bela ne Beka ne Asbel, Gera ne Naaman, Ehi ne Ros, Mupim ne Hupim ne Ad. Yenum ne Rahel maa wɔwo maa Yakob. Akra no nyinaa yɛ 14. Na Dan mmabarima ne Husim. Na Naftali mmabarima ne Yasil ne Guni ne Yesa ne Silem. Yenum ne Belha Laban de no maa ne ba Rahel no maa ɔwo maa Yakob. Akra no nyinaa yɛ 7. Akra a wɔne Yakob kɔɔ Misraim a wofiri n'asene mu. Yakob mayerenom mfram. Akra no nyinaa yɛ 66. Na Yosef ma wɔwoo wɔn Misraim no yɛ akra 2. Yakob fie akra a wɔbaa Misraim no nyinaa yɛ 70. Na ɔsomaa Yuda di n'anim kɔɔ Yosef nkyɛn sɛ omedi n'anim nkyerɛ no Gosen kwan. Na woduru Gosen asase so. Na Yosef siesie ne nteaseɛnam kohyiaa n'agya Israel wɔ Gosen. Na ɔde ne ho kɔkyerɛɛ no no, ɔsɔɔ ne kɔn mu, na osui ara kyɛree wɔ ne kɔn ho. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, afei a manya mahu w'anim sɛ woda so te aseɛ yi, wɔma me ngu. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom ne n'agya fiifoɔ sɛ, merekɔ makɔka akyerɛ Farao sɛ, me nuanom ne m'agya fiefoɔ a wɔ Kanaan asase soɔ no aba me nkyɛn. Na nnipa no yɛ nnwanhwɛfoɔ, na mmoa na wɔyɛ ne. Na wɔde wɔn nnwan ne wɔn nantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa aba. Na sɛ Farao bɛfrɛ mo, na obisa mo sɛ, mo adwuma ne sɛn a, monse ne sɛ, wo nko a yɛ mmoahwɛfoɔ firi yɛn mmɔfraase de bisi nnɛ. Yɛn ne yɛn agyanom, na moatena Gosen asase so, ebisɛ Misrifoɔ kyiri mmoahwɛfoɔ nyinaa. Genesis ti 49. Na Yosef kɔka kyerɛɛ Farao sɛ, m'agya ne me nuanom ne wɔn nnwan ne wɔn anantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa firi Kanaan asase so aba, na hwɛ wɔ Gosen asase so. Na ɔde ne nuanom mu baanum kogyinaa Farao anim. Na Farao bisaa ne nuanom no sɛ, mo adwuma ne sɛn? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, wɔn nko a yɛ mmoahwɛfoɔ, yɛn ne yɛn agyanom nso. Na wɔka kyerɛɛ Farao bio sɛ, yɛaba sɛ yɛrebɛtena asase yi so, ɛfiri sɛ wɔn nko anya adidibea mma wɔn nnwan, ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu yɛ den wɔ Kanaan asase so. Enti afei yɛsrɛ wo, ma wɔn nko antena Gosen asase so. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, wagya ne nuanom aba wo nkyɛn. Misraim asase na ɛda w'anim yi. Asase no mu deɛ yɛ no, ma wagya ne nuanom ntena hɔ. Ma wɔntena Gosen asase so. Na sɛ wunim sɛ wɔn mu bi yɛ nsiyɛfo a, fa wɔn si me mmoa a mewɔ so. Na Yosef de n'agya Yakob kogyinaa Farao anim. Na Yakob hyiraa Farao,
Na Faro bisaa Yakob sɛ, wo nkwa mu mfirinhyia yɛ ahe? Na Yakob ka kyerɛɛ Faro sɛ, me hɔhobea asetena mfinhyia mu nna yɛ mfeɛ 130. Me nkwa mfinhyia mu nna yɛ kakra bi ne amanneɛ nko. Enu m'agyanom nkwa mfinhyia mu nna wɔwɔ hɔhobea asetena nna mu. Na Yakob hyiraa Faro, na ofiri Faro anim kɔe. Na Yosef maa n'agya ne ne nuanom tenaberɛ. Na ɔmaa wɔn asase wɔ Misraim wɔde asase no yɛ, wɔ Rameses asase so, sɛdeɛ Faro hyɛeɛ no. Na Yosef bɔɔ n'agya ne ne nuanom ne n'agya fiefoɔ nyinaa akɔnhoma, sɛdeɛ wɔn mma dodoɔ teɛ. Na aduane nni asase biara so. Na ɛkɔm no mu yɛ den yie maa Misraim asase ne Kanaan asase tɔɔ ɛkɔm no anim piti. Na Yosef prapra sika a ɛwɔ Misraim asase ne Kanaan asase soɔ nyinaa wɔ abura a wɔbɛtɔɔeɛ no mu. Na Yosef de sika no kɔɔ Faro fie. Na sika saa Misraim ne Kanaan asase soɔ no, Misrifoɔ nyinaa baa Yosef nkyɛn sɛ, ma yɛ aduane ɛ, adɛn na sɛ sika sa nti yɛnwuwu w'anim? Na Yosef se, momfa mo mmoa mmra, na sɛ mo sika asa a, mɛma mo bi magye mo mmoa. Na ɔde wɔn mmoa bae. Na Yosef maa wɔn aduane gyegyee apɔnkɔ ne nnwan ne anantwie ne mfunumu. Na ɔde aduane yɛ ne wɔn afirinhyia no gyee wɔn mmoa nyinaa. Na afe no twam no, afe a edi soɔ no, wɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, yɛremfa nhunta me wura, sɛ yɛn sika asa, na mmoa kuakuo no yɛ me wura dea. Na biribiara nkae wɔ me wura anim sɛ yɛn honam ne yɛn asase nko. Adɛn nti na yɛn ne yɛn asase nwu w'anim? Tɔ yɛn ne yɛn asase, na ma yɛn aduane, na yɛde yɛn ho ne yɛn asase bɛsom Faro, na ma yɛn aduaba, na yɛntena ase, na yɛanwu amma asase yi anna mpan. Na Yosef tɔɔ Misraim asase nyinaa maa Faro, na Misrifoɔ nyinaa tontɔn wɔn mfuo, ɛfiri sɛ ɛkɔm no denee wɔn. Na asase no danee Faro dea, na otutuu nkurɔfoɔ no tenatenaa nkuro mu, ɛfiri Misraim hyeɛ so kosi hyeɛ so, gye asɔfoɔ nsase nko na wantɔ, ɛfiri sɛ na Faro ahyɛ kyɛfa bi ama asɔfoɔ no. Na wodi wɔn kyɛfa a Faro de ma wɔn no nti, wantɔn wɔn asase. Na Yosef ka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ, monhwɛ, nnɛ matɔ mo ne mo asase mama Faro. Na hwɛ, mo aduaba a momfa nkɔdua asase no soɔ nie. Na deɛ ɛbɛsoɔ no, momfa nkyekyɛmu 5 mu baako ma Faro. Na emu abupɛn 9 no nyɛ mo dea, na mode bi adua mfuom, na mode bi ayɛ mo ne mo fiefoɔ ne mo mma aduane. Na wɔse, wagye yɛn nkwa, ma yɛnya me wura anim adom ara, na yɛbɛyɛ Faro nkoa. Na Yosef hyɛɛ yɛn ho mmara wɔ Misraim a ɛwɔ hɔ de besi nnɛ, sɛ wɔmfa Misraim asase so adeɛ biara nkyekyɛmu 5 mu baako mma Faro, gye asɔfo asase nko na anyɛ Faro dea. Na Israel tenaa Misraim asase so wɔ Gosen asase so, na wonyaa mu adeɛ, na wɔdɔree, na wɔn ase kyenee sɛ. Na Yakob tenaa Misraim asase so mfeɛ 17, na Yakob nna ne nkwa mfirinhyia yɛ mfeɛ 149. Na Israel na duru sɛ obewuo, na ɔfrɛɛ ne ba Yosef ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ manya w'anim adom a fa wo nsa ka m'asenim, na yɛ me adɔyɛ di me nokorɛ, na nsie me Misraim, na mɛda m'agyanom nkyɛn, na soa me firi Misraim kosie me wɔ wɔn amusieɛ. Na ɔse, mɛyɔ sɛdeɛ woakɛn. Na ɔse, ka me ntam. Na ɔkaa no ntam, na Israel bɔɔ ne mu ase kyerɛɛ mpa no atifi. Genesis ti 49. Na nsɛm yi akyiri no, wɔka kyerɛɛ Yosef sɛ, hwɛ, wagya yare. Na ɔfaa ne mma baanu, Manase ne Efraim kaa ne ho, na ɔkɔka kyerɛɛ Yakob sɛ, hwɛ, wo ba Yosef reba wo nkyɛn. Na Israel mia n'ani tenaa ne mpa so, na Yakob ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Onyankopɔn twɛdi ampɔn yi ne ho kyerɛɛ me wɔ Los a ɛwɔ Kanaan asase soɔ. Na ohyiraa me ka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, mɛma wadɔ na mama wadɔɔso. Mɛyɛ wo aman asafo, na mede asase yi bɛma w'asefo a obedi w'akyire no sɛ
daa agyapadeɛ. Na afei wo mma baanu a wɔwo ma wo wɔ Misraim asase so ansa na mereba wo nkyɛn Misraim no, wɔnyɛ me dea. Efraim ne Manase nyɛ me dea sɛ Ruben ne Simeon. Na wo mma a wobenya wɔn wɔ wɔn akyiri no na ɛnyɛ wo dea. Na wɔde wɔn nuanom din bɛfrɛ wɔn wɔ wɔn agyapadeɛ mu. Na me deɛ, mifiri Padan a ɛne Mesopotamia me baeɛ no, Rahel wui m'anim wɔ Kana asase so wɔ kwan mu, na aka kwantia bi na waduru Efrat, na misiee no hɔ wɔ Efrat a ɛne Betlehem no kwankyɛn. Na Israel hunu Yosef mma no, ɔkaa sɛ, hwannom nie? Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ, ɛyɛ me mma a Onyankopɔn de ama me wɔ ha yi. Ɛna ɔse, fa wɔn brɛ me ma menhyira wɔn. Na enyini nti, na Israel ani so ayɛ no kusukusu, onhunu adeɛ yie, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn, na ɔfe wɔn ano yɛɛ wɔn atuu. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, mansusu sɛ mehu w'anim, na hwɛ, Onyankopɔn ama mahu wo mma nso. Na Yosef yi wɔn firi ne nantam, na ɔpono ne mu de n'anim butuu fam. Na Yosef faa wɔn baanu nyinaa de ne nifa sɔɔ Efraim mu de no kyerɛɛ Israel benkum, de ne benkum sɔɔ Manase mu de no kyerɛɛ Israel nifa, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn. Na Israel tene ne nifa too Efraim a ɔyɛ akumaa no atifi, ne ne benkum too Manase atifi. Ɔboa pa na ɔyɛɛ ne nsa saa, ɛfiri sɛ Manase ne abakan, na ohyiraa Yosef sɛ, Onyankopɔn a m'agyanom Abraham ne Isak nantee n'anim no, Onyankopɔn a wayɛ ne me nkwa nna nyinaa de abesi nnɛ, ɔbɔfo a oyii me bɔne nyinaa mu no, nhyira mmɔfra yi na wɔmfa me din ne m'agyanom Abraham ne Isak din frɛ wɔn, na ɔnnɔɔso nyɛ pii wɔ asase mfimfini. Na Yosef huu sɛ n'agya de ne nsa nifa ato Efraim atifi no, anyɛ no dɛ, na ɔsɔɔ n'agya nsa sɛ onyimfiri Efraim atifi nkɔto Manase atifi. Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ, m'agya, ɛnyɛ sɛ tie ne no, na oyi ne abakan, fa wo nifa to n'atifi. Na n'agya ampene, na ɔse, minnim, me ba, minnim. Ɔno nso bɛyɛ ɔman, na ɔno nso ayɛ kɛse, nanso ɛnyɛ dɛn ara a ne nua kumaa no bɛso asene no, na n'asefoɔ bɛyɛ aman pii. Na ɛda no ohyiraa wɔn sɛ, wo na Israel de wo behyira sɛ, Onyankopɔn nyɛ wo sɛ Efraim ne Manase. Na ɔde Efraim dii Manase kan, na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, hwɛ, merewu, na Onyankopɔn bedi mo akyi, na ɔde mo asan akɔ mo agyanom asase so, na me deɛ, mama wo asase kakra bi a ɛboro wo nuanom deɛ so a mede me nkrantɛ ne me tadua megyee no Amorifoɔ nsɛm. Genesis ti 49. Na Yakob frɛ ne mma sɛ, mommoaboa m'ano na menka mo deɛ ɛbɛyɛ mo na a edi akyiri no mu. Yakob ma, munhyia na muntie mogya Israel. Ruben, m'abakan ne wo, m'ahoɔden ne me mmaniyɛ ase fire, woboro so anidie mu, woboro so tumi mu, wohinhim sɛ nsuo, enti wo kandie bɛfiri wo nsa, efiri sɛ woforo w'agya nnaeɛ, ɛno na wuguu ɛho fi, mempa na ɔforoɛ. Simeon ne Lewi yɛ anuanom, wɔn krantɛ yɛ aniɛden akodeɛ. Me kra nkɔ wɔn agyina mu, m'anim onyam nkɔfra wɔn asafo mu, efiri sɛ wɔn abufuo mu na wokum nnipa, na wɔn ahokyerɛ mu na wɔsɛee anantwie. Wɔadome wɔn abufuo sɛ ɛso, ne wɔn aniberɛ sɛ emu yɛ den. Mɛkyekyɛ wɔn mu wɔ Yakob mu, na mabɔ wɔn ahwete Israel mu. Yuda, wo na wo nuanom beyi wayɛ, wo nsa betia w'atamfo kɔn so. W'agya mma bɛkoto w'anim, gyata ba ne Yuda, hanam so na wode anyini me ba. Ɔkotoe, obutuu sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛhwanyan no? Ahempoma remfiri Yuda nsa, na mmarahyɛ poma remfiri ne nantam, de kosi sɛ ɛsodifoɔ a aman bɛyɛ setie ama no no bɛba. Ɔsa n'afunumu ba wɔ bobe mu, ne n'afunumu bereɛ ba wɔ bobe pa mu. Osi n'ataadeɛ wɔ nsa mu, ne ntoma wɔ bobe aba mogya mu.
bobisa bɛma n'ani ayɛ kɔɔ, na nufusuo ama ne se ayɛ fitaa. Sebulon tenabea bɛkyerɛ mpoano, na wahwɛ deɛ ahyɛn gyinagyina, na ɔne Sidon abɔhye. Isaka yɛ afunumu hoɔdenfoɔ. Obutu mmoaba ntam, na ohuu sɛ homebea no yɛ, ne asase no sɛ ɛyɛ fɛ. Na ɔbrɛ ne mɛtiri ase de gye adesoa, na ɔde ɛsom adwuma ayi toɔ. Dan bɛbu ne nkurɔfo atɛn, sɛ Israel mmusuakuo mu biara. Dan bɛyɛ ɔkwan so ɔwɔ, tempɔn so ahurutia. Ɔka ɔpɔnkɔ nantin, na ne setenafoɔ ahwe n'akyi. Awurade, wo nkwagyeɛ na mehwɛ no kwan. Gad asafo bi retoa no, na ɔno nso atoa wɔn aka wɔn nantin. Asa aduane bɛyɛ sradeduane, na ɔbɛma ahennuane a ɛyɛ akɔnnɔ. Naftali yɛ ɔforote a wato no sraha, ɔka nsɛm dɛɛdɛ. Yosef yɛ dua a ɛso aba man, dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa so man. Ne man tratra ɔfasuo. Mɛmatofoɔ hyɛɛ no yia, wɔtotoo no na wɔtaa no. Nanso na ne tadua kura no pintin, na ne basa mu yɛɛ den. Efiri Yakob tumfoɔ no nsɛm, efiri ɔhwɛfo a ɔyɛ Israel botan no mu. Efiri wagya Nyankopɔn, ɔmmoa wo, na efiri Tweduampɔn hɔ, ɔnhyira wo. Ɔmfa ɔsorosoro nhyira, ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira, ne nnufoɔ ne yɛfunumu nhyira nhyira wo. Wagya nhyira aboro m'agyanom nhyira so. Akɔduru tetentrede nkokoɔ no ahyeɛ so no hɔ a, ɛmmra Yosef atifi, deɛ woyii ne firi ne nuanom mu no mpampam. Benyamin yɛ pataku a ɔtete mmoa mu, odi hanam anɔpa, na anwummerɛ nso ɔkyɛ asadeɛ mu. Yeinom nyinaa ne Israel mmusuakuo 12 no, na yei ne deɛ wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn de hyiraa wɔn. Sɛdeɛ wɔn nhyira teɛ maako maako na wohyiraa wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔrebɛboaboa me akɔka me nkurɔfoɔ ho. Munkosie me m'agyanom nkyɛn, wɔ ɔbodan a ɛwɔ Hetini Efron afuo mu no mu. Ɔbodan a ɛwɔ Makpera afuo soɔ, Mamrɛ ntentensoɔ wɔ Kanaan asase so. Asase a Abraham tɔɔyɛ wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛɛ amusieyɛ no mu. Ɛhɔ na wosiee Abraham ne ne yere Sara. Ɛhɔ na wosiee Isak ne ne yere Rebeka. Na ɛhɔ na misiee Lea. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no, wɔtɔɔ no Hetima nsɛm. Na Yakob hyɛɛ ne mansamanseɛ wieeɛ no, ɔboaa ne nan ano guu mpa no so, na ogyaa mu, na ɔboaboaa no ano kɔkaa ne nkurɔfoɔ ho. Genesis ti 50. Na Yosef de n'anim kobutuu n'agya anim, na osu guu ne so, na ɔfee n'ano. Na Yosef hyɛɛ ne nkoa aduyɛfoɔ sɛ wɔnhyɛ n'agya mu aduru. Na aduyɛfoɔ no hyɛɛ Israel mu aduru, na wodii ho adaduanan. Nna a wɔde wie aduro hyɛ no ne no, na Misrifoɔ suu no adaduɔson. Na nna a wɔde suu no no twaa mu no, Yosef ka kyerɛɛ Faro fiefoɔ sɛ, sɛ manya adom wɔ mo anim a, monkɔyi Faro asotiri sɛ, m'agya maa mekaa no ntam sɛ, hwɛ, miriwu, na ɛda a mabɔ no Kanaan asase so mafa no mu, ɛhɔ na kosie me. Enti afei, ma menkɔsie m'agya, na mensan memmra. Na Faro se, kɔ na kosie w'agya, sɛdeɛ ɔma a wokaa ntam no. Na Yosef kɔɔ sɛ ɔrekosie n'agya. Na Faro nkoa nyinaa, ne fie mpanimfoɔ ne Misraim asase so mpanimfoɔ nyinaa, ne Yosef fiefoɔ nyinaa, ne nuanom, ne n'agya fiefoɔ kaa ne ho kɔe, gye wɔn mma, ne wɔn nnwan, ne wɔn anantwie, na wogyaa wɔn Gosen asase no soɔ. Na nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ne no kɔe, na ɛyɛ dɔm kɛseɛ. Na woduru Atad ayupɔrebea a ɛwɔ Yordan agya no hɔ no, wotwaa kwadwom kɛse a emu yɛ den wɔ hɔ, na ogyam n'agya nanson. Na ɛhɔfoɔ, Kanaanfoɔ no, hunu esu a wosuu no Atad ayupɔrebea hɔ no, wɔkaa sɛ, yei deɛ, Misraimfoɔ ayi a emu yɛ den nie. Enti wɔfrɛ hɔ sɛ Abel Misraim, aseɛ ne Misrifoɔ ayiyɔ. Ɛwɔ Yordan agya no hɔ a,
na ne mma yɛɛ no sɛdeɛ ɔhyɛɛ wɔn no. Na ne mma soaa no kɔɔ Kanaan asase so kosie no wɔ Makpela afuo so, ɔbodane a ɛwɔ Mamrɛ ntentenso a Abraham tɔɔ ɛne afuo no wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛɛ asieɛ no mu. Na Yosef siee n'agya wieeɛ no, ɔne ne nuanom ne wɔn a wɔne no kosie n'agya no nyinaa sane baa Misraim. Na Yosef nuanom hunuu sɛ wɔn agya awuo no, wɔkaa sɛ, ebia Yosef bɛtan yɛn, na wɔtua yɛn bɔne a ɛyɛɛ no nyinaa so ka. Na wɔmaa wɔkɔka kyerɛɛ Yosef sɛ, wagya hyɛ yɛn ansa na ɔrewuo sɛ, monka kyerɛ Yosef sɛ, mesrɛ wo, fa wo nuanom amumuyɛ ne wɔn bɔne firi wɔn, ɛfiri sɛ wɔayɛ wo bɔne. Na afei yɛsrɛ wo, fa w'agya Nyankopɔn ko amumuyɛ no firi wɔn. Na wɔkaa saa kyerɛɛ no no, Yosef sui, na ne nuanom so ba betwa hwee n'anim kaa sɛ, hwɛ, yɛyɛ wo nko a. Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ, munnsuro, na migyina Nyankopɔn anan mu anaa. Na mo deɛ modwene me ho bɔne, nanso Onyankopɔn deɛ, na ɔde rebɛyɛ papa, sɛ ɔbɛyɛ deɛ ada adi nnɛ yi, sɛ ɔbɛgye nnipa pii nkwa. Na afei munnsuro, na mɛhyɛ mo ne mo mma. Na ɔkyekyeree wɔn werɛ kaa wɔn akoma too wɔn yam. Na Yosef ne n'agya fiefoɔ tenaa Misraim. Na Yosef dii mfirinhyia 110. Na Yosef nu Efraim mma nana, Manase ba Makir mma nso, wɔwɔ wɔn gu Yosef serɛ so. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, miriwu, na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo ampa, na wabeyi mo afiri asase yi so akɔ asase a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ Abraham ne Isak ne Yakob no so. Na Yosef maa Israel maka ntam na ɔkaa sɛ, ampa ara, Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo, na monsoa me nnompe mfiri ha nkɔ. Na Yosef wui, na wadi mfirinhyia 110, na wɔhyɛ ne mu aduro, na ɔde no too adaka mu wɔ Misraim.